Sɛ ɔfa w'akyi a, eh, anaasɛ eh, ɔfa w'akyi, menka no saa, aha, asɛ ɔno no fa w'akyi akɔtwe mpena ne ade ade, ɛyɛ sɛ wo so so wobɛyɛ the same thing anaa? Aha, ɛsɛ wo so wobɛyɛ the same thing, wo so wobɛyɛ bi anaa? Ɛnɛ ne nkɔmmɔ a ɛda dwa ɛno no, ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛmu ɛhye papapapapa, yɛbɛkyerɛkyerɛ adwen ɛde afa ho sɛ wowɔ hɔ na wo kunu retwe mpena wɔ w'akyi a, ɛyɛ sɛ wo nso so wokɔyɛ the same thing anaa? Ɛyɛ. Ɛhɛn, nti ɛnɛ nkɔmmɔ a ɛda dwa ɛno no. Na ansa na no, ɛnora ɛna ɛbɛbɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ IGP George Akufu Dampare, ɔmampanin ɛnam ne special anaasɛ ne kasamafoɔ Yɛwura Felix Ofosu Kwakye a ɔsan nso yɛ Government Communications de aba abɛto dwa sɛ mekasa yi wayi ɛyɛ COP Christian Teteyewunu a ɔno na ɔyɛ IGP Akufu Dampare ne deputy no ɔmmra mmɛyɛ IGP. Nti seesei a mekasa yi deɛ IGP ɛyɛ Akufu Dampare yɛyi no afiri hɔ a Ɛyɛ Tete Yowunu, COP, ɔno na mprempren yi a mekasa yi deɛ ɔyɛ IGP wɔ Ghana ha, nti deɛ abɛtɔ dwa ɛno no. Um, afei Yɛwura Abrakwa yɛ Foreign Minister, na ɔno nso de aba sɛ 50 Ghanaians a wɔwɔ US, Nyame yɛ adom a mid year, eh, afe yi ara mu eh, wɔn bɛba. Na ne nyinaa ne sɛ eh, Trump Wohu sɛ ɔpampam amanfoɔ na nnipa 50 bi a wɔyɛ Ghanafoɔ a wɔwɔ Amerika aburokyiman mu wɔn anya wɔn final deportation orders nti Nyame yɛ adom a mid year yi ara no ɛsɛ sɛ wɔn bɛduru Ghana. Nti wei ne nsɛm no bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi adidi ho nkɔmmɔ. Mekasa yi deɛ ɛɛ sɛ mobɛkae a ɛɛ yɛwura ɛyɛ Ernest Thompson, ɔno mmerɛ bi a atwa mu na wɔwɔ Senate, na wɔne afoforɔ mmienu bi yɛde charges bobɔbobɔɔ mu. Ɛɛ seesei a mekasa yi, yɛse ɔnkɔ firii asɛm no ɛɛ ne ho asan. Nti Ernest Thompson seesei deɛ a mekasa yi deɛ nsɛm a wɔde bobɔɔ no no ɛfa berɛ a na ɔyɛ adwuma wɔ Senate no, ɔnkɔ a ɔnkɔ ɔnkɔ nti sɛ wayɛ firii koraa nti ɔnkɔ. Afei ɛnora Yɛdii nkɔmmɔ faa Nkoransa North and South, ɛyɛ date a aba sɛ district level election no ɛbɛba so 13th May no, ɛno a yɛbobɔ ho kakra. Anɔpa yi yɛne presiding member de ma Nkoransa South Municipality, Yɛwura Daniel Appiah ɛbɛdi ho nkɔmmɔ na yɛahwɛ. Ɛno a na yɛdidi nkɔmmɔ sɛ Seesei assembly no wɔn reyɛ adwuma a agu anaasɛ wɔn da so yɛ dissolve a na wɔn dissolve wɔn da so yɛ adwuma anaa? Nti ɔno abɛkyerɛ mu san sɛ ɛɛ wokɔ assembly hɔ deɛ a ɛɛ parliament ketewa wɔ Nkoransa ɔno na ɛyɛ speaker hmm nti ɔno abɛtu n'anim tuo letter aba sɛ May 13th ɛsɛ sɛ yɛto aba na yɛyi assembly members nti yɛbɛkɔ na yɛde ho nkɔmmɔ na sɛdeɛ Friday biara yɛyɛ no no nso so no ɛnɛ yɛbɛhwɛ nsu nom. Ha, yɛ nsu nom sɛdeɛ yɛbɛsi a yɛbɛnom nsuo. Nsuo no koraa no, ebi se wo sepo a ɛna ɛyɛ, ebi se nsuo no nwunu no ɛnyɛ, ebi nso so se ɛyɛ. Mmerɛ dodoɔ sɛn na ɛsɛ wonom nsuo? Kyɛ sɛ nsɛm bebree ɛfa nsuo ho. Na yɛn nyinaa nim sɛ nsunom deɛ ɛyɛ life, ɛka yɛabrabɔ ho a, wɔn animdefoɔ koraa de aba abɛto dwa sɛ, sɛ wo kidney no, wo kidney no, kidney a ɛda yɛn yam yi anaasɛ yɛwɔ ɛwɔ yɛn mfe yɛn mfe kidney no, sɛ wonom nsuo bebree a ɛhohoro nneɛma fi bi a ɛwɔ ho biara ɛma kidney no nya ɛte apɔ sɛ mpo sɛ Yareɛ no bi reba wo so, kidney yareɛ no bi reba wo so a, wonom nsuo more no, ɛbɛwɔhye no nyinaa agu. Nti nsu nom deɛ, yɛn nyinaa yɛdi adanseɛ sɛ ɛyɛ wɔ nipa dasani biara abrabɔ mu. Nti yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no nso. Yɛn wura eh, Dɔkta Baa ɛbɛboa yɛn ama yɛdi saa nkɔmmɔ no. Nana, Makye, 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 makye. Yeah, nua. Wo yɛ. Nyame adom. Ɛnɛ yɛ Friday. Sure, sure, sure. Abɔfoɔ. Bɔdamni. Abɔfoɔ bɔdamni. Ɔse Ntaa nsi. Ntaa nsi. Sɛ Yawada bɛkɔ abɔfoɔ dwam, wobɛkyinkyini mu ara srɛsrɛ sika, na da no wobɛnya sika no ama no abu so ama wanya bi de atɔ fan milk. Ɛntaa nsi. Okay. Right. Yeah. Ɛnɛ yɛ Friday. Friday so so ɛyɛ ntufo. Ɛyɛ nɔkorɛ. Na biribiara so tumi si Yeah. Fridays. Nti no ɛnɛ nkɔmmɔ wɔ hɔ na asɛm no a ɛda dwa no ɛmu ɔhye Yeah. sɛ ɔbaa wo kunu afi w'akyi a ɛɛ wo so wobɛfa n'akyi bi ateka. Ɛyɛ bɛdɔm sukɔ. Ɛyɛ asɛm bi a Asɛm no ano ɔhye o. Asɛm no ano ɔhye. Na ɛyɛ adeɛ so ɛkɔ so. Enti ɛwɔ sɛ yɛdi nkɔmmɔ ɛma yɛhunu baabi a yɛbɛsi saa asɛm no ne poma. Enti no, it is good sɛ woapagya ɛde aba. Na yɛbɛkyerɛ adwen ɛwɔ mu ama biribiara ayɛ kamakama. Okay, um, ma yɛnhwɛ wei quickly. COP Tete Yewunu, Christian Tete Yewunu. Ɛnɛ yi deɛ ɔno na aba abɛyɛ IGP. Na kyerɛ sɛ eh, President Mahama asake George Akufu Dampare a nnɛ yi a mekasa yi, yɛwura COP Tete Yewonu ɛna ɛyɛ IGP. Na Nyame yɛ adom a, ɛyɛ ɔkyena obesuae na wahyɛ n'adwuma ase. Ɛɛ, adwuma, meda ase. Ma menkyerɛ atiefoɔ nso. Ɛnyɛ nwanwa pii, ɛfiri sɛ wei, ebi asi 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 a, abere biara a aban bɛsesa no, yɛdane, yɛsesa security chiefs no, mpanimfoɔ a ɛda security ahodoɔ ano, eh, police, CDS nom ne eh, wɔn a ɛkeka ho, prisons nom, security heads no nyinaa no, aban sesa a, yɛsesa wɔnom. Na ɛyɛ adeɛ bi a ɛwɔ sɛ nka yɛtwa so na yɛma system no ara ne ɛyi IGPs ɛne nea ɛkekakeka ho. Sesi a yɛrekasa yi, saa asɛm no ɛyɛ Imanifoɔ de kɔɔ Supreme Court. Supreme Court nya mmuaeɛ. Yɛretwɛn sɛ bi ɛfiri nnɛ rekɔ yi ɛna Supreme Court foɔ bɛbua. Enti nnora koraa no, Owura Kofi Bentil ɛna afei Owura Kwasi Anin, eh, security expert a ɔwɔ Kofi Annan International Peacekeeping Center hɔnom. Wɔn san de post bi baa abɔnten a na wɔka sɛ nka ɛbɛyɛ yie a Ɔmampanin Mahama ɔntwɛn na nka yɛntie deɛ Supreme Court no bɛka ansa. Wɔn asɛm a wɔde akɔ Supreme Court nyinaa ne sɛ wɔbisa Supreme Court sɛ aban biara ba a, prosi panin a ɛwɔ hɔ, fire service panin a ɛwɔ hɔ, ɛɛ sogya panin a ɛwɔ hɔ, aban biara ba a na yɛasesa wɔn no, mmara ma ho kwan. Wɔn adwene mu no, wɔn susu ye sɛ yɛfa obi sɛ prosi panin a, ka ɔnyɛ n'adwuma nkɔ retirement. Yɛfa obi sɛ prosi panin a, nka yɛbɛyi no adi a, gye sɛ ebia wayɛ adeɛ a ɛne n'adwuma ho mmara bɔ abira. Sɛ ɛnyɛ saa deɛ a, according to Owura Kofi Bentil nom ne afoforɔ a ɛka ho no, ɛyɛ nea anka ebia ɛnsɛ sɛ wɔn yɛyi wɔn adi anaasɛ yɛpam wɔn. Nanso saa na yɛayɔ ɛfiri Ɔmampanin Rawlings akyi. Ɔmampanin Rawlings na ɛbɛhyɛɛ Fourth Republic no ase. Ɔno firi hɔ a Ɔmampanin Kufuor baeɛ, ɔbɛsesaa wɔnom. Ɛɛ ɔno n'akyi, Owura Atta Mills bɛsesaa wɔn. Ɔno n'akyi, ɛɛ Owura Atta Mills ne Owura Mahama. Owura Mahama no ɛɛ ɛdeɛ no akyi, Owura Akufo Addo baeɛ bɛsesaa wɔn. Enti ɛno deɛ akɔyɛ adeɛ bi te sɛ convention, adeɛ bi a yɛayɛ ama no aka hɔ ɛna yɛretoa so. Enti kɔpem sɛ ebia asɛm no a wɔde akɔ Supreme Court no ɛbɛyɛ adwuma no, ɛneɛ hɛ, Yohonu, Nyame anyɛ n'adom na 2028 NDC ansan antena akonnwa so bio a, ɔbɛkɔ fie te sɛ deɛ Dampare kɔ fie yi ara. Sɛ mpo NDC wene akonnwa no mpo a, ɛyɛ likely sɛ NDC manpanin foforɔ na ɔbɛba no, ɔno nso de ne deɛ bɛba. Nti ayi no asɛm no nea ɛwɔ mu no no. Nti nɔkorɛ paa ne sɛ. Ka me me deɛ me nyaeɛ a ka me ne Imani foɔ no yɛ adwene sɛ yɛfa obi IGP a yɛma no nyɛ n'adwuma nkosi awieɛ. But nɔkorɛ nso ne sɛ IGP foɔ no hwan na ɛfa wɔn mo? Ɛyɛ president no ɛna appointe IGP. Nti sɛ president na appointe IGP deɛ a the appointing authority no obetumi asan adisappointe wo. Obetumi ahae wo na wasan ayi wo adi afa yaw. Wahu nea mekyerɛ no? Nti yɛpɛ sɛ yɛ solve problem wei a, ɛnyɛ court no a yɛrekɔ no nko ara. Ɛwɔ sɛ yɛ take advantage of the constitutional review a ɛrekɔ soɔ no na yɛde hyɛ mmara no mu sɛ ɛnsɛ sɛ president na ɔ appointe IGP. Yɛma no nyɛ on merit. Yɛka sɛ on merit a, yɛma obi ndi prosi constable afei na ofi school aba. Onni prosi saa na ɔba corporal na ɔba sergeant na ɔba wɔn ranks no koraa mennim mu na ɔbɛba ara bɛduru time sɛ ne mmɔdemmɔ wɔ adwuma no mu ɛbɛma no atumi adi ɛyɛ IGP. Na ɛno nso koraa duru hɔ a yɛnkyerɛ kwan a it should be adeɛ bi a wɔn ɛsɛ sɛ wɔn apply because Ghana ha wokɔ polisi adwuma mu a wɔn a wɔn aduru IGP die no bebree COP foɔ no. COP foɔ no bebree wɔn nyinaa tumi di IGP no ma no yɛ yie enti sɛ wonya aban bi a ɔbɛba anim adom na ɔbɔ wo din a then wo nana waba abɛyɛ IGP. But Nana yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha. Ɛberɛ a eh, President Akufo Addo bɔɔ eh, Dampare din no, nsɛm bebree kɔɔ so. Sure. Nti ɛma that time no mekɔhwɛ adeɛ bi na wɔn se wɔyɛ aide to Professor Mills. 1997 to 2001 berɛ a Kufuor ɛbɛba no, na Dampare wɔyɛ aide to Atta Mills. Nti na amanfoɔ se ah, ayi President Akufo Addo Dampare yɛ NDC ni. Nti amanfoɔ kan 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 na eh, wantie sɛ ɔde pɛpɛpɛyɔ de yɛ adwuma. Fine. Eh, ɔkɔbɔɔ yɛba abɛto aba no mu hɔ no last year ɛna Sure. ɔbɔɔ Tete Yohunu din sɛ ɔkɔyɛ. Aye. Ɛno koraa amanfoɔ ka nsɛm bebree sɛ Aye. yɛni deputy IGP biara wɔ Aye. Ghana ha. Aye. Ɛno nso so wɔn sɛ ae, wɔn wabɔ ne din sɛ ɔba bɛwia aba mu, ɔba bɛhu ɛɛ polisifoɔ anaa security no bɛsisi Ghanafoɔ ma wɔn nkɔ nkɔtɔ aba, ɛba saa ɛbɛ favour NPP. Seesei President Mahama appointe Yohunu. Yohunu sɛ ɔmmra mmɛyɛ IGP. Na me me problem paa ne sɛ ɛdeɛn na ɛkɔ so ɛwɔ hɔ? Asare yi ɛyi papa yi a na ɔyɛ COP a ɔsɛe Aane, kaa bi, aane, wɔn asɛm kɔɔ aane. ɛyi Sure. Atakyea committee. A ɔkɔ gyinaa MP wɔ Ɔboase side Ɔboase hɔ hɔ baabi a a ɔlusu primaries na akonnwa yi. ɔlusu yɛ. Mm. Ɔno na maa yɛhunu sɛ sɛ IGP die no politics wɔ mu. Oh yes, adwuma from the from the word go politics wɔ mu. Once a constitution no aka sɛ ɛsɛ sɛ president na appointe IGP IGP no, no. ɛhɔ ara na politics no hyɛ aseɛ wura mu. Ɛhɔ nom ara. Nti polisifoɔ no wɔ ɛyɛ hɔ no office hɔ no, wɔn nim wɔn ho, wɔn a wɔyɛ ND, NPP foɔ, wɔn nim wɔn a wɔyɛ NDC foɔ, wɔn nim. Especially ɛsoro hɔ. Ɛsoro hɔ, wɔn nim. DCOP foɔ no Aane, ɛne COP foɔ aane. no. Yɛwɔ secret anaasɛ yɛwɔ nhyiamu bi a wɔn bɛtumi ayɛ a wo koraa no wote nkyen a wonhunu. At the party level na meka o, wɔn bɛtumi ayɛ meeting bi sɛ o, yɛ koraa party no yɛn nkorɔfoɔ ni. Wate aseɛ? Nti sɛ appointment biara ba a, Mon consider yɛn nkorɔfoɔ. Party party foɔ no nim. Wɔn nim sɛ weinom yɛ yɛn nkorɔfoɔ. Wokɔ security no head no mu a, weinom yɛ yɛn nkorɔfoɔ. Just like woba media no mu a, parties no nim sɛ oh media station wei deɛ yɛyɛ dea. Media station wei deɛ wɔn nyɛ yɛ dea. Nti no yɛn yɛyɛ yɛ program koraa yɛnfrɛ wɔn. Because NPP te akonnwa so no, na ɛɛden sɛ wɔyɛ program a wɔbɛfrɛ Wozo TV. Ɛnnɛ NDC so aba akonnwa so yi, ɛyɛ den sɛ ɔ NDC aban no koraa ɛyɛ program a wɔbɛfrɛ Wontumi TV. Sɛ woahunu example, practical example na mede ama no. Nti saa na ɛteɛ. Nti wɔn ninim wɔn ho sɛ. Nti sɛ constitution no ansesa deɛ a. Gye sɛ constitution no sesa, nyɛ saa deɛ a President Mahama ayɛ yi, ɔnto mmara biara. Ɔnto mmara biara. Nana, but ɔhu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ soso a yɛhwɛ no hwɛ haa saa na ɛyɛ saa o because nukure ni nukure ni nukure ni dampale deɛ hmm. ɔbɛbɛyɛ polisi panin ana hmm. ɔbɛyɛ IGP deɛ hmm. yɛho nneɛma bebree. Ayene. Sɛ ɛno nti na ama ɛɛ ɛna wahu Ghana so yɛ problem baako nie. Wo ne obiara yɛ adeɛ a ɔsɛ na kɔ court. Court no so yɛ nkɔ ne kwa. Court no kɔ a wotua sika. Nti sɛ wo bɔtɔm nyɛ duru a wontumi nsɔre nkɔ Supreme Court ɛwɔ nneɛma bi sei ho. Ti woannya nnipa binom a wɔn bɛtumi akɔ. Ɛno nti na Imani nom sɛ sɛ wɔn akɔ court wɔ saa asɛm no ho sɛ ɛnyɛ dampare ntia. But ɔmo pɛ sɛ yɛhunu yɛnim sɛ, sɛ yɛfa obi IGP a, yɛma no kwan na ɔnyɛ n'adwuma nkosi awieɛ. Ɛno no, ɛmfa ho ne aban a ɔbɛba, because prosi, wɔn som aban, yɛnsom party. Nti yɛfa obi te sɛ Owura Yohunu a yɛrefa no nnɛ yi, sɛ Owura John Mahama firi hɔ a, ɛwɔ sɛ ɔkɔ so yɛ adwuma firi sɛ ɔresom man, ɛnyɛ ɛɛ Owura John Mahama na ɔresom no. Ka no saa ne sɛ, adeɛ bi a yɛyɛ wɔ ɔman mu yɛ politics. Wo ne wo yere koraa ware a politics wɔ mu. Adeɛ a nnipa mmienu bɛ Wo ne wo yere koraa ware a politics wɔ mu. Adeɛ a nnipa mmienu bɛkyerɛ adwene wɔ ho, yɛbɛgye baako bɛyɛ for, baako bɛyɛ against no, ɛyɛ politics. Wahu na mekyerɛ wo no. Nti yɛ biribiara a yɛyɛ wɔ yɛ yɛasetena mu, politics wɔ mu. Na ɛduru baabi a partisan politics no ɛna ɛnyɛ. Partisan politics ne sɛ me deɛ meyɛ NDC ni, papa o, bɔne o, adeɛ no yɛ tuntum, NDC foɔ sɛ yɛ fufuo, meyɛ NDC ni nti no menim pefee sɛ adeɛ no yɛ fufuo anaa ade no yɛ tuntum, nso me party sɛ yɛnka sɛ ɛyɛ fufuo nti no me mɛka sɛ ɛyɛ fufuo, ɛno na woyɛ partisan. Meyɛ NPP ni, adeɛ no yɛ kɔkɔɔ, nso no yɛnkɔka sɛ ɛyɛ fitaa. Menim pefee sɛ adeɛ no yɛ kɔkɔɔ, nanso me party se yɛnka no sɛ ɛyɛ fitaa nti no, mɛkɔ akɔka no fitaa. Woyɛ saa a, woyɛ partisan. Enti difference a ɛwɔ ha no no, but nɔkorɛ mu ampa ara ne sɛ, Yɛwura Dampare, obiara, Ghanani bi a ɔbɛka nɔkorɛ nim sɛ papa no, sɛdeɛ ɛsɛ sɛ IGP biara yɛ n'adwuma, ɛno ara na ɔyɛ no. At a point in time, ɔyɛ nneɛma bi a na ɛtia aban no a na ɔte akonnwa so, NPP. At a point in time, ɔyɛ nneɛma bi a na ɛtia eh, opposition a nnɛ wɔyɛ aban no. So it tells you sɛ ɔyɛ n'adwuma yie. NDC foɔ akriticize no, yɛabɔ n'akyi bebree. NPP foɔ abɔ n'akyi bebree. Ɛduru Ɛwɔ berɛ bi koraa no, na party foɔ NPP, na wɔ NPP te akonnwa mu. Aene. Na mpanimfoɔ no bi, oh, kane Japan kan, sɛ yɛnyi no. Aene. Aene. Yɛnyi Dampare ɛwɔ ne nnwuma bi a ɔyɛ no, Ɔyɛ ɔmo ho. susu sɛ ɛtia NPP foɔ. That is it. Hwɛ, adwuma, sɛ woreyɛ adeɛ bi, na sɛ obiara ka kyerɛ wo sɛ mo woayɛ adeɛ, mo woayɛ adeɛ, mo woayɛ adeɛ a, hwɛ yie. Ɛhu kyɛn biribiara. But woreyɛ adwuma anaa woreyɛ adeɛ bi, na nnɛ Te sɛ yɛn a yɛwɔ radio so yi, ɛwɔ hɔ ara na NPP foɔ ɛɛ ɛɛ NPP foɔ te akonnwa soɔ no, NDC foɔ sɛ media foɔ nyinaa yɛ NPP foɔ. MP, ND, MP, NDC aba akonnwa so yi, NPP foɔ so bɛka sɛ media foɔ nyinaa yɛ NDC foɔ. Ɛkyerɛ sɛ yɛyɛ yɛn adwuma yie. Sɛ obiara ka kyerɛ wo sɛ mo wayɛ adeɛ, mo wayɛ adeɛ, mo wayɛ adeɛ, na wanhunu sintɔ anaa wanhunu biribi a ɛ ɔde bɛtenetene wo wɔ deɛ woyɛ no ho a, nipa no ɔmmoa wo. Ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ because Yesu koraa kaa sɛ nipa nyinaa dɔ wo a due. Ɛno yɛ sycophant. Wɔn bɛhoahoa wo, yɛbɛdɛfɛdɛfɛ wo, yɛbɛdɛɛdɛɛ wo na wosɛe. But wo a wotwa sa no deɛ, wonim sɛ w'akyi rekyea. Nea edi w'akyi, nea ogyina nkyɛn no, ɔno na obetumi atenetene wo ama woahu sɛ baabi a merekɔ yi anaa baabi a worekɔ yi, woremane, enti bra kwan mu na yɛ na kɔ w'anim tee. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ worenyini, woretu mpɔn. Enti IGP Dampare, sɛdeɛ NPP foɔ akasa atia noɔ, sɛdeɛ NDC foɔ akasa atia no no, ɛyɛ adansedie a ɛkyerɛ sɛ na ɔreyɛ n'adwuma yie. Ɛno nti na na yɛhunu no saa no. Ɛna wɔn a wɔn ahu ɛno ɛyɛ adeɛ baako no sɛ IGP Dampare baeɛ no, wɔde nsesaeɛ bebree aba polisi adwuma no mu. IGP Dampare baeɛ no, wama animuonyam aba polisi adwuma mu. Ɛnwie pɛyɛ deɛ, nanso no, wapagya afiri baabi ɛna ɔde aba abɛduru baabi. Sesei, yɛnnim koraa no, wama. Ɛyɛ wabue GH Police TV. Nkyerɛkyerɛ a wɔyɛ wɔ hɔ no, ordinary, sɛ saa TV no nnim a, ebia anka saa nkyerɛkyerɛ ne saa nimdeɛ no nyinaa, ɛwɔ apolisifoɔ no tim. Adriverfoɔ deɛ ɛwɔ mu ne ankorankorɛ deɛ ɛwɔ mu, sɛ wɔredi so na wɔn nso wɔde yɛ adwuma a, wɔn ho bɛhenhan wɔn. Nyɛ ɛne sɛ wɔkɔhyia apolisifoɔ mmienu mmiɛnsa wɔ kaa kwan so a na wɔyiyi sika de ma wɔn no. IGP Dampare ama animuonyam aba polisi adwuma no mu. However, IGP Dampare baeɛ no nso no, ɔyɛɛ nneɛma bebree a anyɛ nnipa bebree dɛ. Te sɛ yɛn a yɛwɔ media mu sei, ɔyɛɛ nneɛma bi a anyɛ yɛ dɛ. Ɔbaeɛ, adeɛ baako a ɔyɛeɛ a anyɛ media no dɛ ne sɛ, ɔbɛsii access to information ano. Asɛm ba na wofrɛ polisini a, ɔse gye sɛ wofrɛ soro hɔ. Gye sɛ wofrɛ aka na asɛm asi Nkwansa Dasagwa. Na mekɔfrɛ polisini a ɔno ebi kora bono kora onim ha. Ɔbɛyɛ dɛn abɛka asɛm asi Dasagwa wɔ berɛ a Nkwansa polisifoɔ wɔ hɔ a wɔn no bɛtumi aka saa asɛm no akyerɛ mu ahunu nea ɛwɔ hɔ no. Gye sɛ afei na ɛbɛyɛ dɛn wɔn no bɛfrɛ Nkwansa polisifoɔ sɛ Nkwansafoɔ deɛ na asi Dasagwa. Na Dasagwa ɛɛ Nkwansafo aka akyerɛ wɔn sɛ adeɛ wei ne wei ne wei na asi ansa na ɔno obi a ɔno te Accra no waba abɛka akyerɛ yɛ sɛ wokɔ Nkwansa kuro bi a yɛfrɛ hɔ Dasagwa a asɛm sei ne sei na asi hɔ. Saa adeɛ no a Yɛwura Dampare de baeɛ no in my view na ɛnyɛ ade papa. Ɛmma access to information ɛn ɛnflow. Wiase so a yɛte, hwɛ Adeɛ a ɛma abrabɔ kɔ so yɛ access to information. Ɛtɔ da bi a aban, yɛbɔ aban soboɔ wɔ nneɛma bebree mu, ɛna aban ayɛ sei, aban ayɛ sei, aban ayɛ sei, aban ayɛ sei. Ɛnso nɔkorɛ paa a ɛwɔ mu ne sɛ adwuma, sɛ yɛde wo tena ase na yɛkyerɛ wo mu sɛ adeɛ no sei na ɛteɛ, sei na ɛteɛ, sei na ɛteɛ a, wobɛhunu sɛ saa deɛ a wote no abɔntene no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Nti ɛtɔ da bi a Access to information mfasoɔ wɔ so papapapapa. Nti sɛ prosi adwuma panyini wo ba na woka sɛ prosini biara ntumi nkasa gye nipa baako pɛ ɛna ɛbɛkasa Ghana nyinaa a, ɛhɔ deɛ mehu sɛ ɛyɛ ɔno so ne sintɔ. But be as it may no, saa na adeɛ yɛ ɛteɛ. Kɔ nsuo ɛna ɔbɔ ahina Enti, despite sɛ ɔwɔ sintɔ no, wayɛ nneɛma papa nso bebree a ɛwɔ sɛ yɛbɔ n'aba so. So far, IGP a yɛanya wɔn Ghana nyinaa no, ɔnguu ne ho anim ase. Sɛ yɛde ɔno n'adwuma sɛ IGP toto IGP a yɛahunu wɔn atwa mu a, ɔnguu ne ho anim ase. Wayɛ deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ. Ɔbɛyɛ nso, adeɛ baako a asɔfoɔ no de dwaa no ne sɛ na wɔntumi nhyɛ nkɔm. Ɛno nso na ɛyɛ paa. Ba asɔfoɔ no nso no, na ɛmmoa wɔn because na wɔn payo no asi. Because yɛn nkɔmhyɛ no mu na payo no firi ba. Nti wokɔgyina asɔfoɔ no anim a, na wahyɛ nkɔm huhuuhu ɛde ato wo so. Owia na ɔka sɛ bra bɛhunu me. Agye bi so a, ne fans wɔ soro. Ɛyɛ dɛm pa. Ɛna hwɛ, you see, wɔn sɛ sɛ sei, Sɛ wohwɛ GH Police TV a, ɔ polisifoɔ introduce adeɛ bi, catch them young. Wɔn ne wɔn ne sukuufoɔ no interact na wɔn kyerɛkyerɛ polisi adwuma no, na wɔn kyerɛ nkwadaa no sei na ɛwom, sei na ɛteɛ, wei sei na yɛyɛ no, sei na yɛyɛ ne sei, sei na yɛyɛ ne sei. Ɛno no ɛma esuro, esuro. Ehu yɛ a ɛnnɛ ɔpanyin bi wɔ kurom ha, nnɛ ne nnɛ nyinaa wanyin aware awo ne mma awie no, ohunu polisini a osuro. Ohunu polisini a na ne ho woso gidigidigidi. Yeah, m'adamfo ɔbɔfoɔ, ɔse ne nana bi wɔ Seku. Da biara n'asɛm a ɔka, ɔse ɔno deɛ osuro polisi kyɛ. Aane, Osuro polisi kyɛ. because of ɛɛ ɛyɛ menka ne sɛn, ɛyɛ myth anaasɛ sɛn, ɛyɛ asɛm bi a Yɛaka ato wɔn sɛ polisifoɔ wɔn ho hu, polisifoɔ ho hu, polisifoɔ ho nyɛ hu. Wɔn yɛ yɛn nnamfofoɔ, wɔn yɛ yɛn nuanom. Obi yɛ polisi a, ɛte sɛ obi yɛ nurse, ɛte sɛ obi yɛ doctor, ebi sɛ obi, ɛte sɛ obi yɛ sɔfo, ɛte sɛ obi yɛ journalist, ɛte sɛ obi yɛ kuani. Ɛyɛ polisi no yɛ adwuma ɛna ɔreyɛ. IGP baeɛ no, wayi saa hu no afiri hɔ. IGP ɔno atumi nante, ɔkɔ abɔnten, baabi a yɛn nyinaa yɛtɔ aduane no, ɔno atumi kɔtɔ bi. Ɔba fam to that level. Ɛma obia sɛ wowɔ asɛm bi na wopɛ sɛ wokɔ IGP hɔ a, ehu biara nnim. Unlike sɛ kane na wɔde ahwena no nwii hunahuna nnipa. Nana, Nana hwɛ, ayi, ɛɛ, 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 yɛfrɛ no sɛn? Yɛn nua yi a ofiri mu yi, ɛyɛ Abɛdɔnkɔ. Aane, aane. IGP ba kurom ha. Sure. Na Mehu ɔbaeɛ videos no, no. ae, ɔbaeɛ no, na na ɔnante firi police, police station hɔ, Aene. Adwira kwan yi so. Aene. Ɔnante saa kɔ Abɛdɔnkɔ fie hɔ kasa Sure. gyae. Ɛnante saa ma yɛkɔ St. Teresa's na boys bi wɔ hɔ, wɔn apira, ɔkɔhwɛɛ wɔn. Ɔnante saa firi ha kɔ Y Junction, Zongo hɔ. Yɛnam saa, yɛnam saa. Ɔduru station a, na wabɔ cars na ɛba no mu na ɔsɛ gyina, wabisa wɔn, na adwuma te sɛn, nneɛma sɛn na ɛkɔ. Yes. IGP ba, ɔba kurom ha no, ɛma yɛ yi, na dampare, Nti wahu sɛ na tension a ɛwɔ hɔ no, ɔbaeɛ a ɔyɛɛ nea woka yi no, ɛma tension ɛbaa fam. Sometimes Nneɛma no nyɛ huhuhu saa o. Baayɛ a yɛn mpanimfoɔ no sɛdeɛ wɔn yɛ no huhuhu na afei nneɛma agye nsam. Ɛtɔ da bi a yɛbɔ nkurɔfoɔ soboɔ bebree. Ɛna aban ayɛ sei na aban ayɛ sei. Hɛ, yɛde wo tena ase na yɛkyerɛ wo mu a, wobɛhu sɛ saa deɛ a woteeɛ ɛne nea yɛreka no ɛnte saa. Access to information ɛho hia papa. Nti Dampare ɛhɔ deɛ wanyɛ adeɛ nanso no by far wangu ne ho anim ase. Ɔyɛ one of the best IGPs. Ok nti eh, Imani foɔ yɛ adeɛ ɔmo yɛ yi eh, Nana ɛbɛyɛ adwuma anaa yɛmfa nhyɛ constitution Adwuma deɛ ɛbɛyɛ Ɔhu sɛ but te sɛ deɛ na woka yi nka COP foɔ no ɔmo na ɛduru hɔ a ɔmo yɛ tumi yɛ IGP Sure. Ɛno nti ebia yɛnhwɛ wɔn ara sɛ ɔmo koraa no HERS foɔ no nyinaa no koraa sɛ aba koraa na ɔmo bɛto a Adwuma ɔmo wonim nyɛ election. nea ɛteɛ nie sɛ yɛma system no ayɛ n'adwuma a yɛnim sɛ Woba eh, obi a ha na ɛyɛ police headquarters a, yɛwɔ COP foɔ no bebree na ɛwɔ ha. Woyɛ COP, meyɛ COP, Toast yɛ COP. Nanso no, yɛn nyinaa yɛ COP deɛ nso meyɛ COP, bi a meyɛ COP panyini kyene wo. Okay. Bi a wo nso yɛ COP panyini kyɛn Toast. Nti wɔn no nim. Nti sɛ yɛma system no ayɛ adwuma a, akwanya no ba a, Panin wɔ yɛnim sɛ academia afe wei no. anaasɛ ɛyi panin age mu? No, in eh, ne profession no mu panyini. Aha, okay. Mfie dodoɔ a ɔde adi prosi no, Ah, okay. eh, baabi a ɔfiri, eh, ne ne certificate ne nneɛma a apagya no ama no aduru hɔ no. Because sɛ me meyɛ COP nnɛ na woyɛ COP, eh, me meyɛ COP nnɛ na sɛ nnɔ, eh, ɔkyena woba bɛyɛ COP a, Ɛkyerɛ sɛ meyɛ COP panyini sene wo. Wohu sɛ ɛɛ ɛɛ time a ɛɛ ɛɛ issue no kɔɔ court no, mm. na ayi ɛɛ yɛfrɛ ne sɛn asare na COP na ɔkɔ gyina bɛkwae no na ɔka sɛ dampare koraa no nka ɔnya nu nka wɔ aha ɛhɔ na yɛ ana problem no wɔ no nti no ɔmo ma kwan na system no a mproduce IGPs no ɛmfa ma yɛn ɔmo no anim sɛ ah this time Sɛ yɛhia IGP nnɛ, Wei na ɛsɛ sɛ ɔdi. wei na ɛsɛ sɛ ɔdi IGP. They know. Oh, okay. Nti politicians no nyi wɔn nsa mfiri mu na yɛma wɔn kwan mma biribiara nkɔ so. Alright. Alright. Nti ma ma yɛnkɔfa tip of sports no mbra. Yɛba a, eh, pii wɔ hɔ a yɛbɛsan de abrɛ mo. Aha yɛ Sompa 90.7 adeɛ kyea bia so nie. Yɛba sisi a. Completed a 50,000 seater Olympic stadium to boost its international sporting reputation. Ghana cannot afford to lag behind. We must modernize our sports industry, not just for the prestige, but for the economic opportunities that it offers. Sports tourism, broadcasting rights, merchandising, and youth employment. Yes, ɛno ɛne nsɛm a sports minister Honourable Kofi Adams de tu yɛn anim ɛna anɔpa yi. Yɛde ho nsɛm ɛde ma na former finance minister ɛyɛ Honourable Mohammed Amin ɛde tu dwa sɛ n'ano nsɛm a ɛyɛ dɛ sɛ owura a ɛfɛ ne sɛ um, Honourable um, Cassiel Ato Forson de kɔto dwa wɔ parliament a na ɔde reto dwa sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ betting tax no ɛyɛ dɛ sɛ wɔn ɛrebɛyi de afiri no ɔse wɔn nsa mmra biom na wɔn mfa nkyerɛmu mmrɛ Ghanafoɔ. You could interpret it to mean that betting is a subset of lotteries. And that is what the law says. Because the law defines betting from other forms of lottery. The law provides definition for betting and then also lotteries, which encompasses betting, uh, games of chance, lotto, etc., uh, etc. And so if you want to abolish betting tax, you have to be very clear uh, about that because you cannot use betting tax to generalize for tax on the, the other uh, games of chances. So this was my, my confusion uh, as well. Then also, in another vein, you could interpret it to mean that betting is a subset of lotteries. Yes, ɛno ɛne nsɛm a former finance minister Honourable Mohammed Amin de tu yɛn anim ɛna anɔpa yi. Yɛde wo nsɛm ɛde ba ɛwɔ dwumadie so na former Ashanti Regional Circle Chairman ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ yɛ ɔpanin a yɛfrɛ no sɛ Ɔben Sɛkyerɛ ɛna ɔde to dwa sɛ since a yɛade sɛ Ghana Football Association ɛyɛ nhyehyɛɛ ma kyɛ sɛ ɔrekɔhɛ bɔɔl ana ɛwɔ Ghana various center biara no a kyɛ sɛ nhyehyɛɛ wɔn de agu akwan mu no a kyerɛ sɛ ɛboa ma kyerɛ sɛ nnipa a wɔbɛkɔ akɔyɛ bɔɔl stadium no nkwa ne ade nyinaa yɛ assured ɛbɛbɔ ho ban ama kyerɛ sɛ polisifoɔ ne wɔn aka nyinaa de saa nhyɛɛ no gu akwam no nyinaa no wɔgye de paa sɛ since a saa nhyɛɛ no wɔde yɛ adwuma no wobɛpie mu Kumasi Baba Yara Sports Stadium a wɔn de yɛ adwuma yie paa na wɔgye de paa sɛ saa nhyehyɛe no bi tumi kɔɔ so paa ɛwɔ Nsuatre abena Nsuatreman ɛne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛbɔ a anka pole ebia anka yɛnhwere no. So far the protocols ne safety and security measures a wɔde ato hɔ deɛ ɛrepa akɔ so saa a ɛbɛboa because sɛ you could see sɛ police presence ɛwɔ matches no increase instead of the number a wɔde ba no increase. Last match wɔ Kumasi sɛ you could see sɛ stands no mu nyinaa na police no tete hɔ. Da biara meka sɛ Pole wuo yi, sɛ na security no dɔɔso ɛna stands no mu na wɔn wɔ hɔ a, ka wei nyinaa nyɛ dɛ, ka ɛmma. After ne wuo no na mpanyinfoɔ ayeyɛ saa security measures na mɛsrɛ yɛ supporters no sɛ wowura stadium biara mu na deɛ yɛbɛkyerɛ wo sɛ yɛ no, ɛwɔ sɛ wodi so na ɛde asomdwoeɛ bɛba. Oh, mɛka sɛ so far the protocols ne safety and security measures a wɔde ato hɔ deɛ, Ɛno ɛpa ɛne so sɛ. nsɛm a former regional secretary Madema Kumasi Asante Kɔtɔkɔ chairman Obeng Sɛkyerɛ de too anim ɛna anɔpa ɛde ho nsɛm ɛba. Ɛno akyi na ɔde too anim sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ boboko no meyɛ nnyae mma otumfoɔ nko ara na ɔgye tom paa sɛ mmerɛ bi aso sɛ yɛn nyinaa bɛta otumfoɔ akyi ne aboa sɔpɔto no sɛnea ɛbɛyɛ a Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛbɛtumi afiri adom mu akɔ adom mu. Supporters na team no bɛkɔ n'anim. Ma yɛnyɛ yɛn adwene sɛ yɛregyae ama nipa baako. Ɔhene nko ara yɛ a ɔbɛbrɛ. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛ support na yɛ push na ɛma ɔhene nso nya ahoɔden no a ɔde bɛ sponsor team no. Nti so yɛ the supporters na team no bɛkɔ n'anim. Ma yɛnyɛ yɛn adwene sɛ yɛregyae ama nipa baako. Ɔhene nko ara yɛ a ɔbɛbrɛ. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛ support na yɛ push na ɛma ɔhene nso nya ahoɔden no a ɔde bɛ sponsor team no. Nti so yɛ the supporters na team no bɛkɔ n'anim. Ma yɛnyɛ. Wei ne nsɛm a former regional secretary Madema Kumasi Asante Kɔtɔkɔ chairman Obeng Sɛkyerɛde tu anim ɛna anɔpɛ ɛde ho nsɛm ɛba na coach Kwaku Danso yɛ coach ɛde ma Bɛkyɛ United na ɔde to dwa sɛ Nyame anukura ni happy hour na Ghana Football Association de aba na ɛbɛboa paa ama kyɛ sɛ ɛnoɔma atumi akɔ na wei kura deɛ Ɔse akyɛ koraa anka sɛ efe no atu ho anamɔn dadadadada. Ɛyɛ long overdue because supporters no gyae sɛ ɔmo ba stadium no abɛhwɛ bɔɔl no akyɛ all because of ɛyɛ foreign league a ɔmo bɔ no and this kind of sɛ betting no ne ade no san beba bebaeɛ no wohu sɛ concentration no nyinaa kɔ foreign soccer no so I was expecting sɛ GFA no would have been innovative long ago sɛ ɛbɛyɛ a yɛn league no nso bɛtumi afa ne ntoma pa afira and ɛnyɛ wei nko a wɔde aba no, wohwɛ sponsorship ne ade no nyinaa no a, saa nneɛma no nyinaa ba mu a, ɛtumi ma league no amanfoɔ nya interest wɔ mu. So it's a, it's a step in the right direction na mɛtumi aka sɛ ɛbɛboa ama binom nso anya anigyeɛ de apɛ sɛ yɛ match no but they shouldn't it shouldn't be this alone, they should look at other ayi a ɛbɛtumi ama supporters no aba abɛhwɛ ball so it's in the right direction sɛ ɔmo. Bechem United coach Kwaku Danso de tu anim ɛna anɔpɛ ɛde ho nsɛm de bɛno akyi no ɛne ɛsɛ ɛba na national team call up a Nyame anukure ni a ɔtete nkwadaa paa a kyerɛ sɛ nkwadaa no nso wɔn de bɔ no Ɛyɛ dɛ sɛ kɔ nkan paa na wohwɛ anim sɛ um, nkɔdaa a wotete wɔn yi national team call up be it um, Black Stars anaasɛ bi a Black Salaries bi no um, wɔn bɛtumi anya call up anaa? Yeah, ɛyɛ ɛyɛ coach biara expectation sɛ ɔbɛ train boys na at the end of the day no de benya call up ɛwɔ national teams no. Ɛba saa a ɛɛ it motivates you a lot sɛ adwuma no a woyɛ no woyɛ adwuma pa. Nti Bechem United yɛbɔ mpaeɛ and ɛnyɛ Black Stars nko ara na yɛpɛ call up because wohwɛ a Bechem United yɛ team no a yɛwɔ sisi no ɛyɛ youthful side a nkwadaa no dɔɔso nti our wish ne Yes, ɛno ne nsɛm a Bechem United coach ɛfɛn sɛ Kwaku Danso de tu anim ɛna anɔpa yi. Yɛde ho nsɛm ɛma mo wɔ dwumadie nso na ma memfa nto dwa sɛ nnɛ ɛnyɛ asɛm kotoa koraa yɛtete nam sɛ ɛte sɛ likely sɛ the Black of Ghana squad no Ɛbɛtumi abɛtɔ dwa nnɛ, ɛno yɛ latest ɛtɔ dwa sɛsi anam sɛ um, producers no aso da fam akyɛ sɛ deɛ ɛgada no sɛ sɛ biribi asesa the Blessers of Ghana yɛ squad a ɛde bɔ Chad ana afei Madagascar ɛwɔ World Cup qualifiers no ɛbɛtumi atɔ dwa na ɛna anɔpa yi yɛde ho nsɛm ɛma mo wɔ dwumadi no so na ma memfa nto dwa sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɔho sɛ ɔkyena ɛnyɛ fɛdi agorɔ koraa Accra Sofo kɔ mu gyina kono a kyerɛ sɛ wɔn ne team a yɛfrɛ no sɛ Dreams FC ɛna ɛde bɔ ani wɔ University of Ghana Stadium agopɛ hɔ a kyerɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ koraa na saa match no anwummerɛ nonsia na ɛtɔ dwa. Hearts of Oak coach a yɛfrɛ no sɛ Abubakar Ouattara ɛde ato dwa sɛ wɔn ayɛ ready for Dreams FC Nyankopɔn yɛ adom ɔkyena. Achieve something. Every match have its reality. The boys are determined to play well, to do well, to trying to get the chances and all this. We respect them. It's the one of the strong team in this league. The, the serious uh, this team have. Um, for that, we take them seriously. We prepare well to come and face them, uh, to get the better results uh, for my team, achieve something. Every match have its reality. Mm, the boys are determined to play well, to do well, to trying to get the chances and all this. We respect them. It's the one of the strong team in this league. The, the serious uh, this team have. Um, for that, we take them seriously. We prepare well to come and face them, uh, to get the better results. no ne nsɛm a asofo coach ɛfɛn sɛ Abubakar Watara de tu anim a ɛna nɔpɛ ɛde ho nsɛm ɛde mam na yɛka yɛka no saa match no ɔho sɛ happy hour no ɛbɛtɔ dwa hɔ kyena akyɛ sɛ nya agorɔ kɔ yɛte sɛ free entry no ɛbɛhyɛ ahyɛ 3pm to 4pm ɛnti wopɛ sɛ owura mu for free a anaa wobɛtumi enjoy entertainment ɛbɛtɔ dwa 3 to 4pm ana ɛbɛtumi awura mu na ansa na game no bɛkɔ so deɛ ɛte ne sɛ yɛmfa nto dwa sɛ wode w'ani kyerɛ mu a Ga East District Football Association under 17 zone 1 ɛdɛ sɛ game baako bɛkɔ so ɛno ɛno na ɛbɛyɛ curtain raiser for the big game a House of Folk ne Dreams FC bɛtumi de abɔ ɛno ɛno ɛyɛ Madina Manchester United wɔn ɛne um, Clan uh, Matulis uh, Club ɛna ɛbɛtumi de abɔ ɛne ɛno ɛyɛ awia no mmiɛnsa na saa game no bɛtɔ dwa wɔn wie a na afei House of Folk ne Dreams FC ɛde ɛbɔ ɛne anwummerɛ no nsi ɛde wɔn nsɛm ɛma mo ɛwɔ dwumadie so na ɛmfa nto dwa sɛ the Blancers of Ghana wɔn sɛ um, yɛgyina ko no yɛne Chad ɛna ɛbɔ no ɛna Leicester City player Abdul Fattah Ishaku de ato dwa sɛ Ghanafoɔ nyinaa Nyankopɔn yɛ adom na sɛ mberɛ no duru a mommɛtaa wɔn akyi na momfa mo support ma wɔn sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi adi nkonim over Chad. Hi, this is Isaac of the Fatal from the Blackstars team. I just want to say we have um, World Cup qualifiers coming, and I just want to say we still need your support, and we are ready to fight for the nation as always, and we still need your support to get the victory, and we hope to see you all in the stadium. Thank you. Yes, ɛno ɛne nsɛm a Leicester City player Abdul Fattah Ishaku de tu anim ananɔpɛ ɛde ho nsɛm ɛde ma mo ne yɛgyina so Na afisɛm a ɛboaboa ano nyinaa, ɛde asi ano ama kwan ama latest intelligence aba na ama no ne nsɛm a aboa no nyinaa no ɔde ato yɛn anim live on Sompa TV, live on Sompa 93.1 FM on your radio, live on Sompa 93.1 FM on Facebook. Yes. Oh, ɔn sɛ ɔn sɛ squad no squad no ma ɔn sɛ nansɛ. Adɛn nti adɛn nti na ayi GFA yi ɔmo yɛ ɔmo biribiara as a controversy sɛ ɔmo bia ɔmo ɔmo generate player ɔmo bi. O sɛ ɔbɛbɔ bi ɔmo bi. Wɔnya ACL ɔmo bi. Ɔbɛbɔ bi ɔmo bi so ɛka na. Eti wɔ campaign sɛ yɛ mra no yɛ ba ɔɔ. So ɔbɛ support yɛ bɛ support dɛ ne ne colleagues no. Masa. Ɔn sɛ ɔno nya available but he's still part of the team. Ɔn de teɛ nti ɛno de latest sɛ ɔyɛ available deɛ. Aha, so ɔyɛ available anaasɛ ɔnyɛ available no, ɔyɛ part of the team. Ɔyɛ part of the team. Yeah. Bɔɔl yɛ bɔɔl bɔ bi. Ɔmmɔ bi deɛ, but ɔsila no, he is part of the team a ɔno nso bɛ support Ghana wherever he is. Yate. Nti latest wobɛsom na watoa so. Meda ase. Yɛ Cinco de Mario, ɔman no nyinaa Cinco na wɔte ase ɔde afisɛm no ɛde abɛn no nɔpɛ yi. Yɛyɛ adwuma no nso ntɛmɔ live for Sompa 93.1 FM. Wokɔ Facebook no so a na wo follow na wo share na woto message ne ba no nɔpɛ yi, yɛbɛkenkan nso ntɛm a woyɛ adwuma gyene so. Sompa 93.1 FM on the Facebook na wo follow na wo share na woto message ne ba. Oreska ne wo decoder no a, wobɛnya Sompa TV ɛwɔ wo decoder no so na afei woatumi enjoy. Na afei mepatwo kɔ YouTube no so a, Sompa TV no, wasubscribe na woto message na ba no nɔpɛ yi, yɛbɛkenkan. Biribia so bɛtumi akɔ yɛnyɛ asɛm ketewa kora. Nɔpɛ yi yɛde nsɛm ahodoɔ bebree ba. Ɛna Europa League no, the round of 16 return encounter matches ahodoɔ a ɛno nso atumi tɔ twa. Wɔdɔrɔma mpatwo deɛ kyerɛ sɛ Bilbao bɔbɔ kone kyɛ fie, wɔbɔ kye Roma bɔbɔ kone twɛ mo ka 3, wɔbɔ to mu baako. Mark Julia Hummels ekonya red card ɛwɔ yɛn game no mu. Aberanteɛ fɛ Nico Williams ɛbɔ two goals, Yuri Bachete ɛde baako pie so de ma Bilbao bɔbɔ ko no. Eti on aggregate no, mpatwo, Bilbao bɔbɔ ko no wɔbɔ ɛtuma sɛ 4, Roma bɔbɔ ko no atekere 3. Eti Bilbao bɔbɔ ko no qualify to the next stage of the competition. Mepatɔ Eintracht Frankfurt bɔbɔ ko no, wɔn nso mpɔmɔden ɛtuma qualify. Wɔn te Ajax Amsterdam bɔbɔ ko no etwa mu kanan, wɔn tumi baako. Bibia so tuma kɔ yi jama Eintracht Frankfurt. Mepatɔ 6-2 on aggregate no. Mepatɔ Eintracht Frankfurt bɔbɔ ko no, wɔn mpɔmɔden qualify, wɔn kɔ wɔn anim. Bibia so tuma kɔ. Mepatɔ Lazio bɔbɔ ko no, wɔn ne Victoria Pilsen ɛso de bɔnni game ne kɔ ne wiyɛ, ɛkɔ yɛ 1-1. Lazio bɔbɔ ko no, mpɔmɔden so tuma qualify, ɛma Victoria Pilsen so tuma firi mu. Afɔ Olympiacos Piraeus bɔbɔ ko no, wɔn hyɛ 2, ɛma Bodo Glimt ɛte kere baako. Na mmom Bodo Glimt qualify to the next stage of the competition. Mepatɔ deɛ tene sɛ Olympic Lyon bɔbɔ ko no, wɔn te Steaua Bucharest twɛ mu kanan, wɔn so mpɔmɔden tuma qualify. Steaua Bucharest afiri mu. Manchester United bɔbɔ ko no, ɛna ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛwɔ Old Trafford no. Ɛyɛ aberanteɛ firi Bruno Miguel Borges Fernandes El Magnifico, ɛyɛ ne show. Mepatɔ mpɔmɔden tumi bɔ hat-trick, ɔbɔ three goals ɛne ma Manchester United bɔbɔ ko no. Ɛma aberanteɛ firi Diogo Teixeira dos Santos Dalot, Toro no firi Diogo Dalot ɛne baako pii so ɛne ma Manchester United bɔbɔ ko no. Eti Manchester United ate Real Sociedad bɔbɔ ko no yoma firim, ɛma Manchester United bɔbɔ ko no qualify to the next stage of the competition. Mepatɔ Rangers bɔbɔ ko no, wɔdɔrɔ ma tɛtɛrɛ sɛ wɔn so tumi kyɛ fɛ Fenerbahce ɛkɔkye ne twɛ ne ka 2. Ɛma mepatɔ Rangers bɔbɔ ko no so atuma na ɔhwɛ nanso Fenerbahce bɔbɔ ko no, first leg ɛno tumi kɔ so ɔsɛ Rangers ɛte Fenerbahce twɛ ka 3. Eti mepatɔ deɛ tene sɛ ɛkɔ akɔyɛ 3-2. Ɛma mepatɔ bibia so yɛtumi kɔyie ɛkyɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa kura ne mmom maame fa to ne sɛ game no ɛkɔyɛ 3-3 ɛtɔ sɛ Fenerbahce bɔbɔ ko no mpɔmɔden na afɔ mu tumi hyɛ to. First leg no ɛkɔyɛ 3-1 against Fenerbahce bɔbɔ ko no. Yɛde penalties ɛhyehyɛ so, Fenerbahce bɔbɔ ko no firim. Rangers bɔbɔ ko no hyɛ 3, ɛma Fenerbahce fɔ wɔbɔ tekere 2. Tumi patro adaroma Alexander Djiku ɛtumi hyɛ ne penalty no, nanso ne bɛtuma kɔ yie afei ma Fenerbahce bɔbɔ ko no. Ɛma Rangers bɔbɔ ko no mpɔmɔden yi wɔn afiri mu ntɛne kakra. Ɛne no pɛ ne so ba Tottenham Hotspur bɔbɔ ko no, bɔ hyɛ 3, ɛhyɛ 2, ɛma Borac Banja Luka ɛtekere baako te Rapid Vienna mpɔmɔden tuma qualify. Chelsea bɔbɔ ko no hyɛ baako, aberanteɛ firi Kiernan Dewsbury-Hall ɛna ɛtumi to ɔta no ɛde ma Chelsea bɔbɔ ko no. FC Copenhagen bɔbɔ ko no so ɛtuma na ɔhwɛ Chelsea qualify. Fiorentina bɔbɔ ko no hyɛ 3, Panathinaikos tekere baako, eti Fiorentina bɔbɔ ko qualify. Legia Warsaw ɛso bɔbɔ de tumi hyɛ 2, ɛma Molde ɛso ɛtuma na ɔhwɛ ti Legia fɔ wɔbɛ qualify. Na fɛ Victoria Guimaras ɛtɛ fie Real Betis bɔbɔ ko no bɛti ne twɛ ne kanan, wɔde so ɛtuma na ɔhwɛ aberante ne din ɛne Cedric Bakambu ɛbɔbɔ de tumi bɔ two goals ɛso ɛde ma mepatɔ Real Betis bɔbɔ ko no. Owura ne din Anthony ɛde baako pii so, ɛna fa aberanteɛ firi Isco so de baako pii so, ɛna Anthony hyɛ goal sɛ tumi ma assist. Ɛno yɛ aberanteɛ firi Anthony dos Santos Montes ɔsɛ ɛkɛnɛma Manchester United bɔbɔ ko no, ɔbɔ deal ɛna ɛdɛma Real Betis bɔbɔ ko no. Eti wei ɛyɛ team so wɔbɔ mmɔden so ɛtuma qualify to the next stage of the competition. Tumi nyɛ no yɛ kakra ɛno no pɛfiri matches ahodoɔ a ɛno so tumi to twɛ no mu. Yɛn wɔtuma so ntoma abusuafoɔ na aberanteɛ firi Bruno Miguel Borges Fernandes El Magnifico deɛ ɔno no firi Bruno Fernandes yɛ player ɔsi akan ɛde ma Manchester United mo bɔ no ma me nfa to ne mu sɛ in the history of the UEFA Europa League no wɔba bɛyɛ player with most contributions of ɛyɛ goals in the competitions. Ɛno ɛyɛ aberante ne din ɛso ne Bruno Fernandes. Mepatwa dwuma a ɔno nso atumi ayɛ ɛde ma Manchester United mo bɔ no ɛwɔ Europa League no ma nya asɛm ketewa kura te Bruno ɛno ɔno mepatwa Bruno party ɛso ɛwɔ Old Trafford. Manchester United mpanyinfoɔ ɛne gye ne dɛn ɛyɛ toro taratoro ɛnya asɛm ketewa kura. Mepatwa ma mefa to ne mu sɛ aberante fɛ no ɛyɛ Bruno Fernandes, wopɛ player in the history of the Europa League wɔyɛ involved in ɛyɛ goals contributions for the club a, ɛyɛ aberante fɛ no Bruno Fernandes. Mepatwa deɛ kyɛ ne sɛ wɔahyɛ 24 goals ɛne wɔn provide 17 assists ɛwɔ competition no mu ɛdeɛ bɛ de class a wɔasi akan. Ɛno yɛ aberante firi Bruno Fernandes. Mepatɔ deɛ fi na so yɛ so ne ba na ɛno mepatɔ game ne kɔ na wiyɛ owura ne tiri Bruno Fernandes kasa kakra ɛna ɔsi mfa to obi no so ɔka mu obi ate sɛ mepatɔ wɔhwɛ nansɛn sɛdeɛ amanfoɔ sie nti na tɛm paa ɛwɔ England abɔnten so na wei etutu ne sɛdeɛ basa ntabasa na ani wɔ so pressure wɔ so ntaso wotumi tiri nfa na afei wokyɛ quality sɛ wɔ mu ntam na wɔn ti a ɛyɛ pitch no so no na wɔso wɔtumi yɛ adwuma no ɛso no ma Manchester United mo kuro afei wɔbɛtumi qualify to the next stage of the competition to ɔntɔ the players n'ase ɛwɔ commitment ɔmo so ɔmo so tumi so yɛ ɛwɔ pitch no so. Ɛno yɛ aberante firi Bruno Fernandes deɛ fi na so yɛ so ne ba. Na this season, aberante firi Bruno Fernandes, maame nfa to ne mu sɛ wɔahyɛ 15 goals a make 13 assists ɛna tɛmu Manchester United mo bɔ kuro this season. 15 goals, 13 assists for Manchester United mo bɔ kuro this season. Ɛno ɛyɛ aberante firi Bruno Miguel Borges Fernandes El Magnifico deɛ fi na so yɛ yɛso ne pa no no pɛi Manchester United mo bɔ kuro wɔn mo next game wɔn bɔ ɛwɔ Europa League ne mu, wɔn ɛne Olympic Lyon mo bɔ kuro na owurɔ ne tiri Ruben Filipe Amorim Marques deɛ ɔno afɛ Ruben Amorim yɛ manager ɛde ma Manchester United mo bɔ kuro. Owurɔ ne so de nsɛm bebree ɛso de ato dwa concerning aberante firi Bruno Fernandes ɛna owurɔ ne so fa to bi no so ɔka ma obi ate sɛ aberante firi Bruno Fernandes no gye sɛ ɔmo boa ɛma aberante ne so tumi win titles na fa aberante ne so tumi boa ɛma Manchester United mo bɔ kuro ɛso tumi win titles. Ɛtu aberante firi Bruno Fernandes no ɔno nko a ɔnyɛ enough so obɛtumi lead Manchester United mo bɔ kuro na obɛtumi win trophy gye sɛ supporters ɛne players nyinaa ɛtumi ka bɔ mu afei ɔbɛkɔ kɔ win trophy ɛso ntama Manchester United mo bɔ kuro. Tu ne yɛtie owura ne ti ne Ruben Filipe Amorim Marques, manager ne ma Manchester United mo bɔ kuro. Simpa Sports. Okay, ti wei ɛyɛ me patro Manchester United fɔ wɔn mo nsɛm na etwa nkɔnɔ mi ti ne pa sɛ voice ne video ne yɛ radio a FCA fɔ ɛbɛma yɛn nsa kana fɛ bibia so ɛtuma kɔ. Mi patro ma mi fa to ne mu sɛ this season ɛwɔ Europa League ne mu no, Manchester United mo mo kɔ no nyɛ sɛ club bia ɛso ɛtuma sɛ Manchester United mo mo kɔ no ɛso wɔ Europa League ne mu no. Ɛyɛ me patro Manchester United mo mo kɔ no this season nneɛma a wɔn so ɛtuma yɛ a yɛn wɔ tuma so ntoma mo na ɔpɛ ɛma bibia so ɛtuma kɔ. Live on the Nkote Super Mekata 17, live on the Nkote Super Mekata 93.1 FM. Kɔ Facebook ne so a, mepatɔ ɛyɛ Sompa 93.1 FM na wo follow na wo share na wo tɔn message ne mpa no nɔpɛ yɛbɛkenka so ntɛm a woyɛ tɛmɛtɛmɛ so. Owura ne din Lionel Andres Messi Cuccittini Leo El Distinto La Pulga Tomica Tonio Lionel Messi. Lionel Messi yɛ player na ɔsɛ akadema Inter Miami mɔmɔ kɔ no na sɛ aberante no kɔpɛ na ɛso na game a Inter Miami mɔmɔ kɔ no kɔbɔyɛ, owura ne din Lionel Messi ɛtumi hyɛ goal. Ɛtɛno pɔtɛ sɛ Lionel Messi sɛ goals a wɔhyɛ ɛwɔ ne professional career mu ɛyɛ 853 goals. Ɛna mepatɔ owura ne din Lionel Messi ɛso Rene Mario Felix Tonio Feri Jose Mourinho wɔso atwe wɔ wɔn kyɛseɛ yɛn kɛntɛm ɔso tumi qualify to the next stage of the competition a ɛkɔ sɛ yɛ Fenerbahce mɔmɔ kɔ no na mmom ɛnyɛ Rangers mɔmɔ kɔ no. Ɛne yɛ sɛbɛ mepatɔ owura ne din Jose Mourinho, manager ɛnso ntoma Fenerbahce mɔmɔ kɔ no wɔn mɔmɔten no no pɛ so ne bɛto dwa. Mepatɔ mɔmɔ me aberanteɛ firi Bruno Fernandes, mepatɔ hat-trick na ɔbɔɛ no bɔɔl na yɛte maa no no deɛ ne yɛatwerɛ wɔ hɔ. Mene nipa koro a wɔtwerɛ mepatɔ san twɛn wei ɛwɔ aberanteɛ firi Bruno Fernandes ne bɔɔl na yɛte maa no no. Mepatɔ mene nipa koro a wɔtwerɛ na ɛno no mpatɔ inscription a ɛwɔ bɔɔl no no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na ɔpa kyɛ sɛ, "How much did you pay the referee?" Nipa a wɔtwerɛ. Saa nkyerɛwee a eguu bɔɔl no ho no, obisaa aberante fo no Bruno Fernandes sɛ sika sɛn na otua de ma referee no a referee no nso tumi gyee ɛyɛ penalties ahodoɔ de maa Manchester United bɔbɔ kuo no. Ɛma Manchester United bɔbɔ kuo no kyɛɛ Real Sociedad atwa wɔn ɛka nan wɔn to mu baako. Nti wei ɛyɛ inscription on the ball. Mepatwo bɔɔl wei ɛna ɛde ma aberante fo no Bruno Fernandes. Ɔbɔɔ hat-trick ɛwɔ yɛ bɔɔl no mu ɛnso ɛde ma Manchester United bɔbɔ kuo no. Nti ɛne yɛ report ɛne nɔpa yi ɛno nso ba a yɛn wɔ ntoma so ntoma mu yɛn ntoma tene so life asompa 93.1 FM na wo follow na wo share na woto message ne ba no nɔpa yi yɛbɛkenkan so ntɛm a woyɛ ntoma kyerɛ so. Yɛnim sɛ wokɔ Manchester United mɔbɔ kuna so yɛ a owura ne din Ruben Felipe Amorim Marques Todorfer Ruben Amorim ɛyɛ manager ɛde ma Manchester United mɔbɔ ku no. Since ɔbɛduru Manchester United no, mepatwɔ player baako a n'ani abere ne ho sɛ kwan bia so ne player no bɛba ɛyɛ aberanteɛ firi Giovanni Quenda. Ɔsi Akadema Sporting CP mu bɔkɔ no, na Manchester United mpanyinfoɔ abɔ mmɔden sɛ kwan biara so wɔde aberanteɛ wei de no bɛba. Sɛ Chelsea mu bɔkɔ no atumi afa akyire ɛne mepatɔ Sporting CP mu bɔkɔ no atumi anegotiate ama aberanteɛ firi Giovanni Quenda. Mepatɔ momfa ne picture no nto TV no so. Na afei yɛntumi nhwɛ aberante a meka ne ho asɛm no. Mepatɔ Chelsea mpanyinfoɔ ne Sporting CP foɔ atumi afa ne agreement ɛma aberante no kɔ yɛ ne medicals nso ntɛm Chelsea bɔbɔ ko no. Na nhyehyɛe ne sɛ Nyame adom a July 2026 ɛna aberante firi Giovanni Quenda Terno ɔsi Academy Sporting CP bɔbɔ ko no akora no ɛbɛtumi ayɛ ready na afei ɔba abɛstarte ne journey with ɛyɛ Chelsea bɔbɔ ko no nti Chelsea foɔ wɔbɔtɔ aberante firi Giovanni Quenda Ɔsɛ kan na ne ba Sporting CP mo bɔ kono no ɛyɛ me patro Chelsea mo bɔ kono monster ma me abrante firi Bruno Fernandes na Bruno Fernandes ma me nfa nto anim sɛ deɛ ɛteɛ nie wada no ma mpatro since ɔmake ne debut ɛde ma Manchester United mo bɔ kono wei ɛyɛ me patro agorɔ a abrante firi Bruno Fernandes so atumi adi ɛde ma Manchester United mo bɔ kono 276 matches ɛna abrante no so abɔ ɛde ma Manchester United mo bɔ kono me patro in terms of goals and assists, ne contribution for Manchester United bɔbɔ kɔ no since a ofiri Sporting CP ɛbɛsi akan na ɔde ba Manchester United bɔbɔ kɔ no, wahyɛ 92 goals, wamake 79 assists, 171 goal contributions for Manchester United bɔbɔ kɔ no since a aberante firi Bruno Miguel Borges Fernandes El Magnifico nso make ne debut. Ɛde ma Manchester United mu bɔkura no ɛyɛ aberante fɛre Bruno Fernandes de fi na so yɛ na so de ba mepatwɔ MCL Chelsea coach already tene Creminoti Enzo Maresca ne voice na yɛ ready a na nka mo de ato TV no so na afei yɛtumi enjoy already tene Enzo Maresca pa kyɛ sɛ a wohwɛ ɛyɛ the last ɛyɛ 4 games a Chelsea mu bɔkura ba Sɛ kan nso dɛm Chelsea bɔbɔ no, Frenkie de Jong so ɔrenew ne contract no amfa ma Barca bɔbɔ no a, Barca fo de aberante no bɛto transfer. Owura ne ti ne Nike Pina, Barca mpanyinfoɔ bɛtɔn no. Na mmom mpakyɛw, aberante fo no Marc-Andre ter Stegen report no nɔpa yi, me nsa nka apa kyerɛ sɛ Nyame adom a in a month time ɔbɛ start train na mmom sɛ ɛkɔba ne sɛ sɛ Barca fo de aberante fo no Marc-Andre ter Stegen ba a, Gye sɛ owura ne din ne Thomas Voges Sessini wɔn nso tumi yi no fi UEFA Champions League squad no mu. Ɛne report no anɔpa yi. Me nsa ka Al Hilal bɔbɔ kuo no, wɔn pa aberanteɛ firi Virgil van Dijk ɛna afei owura a ne din Mohamed Salah wɔn si akan de ma Liverpool bɔbɔ kuo no. Mepatwɔ picture no abɛtɔ twa sɛ Atletico Madrid fo supporter baako ɔkɔte ntasuo de gu owura ne din Thibaut Nicolas Makotoa to no firi Thibaut Courtois so. Ɛno yɛ report no anɔpa yi. Me nsa ka Arsenal bɔbɔ kuo no fa aberanteɛ fɛ Leroy Sane, Bayern Munchen bɔbɔ kuo no nso pa aberanteɛ fɛ Nico Williams, ɔsi aka ne ba Bilbao bɔbɔ kuo no to ne kakra ɛno no pɛ me nsa ka na mmom mpakyɛ mede video wei ɛde retwa toɔ MCR momɔ momɔ mmɔden afei momfa video wei ɛmfa nto TV no so na mepakyɛ wokɔ Gaza ɛyɛ Israel ɛne Gaza mpɔpɛ no so bomb ahodoɔ ntɔkwa ahodoɔ na ɛkɔ so nanso nanoa da hwɛ game no Na nneɛma to bɔbɔ kɔ no qualify no wokɔ Gaza wei ne nneɛma ɛsi yɛ. Yes, enti ntɔkwa ɛkɔ so, yɛma light, eh, light off deɛ, nanso deɛ ɛte ne sɛ mpanyinfoɔ no mpa kyɛ sɛ masa. Wɔn ani abere na wɔrebɔ adwuma a wɔso wɔtumi sɔpɔto nneɛma nto wɔn kunu nti dede. Wɔada no ma yɛde si Ɔmanhene Yaw Adu Boakye up next. Sompa Sompa nie, 93.1. nnwom nie, Sompa nie, kaseɛbɔ nie, Sompa nie, ɔsom papa nie, Sompa nie, radio nie, Yaba oo, yaba. Sompa, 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 sompa. Nhwehwɛmu mapa abɛda adi sɛ, sɛ woyi yadeɛ bi te sɛ diabetes ne mogyaborosoɔ firi hɔ a, saa yareɛ yi a ɛdidi soɔ yi yɛ yareɛ a ɛha Ghanafoɔ adwene pa ara, sisi yadeɛ, ayamtim ɛna kooko. Kooko yɛ yareɛ a sɛ ɛba wo so a, wonni anika ne anigye wɔ abrabɔ mu. Na 3A Koo Capsules no, yɛahɛ da ato yɛn bo ase na yɛayɛ sɛ, sɛ wonom aduro no a, kooko no afifiri wo yam, afifiri wo hene fa. Ɛbɛyi deɛ afiri hɔ. Mennim saa bere baabi a wɔyɛ a wote me nka, ɛna mennim onipa bi a kooko ha no, ɛna mennim baabi a kooko no de wo akɔduru. Anikasɛm wɔ ahintasɛm a saa bere yi a wote me nka yi mede ma wo no sɛ, edin no yɛ 3A Koo Capsules, yɛ a ɛyɛ Kooko Master. Mesrɛ wo tie na hyɛ no nso. Baabiara a wowɔ wɔ Ghana ha sei no, gye yɛn namba yi na frɛ yɛn, 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A Coal Capsules aduro yi yɛ yɛ kooko master yi. Mo a mowɔ Takyiman ne ne mpɔtamu, momfa mo ani nkyerɛ Efa Fɔdwoɔ ɛna afei nso Gordon Amankwaa hɔ. Ebiem nso, Nkoranza ne ne mpɔtamu, Africa Herbal, Evelyn Amekwa Pharmacy yɛ a ɛne Black Man Washing Bay no di nhwɛanimu, Ahofadie Herbal, Amos Efa Chemical ɛna Abibiduro Depot. Kwabi Senior High School mpanin se wofiri nsɔkɔkyim dua twan akyi kɔfa kontonkroma so nkuntumfidie na wode kwaebiretuom ahomakyɛmfoɔ mpo bɔ wo nyansapɔ no a, ɛyi ɛho ne ahan ma ayuo ne atwe yi akyea wɔ kwaeɛ ase. Ɛno nti awofoɔ ne ahwɛfoɔ, sɛ mosiane Kwabi Senior High School ho a, ei, ɛnneɛ na ɛte sɛ deɛ wode kɛntɛn kɔ nsuo na ade sɔneeɛ sesa. Kwabi's Educational Complex yɛ a ɛfiri Crèche, Nursery, KG, Primary ne Junior High School no na seesei deɛ wɔde Senior High School no aka ho no. Ɛɛ ne nyinaa ne sɛ Kwabi's Educational Complex foɔ no yɛ adeɛ, ɛno nti Ghana Education Service ani ku wɔn ho paa na wɔn nhyehyeɛ pa a wɔde abue Senior High School yi, ɛno nti na wɔrehyɛ amansan nyinaa bɔ sɛ wo ba twerɛ wɔ Kwabi Senior High School a, Tertiary, straight! Awofoɔ ne ahwɛfoɔ yi, moabisa na Nyankopɔn adom moanya, ɛno nti ka ho ɛ na admission ɛrekɔ so. Adesuafoɔ ɛfiri SHS 1, 2 ɛne 3, wɔnom courses no yɛ General Arts, General Science, Home Economics ɛne Business. Transfer ɛne obi a watena fie akyɛ nso, wɔgye wɔn. Wɔnom wɔ hostel facility ma wɔn a ɛfiri akyirikyiri ɛne bɛnkyerɛ. Na ɛba no wɔn Senior High School aborosan no deɛ a, hɛhɛ, wo kɔn bɛdɔ adesua kɛkɛ. Kwabi Senior High School akyerɛkyerɛfoɔ no abɛn kita suahunu so wɔ adekyerɛ mu, na wɔnim n'apɔso n'apɔso a wɔbɛkyerɛ wo ama wɔatwa w'ase no simple. Kwabi Senior High School wɔ Nkreza New Magazine, Techiman Road. Wofiri Kwabi's Educational Complex pɛ na wokɔ Kwabi Senior High School anaa frɛ wɔn wɔ 024 887 6028 ɛne 0553 95 9997. Kwabi Senior High School, Center of Knowledge. Ɛsono akura, sono apɔtɔkura, na ɛsono akura kronkron. Herbal centers no dɔɔso, nanso nea wagye abasobɔdeɛ ɛwɔ the whole West Africa sɛ n'aduro ɛtu gonorrhea ase ntɛntɛm paa ɛyɛ Agya Abraham Herbal Center. Yadeɛ bɛn na ɛda wo so? Breast cancer, ulcer, koko, anasɛ diabetes, prostate ho haw bi a wowɔ no, Agya Abraham se bra ne nkyɛn na ɔbɛtu aseɛ ama wo. Afei, w'ani anka wɔ n'anum, mekyerɛ halitosis. Kɔhunu Dɔkta Abraham na w'anum bɛyɛ hwehwehwehwehwehwehwɛ. Dɔkta Abraham, wɔde ne ho kata berebere ma wɔmpɛ nsisie. Wɔsan nsa akokotire a ɔkɔkyere bɛkyere. Ɛmɛ nnubɛna woso yadeɛ to guo. Akɔfa aduro nwasoɔ mmienu abɛdwa so. Wɔsono kuntunu. Ɛno yɛ mmarima aduro. Ɛma mmarima yɛ mmarima. Ɛbɛyi wo sisim. Ɛbɛdi wo akagyinamu mu atumi awurawura corners. Virgin City nso yɛ dɔɔ wɔn aso a wɔde aba abɔnten soɔ. Na mmaa ani nte ho gyae. Sɛ wonya Virgin City de siesie wo ho a, ɛma w'ase yɛ neat na ɛyi nkabɔne biara firi hɔ na ama w'ase yɛ hyɛnn sɛ amaman. Hwehwɛ Agya Abraham Herbal Centre wɔ Sunyani. Wode w'ani kyerɛ Estes kwan no so a, wɔbɛn Brotherhood asɔredan no, opposite Doctor Akyerɛko. Kumasi nso, ɔwɔ Oshim, School Junction, Presby asɔredan no nkyɛn pɛɛ. Anaasɛ frɛ 0242 76 4835 anaa 0505 74 0223. Agya Abraham se, Wode yadeɛ bi aba ne nkyɛn na sɛ ɔmo aduro ne yadeɛ no asie nto a, san bra bɛgye wo sika. Ah, bra yaw, mahu wo ama m'ani agye. gye paa. Me nua, meda wo ase. Na yɛmfa aseda mma Otwedeampɔn a ɔnam Adom Dandy Natural Herbal Clinic nnupa so na agye me nkwa. Adom Dandy Natural Herbal nnupa yi, ebi ne Dandy Plus a ɛyɛ immune booster, Dandy Plus Mixture, ɛyɛ blood imboost, obi a ɔpɛ sɛ ne mogya no kɔ soro, Dandy Multi Mixture a ɛyɛ general body pains, obi a wo honam nyinaa ɛyɛ ɔya, titiriw wo sisi na ɛyɛ ɔya a, wohia ɛyɛ Dandy Multi Mixture aduro yi bi. Dandy Herbal Mixture, ɛno nso ɛma mogya no yɛ n'adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata pɛpɛɛpɛ. Dandy Plus Drink, ɛno deɛ obi a efi wɔ nipadua no mu no, ɛsiesie no na nipadua no atumi anya n'ahoɔden. Dandy Antibacteria, ɛna obi a wanya infections biara nso so no, w'aduro yɛ Dandy Antibacteria aduro yi. Afei Dandy Capsules, obi a osisi yɛ ɔya, obi a wanya stroke, obi a ɔwɔ hepatitis B anaasɛ C, obi a wanya prostate, wo a wowɔ hypertension, diabetes, w'aduro paa yɛ Dandy Capsules na atumi atu aseɛ de ama wo. Saa nnupa yi na agye me nkwa ma nnɛ yi medi ho adanseɛ kyerɛ amansan nyinaa. Adom Dandy Natural Herbal Clinic nnupa yi na mekamfo ma ɔdasani biara. Wɔ Techiman, wobɛhu Adom Dandy Natural Herbal Clinic. Wɔn akyira kwan wɔ Kɛntɛn Taxi Rank, ɛkwan no a ɛde kɔ Grace Hospital no. Afei Nkoranza, ɔbɛn Health Centre a ɛwɔ Old Magazine. Adom Dandy Natural Herbal Clinic yɛ adwuma firi Ɛdwoada kɔsi Memeneda anɔpa nnɔnwɔtwe kɔsi anwummerɛ nnɔnsia da biara da. Afei Ɛdwoada ne Ɛbenada biara no, ɔtena ase wɔ Techiman, ɔyɛ consultation de ma ayarefoɔ nyinaa. Wobɛtumi afrɛ wɔn 0241 08 5731 anaa 0248 3015 70. Adom Dandy Natural Herbal Clinic, we diagnose and treat you one time. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ. Na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Nkoranza, yɛne Presby Bank no di animhwɛ. Yɛbɛn Children's Park. Techiman, yɛwɔ Ɛnka ne GN Bank dan no mu. Yɛbɛn Police Station no wɔ Sunyani kwan so. Ɛna Kumasi, yɛwɔ Ahwea Overseas. Yɛbɛn Alpha Radio anaa Timber Market. Frɛ yɛn wɔ 0544 66 44 10. 21st Clinic anaa. Wɔn yɛ sciatica expert. Da biara mekɔ ayeforɔ a, adeɛ baako pɛ na mehwɛ ansa na mahwɛ biribiara aka ho. Ɛne decor a ɛwɔ ayeforɔ no ase. Ebinom deɛ yɛ more room for improvement nanso deɛ last week mekɔhunuiɛ yi deɛ, ɛyɛ excellent, on point. Mpanyini se, etuo nya kyigyinafoɔ a ɛna ɛbɔ, na mebisaa okyigyinafoɔ no, edin baako pɛ na obiara bɔeɛ. Who knows tomorrow services. Enti sɛ ɛyɛ ayie, ordination, naming ceremony, ɛyɛ. Who knows tomorrow services. Birthday, wedding, send off, ɛyɛ. Who knows tomorrow services. Ɔwɔ nkonnwa, canopies, money box ɛne matress a ɔde ma ahan. Who knows tomorrow services. Ɔtwa video coverage, ɔsan nso wɔ ambulance a wɔde ma ahan. Na kae sɛ, wode hyeɛ no firi mu a, ɔbɛfa no akɔ mɔkyere aberɛ a ɔngye hwee, mekyerɛ free ambulance servicing. Na sɛ ayeyɔ no duru so na ɔkɔyi wo dehyeɛ no aba a, baabi a ɔde bɛkɔ biara no, ɛboɔ no da fam koraa. Ɛno akyi no, Who Knows Tomorrow Services ma bosea aberɛ a nsiho biara nni ho, mekyerɛ interest free. Ɔsan wɔ adaka asɔɔto bi a wobɛtumi ada wo dehyeɛ no na wo dehyeɛ no mu aba nyam. Enti sɛ wo dehyeɛ bi ka baabi a, ɔde no bɛkɔ mɔkyere na wasan de no aba ɛberɛ a ayeyɔ no aduru so. Ɔyɛ funeral decoration ne wedding decoration in an ultramodern style. Who Knows Tomorrow Services wɔ Nkoransa Nkwaben. Me dɔfo, gye number yi na wafrɛ Who Knows Tomorrow Services ɛwɔ 0552789376 ne 0249011399 ɛna 0241848936. Who Knows Tomorrow Services, we serve you better. Hello? Hello Kofi, mabedu Nkoransa o, na mayɛ wild, cash a ɛwɔ me ho nyinaa sa. Wo nua m'ani abere, menni sika. Sɛ meyɛ m'adwene sɛ nka mebedu a, na nka makɔ Fidelity Bank na makɔyi cash kakra ato me hɔ, na nka masɛnde sika nso kakra ama Akosua. Nso mebaeɛ, Fidelity Bank, ebi nni ha. Mobile money nso mewura baabiara a, yɛse cash nni hɔ. Oh, sɛ ɛwɔ sɛ nka wofrɛ me ntɛm. Hwɛ, ma menkyerɛ wo. Bisa sɛ wopɛ Bɔgyebɔ Ventures. Bɔ deɛn? Bɔgyebɔ Ventures. Ɛhɔ nko ara na yɛyi sika san sɛnde sika dodoɔ biara a wopɛ. Oh yes, mobile money deɛ network biaa wobɔɔ number no a na ɛda mu. Ɔtɔn recharge cards ɛne sim cards, ɔyɛ transfer ɛna ɔsan register sim cards network biaa. Ei, ɔyɛ wei nyinaa? Hwɛ, nea yɛasi ma wie, bɔgyebɔ nko ara ɛna ɛyɛ Fidelity Bank ɛne Ecobank agent ɛwɔ Nkoranza ha. Sɛ wobue account, wo sɛnde obi sika, anaasɛ wokɔgye sika de afiri wo Ecobank anaasɛ Fidelity Bank account mu no, kɔ Bɔgyebɔ Ventures. Ɛmfa ho ne bank a obi save, wobɛtumi asɛnde sika ama no wɔ Bɔgyebɔ Ventures. Oh wow! Yi switch no nso so yɛ adwuma. Nkoranza, Bɔgyebɔ Ventures wɔ Adinkra ase, Edwa Abonsan no nkyɛn pɛɛ. Meda ase, me nua. Frɛ Bɔgyebɔ Ventures wɔ 0248 089 463. Bɔgyebɔ Ventures. Sompanie ɛnwom nie, sompanie kaseɛ bɔ nie, sompanie ɔsom papa nie, sompanie radio nie. Yaba yaba sompa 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 sompa. Sompanie ɛnwom nie, sompanie kaseɛ bɔ nie, sompanie ɔsom papa nie, sompanie radio nie. Yaba. Hey, Junior. Yaba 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 sompa sompa. 90.7 FM. Deɛ waguo no ɛno ara na wotwa sompa sompa sompa. All right, four minutes to eight. Sompa 90.7. Adeɛ kyɛn bi aso nie. Ɛnɛ yɛ Friday. Friday special. Ɛnkyɛ bi a yɛde bɛba. Yɛkɔkɔfa tip off. Yɛasan no aba bie mu. Na yɛba abɛdi nkɔmmɔ kakra sɛ Friday biara. Yɛhwɛ sɛdeɛ yɛapɔmuden si teɛ. Nneɛma binom a yɛyɛ a bɛboa yɛn ne yɛtumi anyina kyɛ. Nti ana yɛde health issues ɛde ba. Ɛno nti ɛnɛ yɛne Dr. Gideon Baa ɛnso bɛdi nkɔmmɔ. Maka kyerɛ so yɛbɛhwɛ yɛ nsu nom. Kwan yɛbɛfa so a yɛbɛnom nsuo. Prɛ dodoɔ sɛn koraa na ɛsɛ sɛ yɛnom nsuo? Sachet yɛ sɛ yɛnom dodoɔ sɛn? Nsuo wonom a mfasoɔ bɛn na ɛwɔ mu? Ne nyinaa yɛbɛhwɛ na yɛdi ho nkɔmmɔ. 90.7 Facebook no yɛ Sompa 90.7. YouTube no yɛ Sompa TV. Wokɔ hɔ a wobɛtumi ahwɛ yɛn na tie yɛn hɔ. Asɛm to me a yɛ na waka bi ama me because nipa na ɛyɛ a ɔyɛ bɔne nti sɛ obi kɔ ahokyerɛ mu a ayɛ aboa no wate. Christopher, Ọ̀sánbó kún kẹntẹ́m àsẹ́yìn, kẹntẹ́m sẹ́yìn àtàkùnbó àjọ, àsẹ́ntúmí ẹ̀ka bí má mi. Ìyàwó yẹn, mínísítà náà wà sí ya. Ọ̀dọ̀ ọ̀mẹ́dì àmà náà sẹ́, mẹ́rin tó bá dábọ̀ sí ẹ̀ bẹ́ẹ̀ tètè. Ètìmí sọ́nsẹ́ yẹn mi ṣe o. Alright, akasima no baako na na ɔtwe abɔ. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Honourable Presiding Member de ma Nkoransa South Municipality, Yɛwura Daniel Appiah. Ɔno kura yi ara yɛ Eli Assemblyman anaa Adinkrakyi wɔ line no so. Ɛnora ne yɛdidi nkɔmmɔ, yɛbobɔ ho. Electoral Commission boss, yɛ maame Jane Mensah, Mrs. Jane Adokwei Mensah de nkrataa aba abɔnten sɛ Nkoransa North and South District level election Assembly members abatoɔ no, eh, Nkoransa North and South, yɛbɛto no 13th May. Na ɛno na nnora ne yɛdidi ho nkɔmmɔ ne yɛhwɛ sɛ, sɛ ɛba saa deɛ a, na ɛsɛ assembly yi a na yɛnim sɛ wɔ hɔ yi, yɛgu no anaa, anaa yɛngu no. Honorable presenting member ɛwɔ line no so, nti yɛnkɔ na yɛne no nkɔnkɔdi nkɔmmɔ. Sompa FM. Alright. Honorable, maakye anɔpa yi. Adwuma no mehwɛ wo so bebree. Na wo ho te sɛn? Nyankopɔn adom, me ho yɛ paa. Yo, yɛda Nyame ase. Menim sɛ neɛ meka ho asɛm yi, krataa yi, eh, ebi abɛka wo nsa sɛ 13th May 2025, yɛ maame Mrs. Jane Adukwei Mensah ɛna ne nsa hyɛ aseɛ. Wo nsa aka bi? Yo, adwuma, meda ase bebree. Ansa na meyi w'asɛm no ano no, ma memfa akwanya yi so na Menkyea Nkransaman nyinaa, na menkyea Assembly staff ne Assembly members a yɛne wɔn redi dwuma yi, na menkae nkyea me electoral area ɛyɛ Adinkurati anaasɛ A-line foɔ ɛna unit committee foɔ nyinaa, mekyea wɔn nyinaa kwan sononko so. Adwuma sɛnea wɔka no pɛpɛɛpɛ, ɛm sɛ krataa no me nsa aka bi ama me nso mede ato Assembly members platform so, nti saa mmerɛ a mekasa yi deɛ Assembly members nyinaa meyɛ ogyidie sɛ wɔn nyinaa akenkan ahu deɛ ɛwɔ mu. Okay. Na Sɛ ɛba no saa deɛ a, na kyerɛ sɛ asɛmberɛ yi a na yɛnim sɛ ɛreyɛ adwuma no, agu anaa? Yo, adwuma, meda ase bebree. Um, adwuma, ansa na meyi saa asɛm no ano no, ma memfa akwanya yi so na eh, memma background kakra, na ɛbɛba abɛyi w'asɛm a woabisa me ano. Eh, sɛ yɛbɛkae a, ɛyɛ from 2015 hɔnom, 3rd March 2015, ɛna Electoral Commission de notice of anaasɛ obi nomination de notice of pool baeɛ sɛ yɛnkɔto district level election. Na saa date a merebɔ din third March no elections no ɛbaa so. Nanso so saa time no ɛnam investment nsɛm nti no Nkoranza South ɛna Nkoranza North yɛn yɛntumi anto saa aba no bi. Ɛno nti no ɛyɛ yɛtwentwɛn so ara eleventh May 2017, aber a the whole Ghana ato awie no, ɛhɔ na Nkoranza North, Nkoranza South yɛtumi kɔtoo yɛn yaba no bi. Ɛyɛ 11 April 2017 na yɛtumi to aba. Ɛno akyi yɛto aba no saa date no wie no, 15th May 2017 na Assembly no wɔn swear Assembly members nyinaa in, anaasɛ obi bɛka sɛ yɛ constitutive Assembly no. Ɛyɛ 15th May 2017. Ɛno akyi, ne mfie nan akyi no, 16th April 2021, ɛna adwumawura ɛm sɛ yɛsan kɔtoo aba wɔ Nkoranza North, Nkoranza South. 16th of April 2021 ɛna yɛkɔtoo saa aba no. Ɛna 16th June yɛsoɛ, 16th June 2021 yɛsoɛ Assembly members nyinaa in. Yɛsan yii, ɛyɛɛ sɛ yɛyi presiding member wɔ saa 16th June no, nanso wantwiwantwi bi kɔbaa so wɔ hɔnom a Saa bere no yɛntumi nyi presiding member but yɛsoɛ assembly members in. 25 June 2021 na yɛsan kɔ assembly no kɔ asetena na yɛkɔyi presiding member. Ɛnti no krataa no nso so ɛm sɛ Maame Jane Mensah kyerɛ sɛ first April wɔn abue nomination up to fourth April 2025. Ɛnti adwumawura wohwɛ date yi a mede ama wo sɛ 16th April 2021 yɛkɔtoo aba na yɛinaugurate assembly no 16 June 2021 a, technically obroni bɛka akyerɛ wo sɛ assembly members dwumadie no nka ɛnya mmaa awieɛ because sɛ wohwɛ Maame Jane Mensah ne krataa no a ɔde baeɛ no a, ɔse eh, pursuant to eh, expiring of the tenure of assembly members, wantumi ansi so dua sɛ expiring date bi a anaasɛ date bi a yɛ dwumadie no ɛba awieɛ. Enti yɛdeɛ yɛnim sɛ Eh yɛ dwumadie no na ɛbɛba awieɛ 2025 yi alright but na yɛnim sɛ anyɛ hwee koraa no na yɛwɔ bosome ne nna kakra wɔ yɛanim a na anka ɛwɔ sɛ yɛde yɛ dwumadie no ba awieɛ. Na assembly dwumadie no ɛte sɛ eh parliament dwumadie a yɛdi. Eh new assembly eh old assembly members no ɛfiri mu no na new members nso yɛ swear wɔn in but Yɛ deɛ no yɛ a na lapses kakra wɔ mu nti wɔn ntumi nfollow saa part no. Nti technically deɛ aka yi nim ne sɛ assembly members a yɛwɔ hɔ yi nka yɛ dwumadie no bɛba awieɛ koraa no. Yɛtumi anya letter from local government a ɛkyerɛ sɛ yɛn dissolve yɛ assembly no. Na na me ne coordinating director edi nsawɔsoɔ March yi mu a, nanso wo ne me bɛyɛ adwene sɛ sɛ CLOSAG foɔ wɔ strike nti assembly adwumafoɔ no yɛ a na wɔn nkɔ adwuma. Nti saa berɛ a meka sɛ sɛ letter bi firi local government aba sɛ yɛn dissolve yɛ assembly no deɛ a, ebi nnya mmɛkaa me nsa. Nti adwuma bisa me a, na nea meka ne sɛ na assembly members yɛnim sɛ dwumadie no ɛreba awie 2025 yi, but ne nim sɛ nka ahwɛ hwee koraa no by April ending hɔ deɛ anaa April 15 there about no na yɛde yɛ dwumadie no aba awie. Okay, nti na kyerɛ sɛ eh, 4 years biara no ɛbɛba awie a monya letter ɛfiri local government sɛ eh, mo time no ba awieɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Oh, okay. But this time round deɛ, afe wei deɛ, letter biara mfiri local government sɛdeɛ yɛkasa yi, bere a yɛkasa yi deɛ, monya letter biara. But Jean Mensa de letter aba sɛ mobɛto aba 13th May. Saa pɛpɛɛpɛ. Wɔde wa issue press release a ɛkyerɛ sɛ 13th May district level election ɛbɛkɔ so Nkoranza North, Nkoranza South. Nti na nti na kyerɛ sɛ mobɛtumi ayɛ adwuma kɔpem da no a mobɛto aba no o, saa na kyerɛ o. Sɛ ɛna me kyerɛ sɛ wohwɛ yɛ date no koraa na at least nka by 16th April ɛna yɛ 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 yɛto aba last 4 years, nti nka anyɛ hwee no by 16th April koraa deɛ na yɛnim sɛ yɛ 4 year tenure no aba awie pra. Oh, okay. Nti sisei no asɛ mmara no akɔhyɛ baabi o, nti mo yɛ deɛ mo bɛ take legal action bi ana? Adwuma, adeɛ baako no sɛ ɛba abatoɔ mu a, yɛ ana sɛbesɛbe mpɛ bi ase ɛdu baabi a Nkoransa asɛ yɛyɛ akɔgye din bi a ɛnsɛ na ɛmfata kuro yi. Ɛna wotie me nkasɛɛ mu nso a, mekyerɛ sɛ anyɛ hwee koraa no nka bɛyɛ bosome bi deɛ yɛnim sɛ na yɛnim sɛ yɛwɔ ɛda yɛn anim. Na wei no wobɛka sɛ wo take legal action, yɛmfrɛ asɛm no koraa no na bosome no atwam na w'asɛm no has no basis. Nti for the sake of Nkoransa, yɛbɛhwɛ na yɛaboa na yɛbɛboa ama Nkoransa afa ne ntoma pa afira. Oh, okay. Nti first April to wosi to sɛ fourth anaa? 4th April. To 4th April. Na wɔabue nominations. Ah, na yɛabue nominations no. Okay, nti wopɛ sɛ wɔyɛ assembly member a, saa berɛ wobɛtumi akɔ pick forms. Yeah, wobɛtumi akɔ pick form. Wayɛ ho adwuma. Na dwumadie bi a ɛwɔ ho biara nko adi pɛpɛɛpɛ na wasubmit wadeɛ. Oh, okay. Nti na wo so wahu pres ayi yɛfrɛ no sɛ coordinating director bɛsi nnɛ yi wonya nya biribiara nsɛm firi hɔ bi mu? For now deɛ, me no nya nhyia nni nkitaho biara. Okay, but na wo so wahu no? Ah, na mekyerɛ sɛ na before 6 March no na mekɔ assembly hɔnom sɛ mepɛ sɛ yɛhyia, na even yɛwura yɛ ɛne first quarter koraa no ebi a yɛsɛ sɛ yɛyɛ one assembly meeting bi, but na ɔmo assembly no wɔ strike. Because CLOSAG wɔ strike nti ɛhɛn na assembly no dwumadie biara nkɔ so ɛwɔ hɔ no. Okay, nti which means sɛ anhwɛ yi a na mo antimi anyɛ meeting baako koraa o kɔpem sɛ mobɛto aba no. Ɛdeɛ ɛno deɛ ɛyɛ probability sɛ yɛntumi nyɛ, yɛntumi nyɛ biribiara saa bere deɛ, ɛnɔkorɛ saa pɛpɛɛpɛ. Oh, okay, na ɛyi mo wɔ bylaws bi no mu wɔ hɔ a yɛdidi nkɔmmɔ ne adeade asɛ this time round no, saa bylaws ne adeade no, ɛnyɛ this time round koraa, afe atwa mu yi mu 4 years no, mo keka mo ho kakra na akɔ fam, mo keka mo kakra, bylaws bebree a mowɔ yi nyinaa, honorable, asɛ yɛnhu nneɛma ani so o. Adwuma, ɔsɛ bylaws ni normally no yɛ assembly members no, sɛdeɛ meka no, yɛn yɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ nkumaa, nti yɛyɛ kɔhyɛ mmara no a na yɛgya ama technocrats no anaasɛ assembly staff no na ɔmo na implement anaasɛ ɔmo de di dwumadie ɛde ɛma yɛn. Nti ɛba saa na atɛn bia no bi a ɛkɔhyia assembly meeting, yɛhyɛ mmara bi anaasɛ kɔ assembly meeting no kɔ take decision anaa kɔ hyɛ mmara bi a yɛbɛsɛ aba assembly meeting no, na afei yɛkɔ bisa ɔmo sɛ nsɛm no a anaasɛ decision a yɛkiiɛ no, mo de ayɛ adwuma anaasɛ momfa nyɛ adwuma? Na momfa nyɛ adwuma so a, deɛ nti anaa deɛ na ayɛ fi akwan a antumi ama mo antumi amfa nyɛ adwuma? Ɛhɔ no na ɔmo a technocrats no, sɛ engineer na ɛwɔ sɛ ɔde yɛ adwuma. The Environmental Health Officer na ɛwɔ sɛ ɔde yɛ adwuma. Nea nti a wantumi amfa anyɛ adwuma no, na afei wabɛkyerɛ Assembly members no, waba abɛkyerɛ yɛn mu. Saa na yɛn dwumadie no yɛ a na ɛteɛ. Na ayɛ a sɛdeɛ woreka yi, wɔbɛkyerɛ mo mu deɛ? Na wɔbɛkyerɛ mu a, ɛtɔ aso mu? Adwuma, ebi wɔ hɔnom a, ɛtɔ aso mu. Ebi nso wɔ hɔnom a, gye sɛ yɛsan yɛ bisa further question anaasɛ yɛyɛ investigation bebree de ɛfa ho. Because deɛ ɛdi kan koraa yɛ saa eh, stray animals yi, mmoa yi a wɔn ne nam kurom yi, yɛaka ho asɛm aka ka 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 a sɛ yɛtumi kyekye wɔn de wɔn kɔ kɔgu buo no mu wɔ assembly hɔ a, I think sɛ buo koraa wɔ hɔ na wɔn bɛgye wɔn adeɛ a, yɛbɛnya revenue kakra. Kuro yi mu na mu a nnwan nam ha na mpɔnkye nam ha, kyɛ sɛ asɛ yɛne mmoa no na nam street no so yɛ biribiara. Yɛaka ho asɛm aka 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 bɛsi nnɛ. Mmoa no da so nam town. Adwuma no nea woka no sei ɛyɛ ɛ fall under ɛ ɛ ɛ environmental health. Ae Lucius mo. Wahu sɛ initially no na mpo ɛni hɔ nti yɛhyɛ assembly members yɛhyɛ ɔmo ɛma ɔmo tumi nya ɛbuo no wɔ hɔ na afei ato sɛ ɔmo ne environmental health foɔ no ɔmo bɛpɛ wɔn committee a ɔmo bɛnya ɔmo a ɔmo bɛtumi de akɔ outside na afei ɔmo atumi akɔ kyekye mmoa no. Ɛna na ɛyɛ problem a aka a na ɛwɔ sɛ nka wɔde di dwuma a na ɛm sɛ na wɔtwentwɛn so kakra. Hmm. Alright. Um, n'ano budget yi, in fact, ɔmampanin Mahama koraa ka ho asɛm, budget yi bɛtɔ dwa, yɛsɛ yɛba abɛtua mo ka. Wote yɛ no wofaa ne sɛn? So adwuma, ɛm sɛ nipa biara sɛ woyɛ adwuma na sɛ yɛntua wo ka a, yɛ a na wonwiinwii kakra. Na nokwasɛm ne sɛ, sɛ woyɛ adwuma nso na sɛ w'akatua ba a, ɛno no tumi hyɛ wo nkuran ma wotumi yɛ adwuma no sɛnea ɛsɛ na ɛfata. Enti Assembly member biara te saa asɛm wei deɛ a, ɛbɛyɛ no den sɛ sɛbesɛbe mprɛ aduasa ɔrebɛyɛ adwuma sɛ Assembly member na bosome ɔbɛkɔ bank na ɔbɛnya allowance kakra ɛde a solve problems ɛwɔ ne electoral area because yɛ adwuma yi a yɛyɛ yi edu baabi a ɔha na obi afrɛ honorable ɛɛ yɛ light bi ɛbɔ hanom ɛnsɔ ɛsɛ sɛ honorable member no wotumi ɛpɛ electrician bi na ɔkɔforo na ɔhwɛ how a ɛwɔ ho na wotumi ɛɛ solve saa problem no yɛwɔ hɔ yi wɔ hɔ nom a invitations ahodoɔ ɛɛ wɔn de bɛbrɛ wo ɛsɛ sɛ woyɛ honorable member yi. Wokyin kɔ saa invitation no. Enti sɛ ɔmanpanin anaasɛ fotosanfoɔ abɛka sɛ wɔn ayɛ estimate, deɛ budget no yɛ estimate, wei koraa no ɛwɔ sɛ afei na ɛbɛkɔ for parliamentary approval, na sɛ wɔn atwa sika bi atoɔ sɛ wɔn de bɛsɔ assembly members ase a, anokwasɛm ne sɛ Ɛno deɛ assembly member biara asi a, ɔbɛsɔ mu yie ama n'ani nso agye wɔ ho. Nti me nso so meteeɛ no, nokwasɛm ne sɛ ɛyɛ sɛ ɛba a, ɛbɛtumi aboa ama haw nketenkete bi wɔ yɛn mpasua so a, yɛbɛtumi de asɔ asosɔ ano dan sɛ yɛde ne nyinaa bɛkɔ akɔto assembly no so. Ok. Yɛwie no, yɛadi nkɔmmɔ wei wɔ fie ha. Wo ne yɛwura ɔwɔ ɔhene ɛfa saa asɛmmerɛ yi a yɛn nko ara yɛ deɛ ɛdelay 2 years. Mo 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 da so ɛtwetwe ho nkɔmmɔ. Adwuma, saa asɛm wei ɛyɛ asɛm a ɛda m'akoma so paa. Baabi a mɛgyina biara yɛ a me make that passionate appeal no. Ayɛ me sɛ during assembly meeting koraa no mapagya saa asɛm no aba pɛn. Ɛɛ saa berɛ a mekasa yi nso so me ne Mpanimfoɔ bi, nananom mu bi ahyia adwendwen ho a me ne me ara me nua a ɔyɛ presiding member wɔ Nkoansa North yɛatumi atu ho anamɔn ne nananom bi mu adi nkɔmmɔ sɛ saa mmerɛ a yɛn yɛantumi antoa so ankɔ joine the national calendar yi deɛ wɔnom a wɔwɔ pɛ pa sɛ wɔbɛtumi afa nkrataa sɛ wɔn pɛ sɛ wɔgyina assembly member assembly members no mpanimfoɔ mfrɛ wɔn nyinaa Na yɛnka sɛ nkwa nsa nti, obi biara a ɔbɛwene no, yɛmfa yɛn nsa nhyɛ krataa ase. Yɛnnye ntom sɛ, sɛ 2027 the whole Ghana kɔ abatoɔ for district level elections a, yɛn nyinaa yɛnnye ntom sɛ yɛbɛjoine wɔn. Ɛno akyi yɛfrɛ wɔn wie a, wɔn a wɔbɛwene a wɔbɛkɔ assembly no nso no, assembly no nyɛ resolution, yɛmpaase resolution ma obi biara mfa ne nhyɛ kra, nsa nhyɛ krataa ase, ɛnkyerɛ sɛ yɛagye atom sɛ Yɛredwɛn international calendar no, na ɛkɔdu hɔ nom a, ankɔba sɛ baakofoɔ bi antumi ansɔre anka sɛ mmara no se wobɛyɛ assembly member a, ɛyɛ four years, ɛno nti no ɔnte aseɛ. Yɛnkasa nkoransa nti yɛn sacrifice saa 2 years no. na yɛn nyinaa yɛntumi njoin the national calendar no because mm-hmm. my experience a manya no wɔ assembly no mahu sɛ saa adeɛ no ɛnya nsunsuan bɔne anaasɛ ɛmmoa assembly dwumadie. Deɛ nti a meka saa mm-hmm. deɛ nti a meka saa no sɛ adwuma deɛ wɔ Ghana ɛtoo ɛɛ district level election wie no, local government abɛ organize training anaasɛ orientation ɛde ama assembly members foɔ nyinaa a wɔde yɛn yɛ current assembly ɛka ho bi. Na probability sɛ yɛ a yɛwɔ sisi a na yɛbɛsan aba assembly no ɛyɛ very less per my experience. Ɛno nti no, what is the pro ɛɛ ɛba saa so a, nteteɛ no a wɔanya no wɔnsan mfa mmɛboa assembly no bi. Adadafoɔ no na ɛba. Ɛbɛyɛ den sɛ local government bɛka sɛ wɔn atwa budget ayi Nkoransa North and Nkoransa South nko ara aba abɛyɛ saa nteteɛ no ama yɛn. Na sɛ wɔannya nteteɛ nso so na wɔ the floor of the assembly a, yɛ a na dwumadie no baabi no ɛtumi tɔ sini kakra. Enti wei yɛ appeal a baabi a me akwanya bi a menya no meka sɛ ɛbɛboa na Nkoransa North, Nkoransa South yɛbɛtumi a join the national calendar no. Ok, nti na kyerɛ sɛ ɛɛ wɔn a wɔn wɔ pɛ pa sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn gyina ma yɛto aba ma wɔn no, yɛnya nto aba no, saa appeal no na wɔyɛ sɛ wɔanya fa fɔm so no deɛ ɛɛ ɛsɛ sɛ ɛɛ nananom ne mo hyia assembly sɛ biribi na mo bɛyɛ a mo bɛyɛ ansa na nipa no koraa yɛato aba no ama no, meboa? Saa pɛpɛɛpɛ. Okay. Na nipa no nso win kɔ assembly a, assembly no mpass resolution. Na wɔn nyinaa assembly member biara nsan bi. Na ekodu berɛ no so a, sɛbesɛbe mpɛ aduasa, wɔamfa mmara no, deɛ ɔhwɛ act no a, yɛsɛ yɛto aba no 4 years, 4 years. Nti sɛ nipa no ante aseɛ na ebi a ɔde kɔ pie court a, ebi na court akeka n'asɛm ama no. But yɛn nyinaa yɛte aseɛ na yɛde yɛn nsa hyɛ aseɛ deɛ, na yɛ yɛsɛn yɛde yɛde saa krataa no bi kɔto local government a, ɛde bi kɔto electoral commissioner, na kyerɛ sɛ nipa no agye atum. A yɛpɛ sɛ nyinaa dwane the national calendar ɛnam Nkoransa mpuntuo nti. Alright. Na wobɛsan akɔ biom? Adwuma, for now, saa berɛ a me gyina me ne wo adi nkɔmmɔ yi deɛ, menya nsii agyinaeɛ biara sɛ merekɔ akɔfa forms anaa menkɔ nkɔfa. Okay. Na gyinaeɛ no, yɛ a wo ne obi mu na esi anaa, anaa wo ara na wosi ma wo ho? Ah, adwuma, meyɛ type of person a ansa na mɛtu anamɔn bi no, me ara mehyehyɛ da yɛ me research, me test waters hwɛ sɛ metu anamɔn wei na anamɔntuo no ɛbɛboa me anaasɛ ɛmmoa me ansa na metu saa gyinaeɛ no a matu. Oh, okay. But sɛ March, ɛnɛ yɛ 14th March. Eh, form so no ɛba. Ah, ɛwɔ 2 weeks, ɛhɛn. Na sɛ wo sɛ wonsi gyinaeɛ ma wo ho bɛsi saa bere yi deɛ a, ɛne yɛ nwanwa kakra o. Adwuma, ɛsɛ yɛtumi de da koro koraa si agyinaeɛ. Nti 2 weeks deɛ ɛyɛ enough. Okay. Nti wo sɛ wobɛ test waters na kyerɛ sɛ wobɛhyɛ da akɔfefa fa mpasua no so koraa tietie mu kakra ahwɛ sɛ ebi a still a no dane ape a yɛpɛ me anaa yɛmpɛ me. Saa pɛpɛɛpɛ, adwuma wura. Honorable presiding member for Nkoransa South Municipality, anɔpa yi, Sompa 90.7, yɛda ase. Adwuma, meda ase bebree. Nea dates a mede ma wo nyinaa, adwuma, sɛ ebi a ɛɛ mopɛ, mewɔ ɛɛ notice of pool no nyinaa ɛwɔ hɔ from 2015 besi saa bere yi. Sɛ ebi a moyɛ program na mpɛ sɛ mo mo TV deɛ mo show a, mo ma producer hu mi a, menya bi ama wo. Okay. Ɛneɛ honorable, ayi me number na anka send ma me. Me me twa na wa send ama wo. Aye. Okay. Yo. Yɛda ase. Sompa nie, ɛnwom nie, sompa nie, kaseɛbɔ nie, sompa nie, ɔsom papa nie, sompa nie, radio nie, yabɔ oo, yaba. Sompa sompa, sompa sompa. Okay, so Sompa 90.7 adeɛ kyea bia so nie. Eh, Nana, woatie presiding member? Yes, wayɛ consistent with ne position on saa 2 years no. Yes. But I think sɛ ne saa advocacy no a ɔreyɛ no, ɛboro ɔno n'ahoɔden so. Nti no, wɔn nseek others ahoɔden ka ho te sɛ nananom ahoɔden mmɛka ho. Ɛba no saa no a, ɛbɛma assembly members a yɛrebɛto wɔn so aba sesei no, ɛkyerɛ sɛ sɛ yɛgye tom deɛ a, wɔbɛtwa 2 years. Wɔtwa 2 years a, na the new assembly no a yɛbɛto no Ghana nyinaa no, Ɛdeɛ no, na yɛakɔka ho. Na yɛakɔka ho, na yɛn nyinaa yɛato no pɛpɛɛpɛ. 2 years no a yɛaka akyi no deɛ, ɛwɔ haw bebree. Mate, meba ma me ne Dr. Gideon Ba ɛne nkɔmmɔ. Sɛdeɛ maka no, Friday biara yɛhwɛ neɛ ɛbɛboa yɛ wɔ yɛn apɔmuden mu. Nti nnɛ yɛhwɛ nsuo nom. Doc, good morning. Good morning, sir. Mepakyɛw, w'apɔmu te sɛn? Nyame adom na mo nso ɛ? Yɛn nso yɛn ho yɛ, Nyankopɔn adɔroma yɛn ho yɛ paa. Dɔk, ɛnɛ yɛhwɛ nsuo, ɛɛ sɛdeɛ kwan yɛbɛfa so yɛbɛnum nsuo ne adeade. Dɔk, nsuo deɛ ɛdi kan no, nsuo paa deɛn na ɛyɛ ma yɛn yɛabrabɔ mu anaa yɛasetena mu, deɛn na nsuo yɛ ma yɛn? Ɔno deɛ mɛgyina akonnwa so na makyea Sompa atiefoɔ nyinaa na mama yɛn nyinaa yɛn ho akwaaba ɛba ɛne program yi a yɛkasa fa nsuo ho. Na nsuo, sɛnea yɛn nyinaa yɛse water is life, nsuo ma nkwa. Nti sɛ before a nipa wobɛnya nkwa no, nsuo di mu akotene paa. Na yɛwɔ biribi sɛ nutrients a ka aborɔfo kasa mu ɛyɛ aduane ho aduaneneɛ. Na nsuo yɛ adeɛ a ɛnɛ ɛyɛ ade kɛseɛ paa wɔ mu. Nti sɛ yɛbɛdi adanseɛ ɛyɛ sɛ maame no ɔwo akwadaa no koraa no a, ɔmfa no nsuo nko ara ma akwadaa no bɛyɛ 6 months na ɛno di adanseɛ sɛ nipadua no sɛ yɛyi nsuo firi mu a ɛnyɛ yie. Mpo yɛse ewiase wei nyinaa no, asase a yɛte so yi, nsuo contain 71%. Nti sɛ yɛkyɛ mu abupɛn abupɛn a, ɛyɛ abupɛn mu 71 ɛna ɛyɛ adeɛ nsuo. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ saa 71% yi a ɛwɔ hɔ nyinaa, it's just few of them anaasɛ ɛmu ketewa fa ketewa bi na yɛnom ɛyɛ yie. Nti out of that 71% no, only 2.5% of this water ɛna ɛyɛ drinkable anaa ɛyɛ water nsuo a ɛbɛtumi anom. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ nnipa a ɛwɔ wiase nyinaa, nnipa 1.2 billion ɛlack access to drinkable water. Nti yɛhwɛ yɛn man yi mu koraa no a, sɛ yɛde ani hwɛ amantifi, ɛyɛ five regions no a ɛwɔ the northern part, ɛyɛ Northern Region, Upper East, Upper West, North East, Savannah ne ne ɔmo a ɛkeka ho no, ɛne sɛ nsuo a ɔmo nom da biara afe biara no, nsɛntwerɛfoɔ bɔ ho dawuro sɛ ɛho akɔ atwe a ɔmo nnya bi anaa ɔmo brɛ paa sɛ wɔnya nsuo bɛnom, a ɛsɛ ebi mpo no nnipa ne mmoa nyinaa ɛnom nsuo bom. Na wei deɛ afei nsuo yɛ adeɛ a ɛsɛ yɛka ho asɛm na yɛhu mfasodeɛ a ɛwɔ wɔ nipadua no mu. Na yɛba science mu a, yɛsɛ nka yɛhwɛ a yɛbɛtumi ayɛ nsuo koraa, obi atumi ayɛ nsuo wɔ ne fie. A yɛsɛ ne compound no yɛsɛ H2 ɛyɛ hydrogen plus oxygen. Nti ɛka mframa a yɛhu yi ɛne saa mframa no a yɛde esiesie nneɛma no bɔ mu a, nti yɛbɛtumi ayɛ nsuo wɔ lab. Nanso nyɛ saa nsuo no bi na yɛbɛtumi anom, anyɛ saa nsuo no yɛbɛtumi de adi dwuma. Nipadua no a ɛwɔ hɔ no, 60% of our body contains water. Nsuo na ɛma yɛn ho ɔhyeɛ ne yɛn ho atɔ mu yɛ adwuma. A bere yi ka sɛ it regulates our body temperature. Nti akora ho yɛ hye koraa sɛ bɔ bɔ ne nsuo. Afei yɛn adwene no a ɛwɔ wɔ adwene no a ɛwɔ yɛn yɛn tiri mu no, 75% ɛyɛ nsuo. Afei sɛ ebi yɛhwɛ yɛn dompe ɛne nkasɛɛ wɔ nipadua no mu a, 22% ɛyɛ nsuo. Ɛsɛ sɛ nipadua no mogya a ɛwɔ yɛ yɛn nipadua no mu no, over 75% contain nsuo. Nti eyi nsuo no firi mu a, wobɛhu sɛ mogya no na ɛyɛ kɔkɔɔ no. Nti sɛ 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 twa a, wobɛhu sɛ sɛ ɛda hɔ ara kyɛ, wobɛhu sɛ na oh, white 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 red white red bi sisi. Ɛde nsuo no ɛsɛ ɛte nipadua no mu. Nti nneɛma a ɛcontain nsuo ɛne bi na na yɛbobɔ so. Na yɛnhwɛ health benefits of water. Apɔmuden mu no, yɛn wodidi na sɛ aduane no bɛtumi ayɛ adwuma, wodidi na sɛ aduane no bɛtumi akɔ nipadua kwan no baabiara kɔyɛ adeɛ a, ɛyɛ nsuo na ɛboa saa transportation no. Nti yɛse it helps in transportation of nutrients and oxygen to the cells. Nti ɛyɛ adeɛ a nso afei yɛn vital organs sɛ bi a yɛn yafunu, yɛn liver, yɛn kidney ɛne yɛn skin no nyinaa no, ɛyɛ nsuo na ɛma no ɛtumi ɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ. Mpo sɛ wobɛtumi anante a, na sɛ nsuo nni nipadua no mu a, anaa nsuo nipadua no nso boro so a, ɛno nso ɛwɔ ho nsunsuansoɔ a ɛwɔ ɛwɔ hɔ. Afei yɛn nipadua a ɛwɔ hɔ yi, sɛ yɛpɛ sɛ etumi kɔntu, sɛ obufu kura kɛse paa a, obu afu no, yɛse nom nsuo anaa kɔdware. Wobɛhu sɛ adwene no bɛrɛste, muscles no bɛshrinke, ɛbɛ ɛbɛrelaxe, na afei nipadua no ho atɔ mu. Nti ɛsɛ sɛ wode obi a ne bo afu paa, wo bo afu seesei ansa na bɔ mmɔden atɔ nsuo na nom. Wo bo afu no? Sɛ wobɛtumi, wo bo afu no, nom nsuo. Wobɛhu sɛ wo bo no bɛtɔ mu. Wo sɛ dware koraa ka ho na ɛyɛ sɛ abufuo no bɛte akɔ koraa. Ɛyɛ adeɛ a obi a ɔnyɛɛ bi da no practice na hwɛ na bɛdi adanseɛ kyerɛ sompafoɔ. Okay. Okay. Afei. Wontumi nna. Aha, aha. Wontumi nna nom nsuo cup na bɛyɛ 500 mils. Wontumi nna a. Wontumi nna no nsuo bɛtumi aboa ma woatumi ada paa. Wow. Eti nsuo ne dwumadie no bi ɛno no. Okay. A ɛdi wɔ nipadua mu. Yo, afei yɛmmra sɛdeɛ yɛbɛnom no no. Ɛɛ, one, sɛ ɛyɛ nwunu anaa sɛ ɛyɛ dedɛdedɛ anaa ɛyɛ hye, deɛ he bi na ɛyɛ? Enti, ɛɛ, bɛhɔ sɛ water can be taken at any time. Nsuo nni measurement a ɛka sɛ bi a eh, nom nsuo once a day anaa three times a day. Sɛ akɔ kyerɛ sɛ aduro nom baako anɔpa nom baako anwummere anaasɛ nom nsuo hye anaa nom nsuo nwunu. Yɛn yɛn man a yɛwɔ mu yi, yɛwɔ temperate zone no yɛ mmiɛnsa. Yɛwɔ wɔn a wɔn wɔn ewiem yɛ hye ntɛm paa nti yɛhwɛ from Kintampo to the northern side of Ghana. Ehu sɛ ɛhɔ yɛ hye paa. Ɛna yɛwɔ the middle belt no ɛwɔ hɔ. Ɛno nso ɛhɔ ne hɔ ɛyɛ Bono East, eh, Bono region, Ahafo region, Ashanti East. Saa nkorɔfoɔ no, yɛhu sɛ yɛn nso deɛ no, ɛno a ɛnyɛ hye bebree, ɛno nso a ɛnyɛ nwunu bebree. Ɛna ɛwɔ wɔn a wɔde coastal part of the country a ɛyɛ Cape Coast no, Takoradi mo ɛne ne mpɔtam no hɔ no, wɔn nso deɛ no, ɛda no ɛyɛ a na ɛwɔ fam kakra. Ɛna wɔn a wɔn deɛ wɔn nni wɔn wɔn ni wɔdan di regulations ɛna wɔn a wɔwɔ Greater Accra ne ne mpɔtam no ɛkyerɛ bi ɛhɔ hyɛ ɛkyerɛ bi ɛhɔ yɛ ɛhɔ yɛ nwunu ɛkyerɛ bi a wohu ne sare bite eti wɛda nsuo no ne nom no egyina wɛda no a ɛwɔ mu so eti wɔ baabi a ɛhɔ yɛ hye a wosɛ ɔnom nsuo ntɛntɛm ɔnom nsuo ntɛntɛm yɛsi ebi mo si yɛnom nsuo a ɛyɛ hye ama wɔn tutu nipakyɛw saa theory no. a buroni no yɛ no, that person did it in Asia, the second was done in India, and they are living in a temperate zone which is very cold. Because sɛ ɔmo nsuo no yɛ nwunu, ɛdu baabi koraa sɛ woto nsuo koraa na ɔsena abɛnom no, ɛma wotumi gya w'anan yie. Ɛma wo brain no tumi nya ahoɔden yɛ nneɛma ntɛmntɛm than sɛ normal way na ɛde yɛ adwuma. Ɛma wo body temperature no nso tumi ba wo normal way a ɛmma brɛ ne aniha bebree mma nipadua no mu. So that's the reason why ɛsosɔ anɔpa a nom nsuo. Okay. Nti. Ɛna wobɛda nso a nom nsuo. Na ɛtumi ɛdi ɛna ɛne adwene no home. Okay, nti dɔn memba o. Eh, am sɛ waka mmienu no abom but mepɛ sɛ yɛnhwɛ nsuo nwunu no nko ara. Ebi mo se wosɔre anɔpa a Ɛsɛ sɛ wonom nsu a ɛyɛ dedɛɛdedɛɛ kakra. Ɛna, aha, ebinom sɛ ɛsɛ wɔnom nsu a ɛyɛ dedɛɛdedɛɛ kakra, but asɛ sisi woma yɛn ate aseɛ sɛ yɛn yɛ ha no koraa no, aha no ɛhye, nti nka ebenya koraa ɛsɛ yɛnom nsuo nwunu no mmom. Na ɛyɛ anɔpa no, wohu sɛ Anɔpa no weather no yɛ cool kakra nti nsuo nwunu no yɛ anaa deɛ amanfoɔ ka sɛ yɛnom dedɛdedɛ ne mmienu deɛ he na yɛnom? Yo, me kasa no na manka sɛ ebia yɛnom nsuo nwunu anaa ɛnka sɛ nsuo hyeɛ anaa saa nsuo dedɛdedɛ no wo temperature no a ɛwɔ mu na ɛbɛkyerɛ nsuo a wobɛnom. Oh, Enti okay. sɛ me me sɛ anɔpa yi nsuo a menomyɛ no ɛnhyɛ fridge mu enti me nsuo no a Esi hɔ esi hɔ a minya mfa nhyɛ fridge mu, ɛno bi na menomee, anaa ɛno bi na mesɔ anɔpa a menom. Enti saa nsuo no, ɛno a ɛnyɛ nwunu, ɛno nso a ɛnyɛ hye. Ɛnyɛ hye. Ɛyɛ ɛyɛ normal water a ɛwɔ hɔ. Okay. Na mmom wokɔnom nsuo a ɛwɔ fɛ, yɛde nka wobɛnom nsuo yi deɛ nka mɛ advise sɛ nnɛ bi a nom Lipton bi, anaasɛ nom coffee, anaasɛ nom Milo bi anɔpa no, ɛno deɛ efisɛ wode biribi ato mu na wode nom. But sɛ wonom nsuo no nko ara ne hye Me deɛ, anɔpa no dwuma ɛnyɛ dwumadie bi a onipadua no because deɛ weather no a yɛwɔ mu no, ɛno nso baabi a mewɔ ɛsi anɔpa sɛ mewɔ Sunyani, yɛsɛ anɔpa yi weather no ɛmu yɛ hye kakra, nti ɛmu yɛ hye kakra mesan kɔ no mu so deɛ wohu sɛ fifire bɛsi me the whole time. Ɛna saa estimate no, ɛmfiri me sɛ ɛresa yareɛ. Ɛmfiri me sɛ me nipadua no ayɛ hye aboro so, enti ɛsɛ mema no yɛ nwunu. Okay, ebinom nso ebinom nso kyerɛ sɛ sɛ wonom neɛ asɛ ɛyɛ dedɛɛdedɛɛ kakra no a asɛ de ɛde asi gya so kakra no a ɛma sɛ yareɛ bi kura wɔ mu a ɛtumi ɛku no. Ɛne deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ nokorɛ. Okay. Sɛ nsuo no a wonom yɛ na nsuohyɛ no ano na ɛkum yareɛ no it is never true. Okay. Na mmom ɛregulate ɔsɛ it washes away nkyene bebree wɔ nipadua no mu no nsuo boa ma no firi mu. Nti wobɛhu sɛ sɛ nsuo firi wo a wofa na wode wo nsa ka nsuo na wokyerɛkyerɛ na sɛ nkyene wɔ mu. Nti more no a wonom nsuo no na saa waste no nyinaa ɛrefi nipadua no mu either through sweat or through urine. Nti ɛda a wobɛnom nsuo bebree, wohu sɛ wodwo nsuo bebree, da a woanom nsuo no wodwo nsuo kakraa bi. Ɛna sɛ wodwo nsuo wo colours no, the more wonom nsuo no the dwonsɔ no na ɛkyɛne from yellow to white. Okay, nti. Nti ne nsuohyɛ no a ɔnom yɛ no na ɛkum yareɛ, na mmom nsuo no a ɔnom yɛ no na ɛyɛ saa adwuma no. Okay, nti na kyerɛ sɛ wosɔre anɔpa na wonom nsuo nwunu a, nsuo a ɛnwunu a ɛnyɛ hwee, meboa? Nsuo a ɛnwunu sɛ ɛhyɛ fridge mu anaasɛ sɛn? Aane, ɛhyɛ fridge mu. Ɛdepɛ, nsuo nom depɛnde adwuma korɔ a woyɛ. Yɛfa sɛ nsɛnkyerɛwfoɔ yi, baabi a mowɔ yi air condition wɔ hɔ, nti mmerɛ biara wobɛgyina akyele na wosan kɔnom nsuo a ɛnwunu bebree no a, wobɛhu sɛ wobɛdwo nsuo bebree because nsuo no ntumi nyiyi ahoɔdenneɛ no a ɛwɔ nsuo no mu kɛse. Nti ɛyɛ sɛ it will come out as a waste product. Na mmom woyi wonom nsuo a ɛnhyɛ fridge mu, ɛno a wɔmfa nsi gya so anaa ɛno a nyɛ dedɛdedɛ, the normal temperature no a ɛwɔ ɛyɛ within 23 to 25 degrees Celsius, saa nsuo no ɛna ho asɛm na meka. So anything below 20 degrees in the morning no, above 25 degrees biara emu yɛ hye biara no, you are just going to sweat. Oh, okay. Nti na kyerɛ sɛ, sɛ wowɔ baabi a ɛhɔ ɛhye kakra deɛ a, wonom nsuo nwunu a, ɛno mmom bɛboa wo dan sɛ baabi a ɛwɔ no hɔ onwunu dada na wosan akɔnom nsuo nwunu. Ɛyɛ sɛ a wa, wa, nsuo no a wonomyɛ no anhyɛ da anyɛ adwuma, anyɛ saa? Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ nka wonom aduru a, ɛmfa nsuo a ɛhyɛ fridge mu ɛnnom aduro because aduro no yɛfrɛ bi sɛ certain area wɔ baabi a ɛtɔ ansa yɛ adwuma nti sɛ wonom aduro no na ayɛ nwunu a ɛduru baabi a ɛtumi tare because body no ayɛ hye nti once it get hold of that chilled water no then it freezes nti sɛ wonom nsuo nwunu wobɛhu sɛ asɛ obi nim awo asɛ asɛ wo yam ayɛ then sɛ nsuo no agɛte contact to that part of the skin anaa body no. Okay. Ebinom nso se sɛ wodidi a, wodidi no ɛnsɛ sɛ wonom nsuo. Ebinom koraa ɛɛ som bi koraa sɛ wodidi wie a gye sɛ wotwɛn 30 minutes ansa. Ebi sɛ wonom wodidi na wonom no asɛ ɛ. The reason is ɛwɔ sɛ wodi aduane a ɛyɛ dry te sɛ ebi a bayerɛ anaa te sɛ bi a beans ɛne aduane a nsuo nhyɛ da nnim bebree no. Sɛ woannom nsuo no a ɛma aduane no wo mene mu koraa no ɛntumi nkɔ yie. Enti sɛ nka wobɛnya a Before a wobɛdidi no, na ɛnyɛ tea, ɛnyɛ lipton, ɛnyɛ nsuo aduane no, wobɛtumi anom nsuo no bi a ɛbɛyɛ one, 200 mils a yɛka sɛ yɛfa bottle ketewa no a, anaa fa sachet water baako a, wobɛtumi anom na ɛrekɔ half. Anaa aduanedie no mu nyinaa no, wonom bottle bottle ketewa no anaasɛ sachet water baako a, ɔnnya nsɛe adwuma a aduane no bɛyɛ anaa nsuo no adwuma, ɛnom mmoro so. Na mmom obi wɔ hɔ a, Before obedi no wanom nsuo no cup bɛyɛ mmienu. Odi no wanom bɛyɛ mmienu, baako asan aka ho, odi no wanom bɛyɛ mmienu asan aka ho. Ɛno ne deɛ aduane no ɛbɛyɛ adwuma deɛ but wonnya dodoɔ no a ɛde nti wohu sɛ wobɛgya w'anan no na ate sɛ nea wadi mako ɛna wahono mako na ɔrehwie nsuo no ato agu no. Ɛfiri sɛ ɛntumi absorb nutrients na ɛwɔ mu no nwie. Ɛno sɛ yɛ advice sɛnea ɛbɛyɛ a wonkɔyɛ mistake na ankɔnom nsuo no mmoro so nti ɛneɛ ɛnom bi koraa. na 30 minutes time no na ayɛ n'adwuma awie. Nanso sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛtumi adidi yie na aduane no nkɔtwiw na aduane no ɛmma wo mmerɛ because sɛ wodi aduane a ɛmu ɛmu ɛden a wobɛsɛ wodi koraa ɛnkɔ. Na wode nsuo ketewa bi de gu obi ase a anaa obi mu a wobɛhu sɛ na afei biribiara tumi kɔ yie. Nti sɛ nka sɛ before a wobɛdidi no na woanom nsuo no kakra na ahohoro wo hwene mu na afei sɛ wo hwene mu ne wo yam sɛ biribi reba biribi reba. Nti sɛ wonnidii koraa na aduane no kɔtɔ mu Paabɔ sɛ yafunu bɛhyɛ ase ayɛ ɔya efisɛ yafunu mu ayɛ dry ɛna ɔde adeɛ a ɛyɛ heavy ɛso asan aba abɛto mu. But nsuo no kɔ yafunu no mu kakra a. na ɛkɔ siesie na ahohoro mu yie atwɛn aduane no a ɛreba no. Okay. Enti sɛ nsuo glass baako deɛ a, it's okay. But it shouldn't be more than one glass. Okay. Ayɛ a na ebinom nso ɛka sɛ, sɛ w'apɔmuden no nkɔ yie a, ɛho nhia sɛ wobɛnom nsuo nwunu, nsuo a ɛhyɛ fridge mu. Sɛ ɛm sɛ wo wo w'apɔmuden wonni apɔmuden papa a, wowɔ yareɛ yareɛ a, nsuo a ɛhyɛ fridge mu no mɛnkɔ ho koraa. Nsuo nom no, sɛdeɛ yɛnya nneɛma mmiɛnsa so. The first one has to do with weather no a wowɔ mu. Enti sɛ yɛ a yɛwɔ yɛn middle belt ha yi a anaa sub Sahara yi a heat bebree wɔ ha no, nsuonwunu no ɛboa yɛn. Ɛma yɛn body tumi tɔ mu ntɛm. Ɛma yɛn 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 skin no yɛn ɛtumi ɛrelaxe kakra ma yɛn. Nea ɛtɔ so biem, ɛdepɛne day no activity a wobɛyɛ. Te sɛ obi a woyɛ adwuma wɔ baabi a air condition wɔ bebree no, ɛno no, anaa ɛfa day no, woyɛ obi a woyɛ woto blocks. Sɛ wonom nsuo no na sɛ nsuo no ɛyɛ warm a, ɛma wonom nsuo no more than what you can take. Nti wohwɛ baabi na wo yafunu ahyɛ, ayɛ kutuu na nsuo nko ara, wonam a na ɛyɛ dede. But sɛ wonom nsuo no a ɛnyin a, ɛkyɛ ansa woanom bio. But yɛnka sɛ nsuo a ayɛ akyɛre aboro so bi a wonom no sɛ asɛ worewe block. Saa nsuo no nyinaa no deɛ ɛno no ɛmmoa, ɛkyɛ ansa ayɛ adwuma. Ɛnti a sɛ ɛtake a lot of water and energy. Nti sɛ wonom nsuo hye a energy no wobɛnya deɛ but you have to take more than necessary. Okay. Ɛna Enti nipadua nso nsuo no kɔ mu boro so a ɛwɔ yareɛ a ɛno nso ɛde ba nipadua no so. Okay. Enti nsuo no koraa no Ekuta wo a wonom no no, wobɛnom no straight. Ebinom se yɛ a wo sipo a ɛna ɛyɛ, wonom no kakra. Wokɔ offices bi mu ne ade ade a, Vortic yi wakɔtɔ ne kuta no, ɔsipo, ɛnom kakra na ɔde asi hɔ, yɛ a na ɔde asi hɔ. Sɛn na wonom no a ɛbɛboa? Wonom no straight gran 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 anaasɛ sɛ woyɛ no nkakra nkakra? Nsuo, yɛnnom no sɛdeɛ obi wɔ hɔ ɔtumi mia nsuo baako no, obetumi agyina ne nan mu anom nsuo no gidigidigidi. No, sɛ sɛ wofa sachet baako no a, you have 30 seconds to one minute to finish. Nti sɛ wofa nsuo sachet baako biara no a, wowɔ 30 seconds to one 30 minute to seconds. finish. Yes, 30 seconds to one minute ɛna sɛ wode wie nsuo no. Nti na Nti kyerɛ 30 sɛ seconds one a, sachet no, Ɛnsɛ sɛ wogye sachet no ara wonom no straight o. Wobɛmia ne nyinaa at once. Oh okay. Nti wobɛnya nka sachet no wobɛkyɛm bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa. Nti ne nom nyinaa fi ha for seconds to one nti ekita na wonom a wonom ne nkakra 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 nkakra. Okay. Wodi ne sɛnea sɛ wɔkɔ hospital na yɛabɔ wo nsuo na yɛabɔ obi nsuo na wahu daa sɛnea esusu sɔ ɛkɔ nipadua no mu no saa na nsuo no absorb wɔ yɛn skin no mu anaa yɛn system no mu. Enti sɛ ɛkɔ kɛ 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 ebi seconds, ebi kɔ nso milliseconds, ebi nso kɔ before every seconds so kakra. Nti ɛne sɛ wobɛnom sachet water no nkoa mpo na wonom a, that means sɛ from 30 seconds to one minute. Nti wɔde w'adwene gu eh, sima tɛtɛtɛtɛtɛ no aduasa kɔsi aduosia a ɛyɛ 30 seconds a, saa nyɛ sɛ wosɔ nsuo no Obi wɔ tumi a within 5 seconds na ɔnom nsuo no awie. Ɛno deɛ wode pressure ɛna na ɛto obi ne mu ɛno yɛfunu no so. Na wɔn sɛ nsuo no kɔ mu na afei yɛfunu ahyɛ aseɛ ɛyɛ ɔyɛ because speed na ɛde ba. Ɛna sɛ nsuo no de speed kɔ baabi a ɛyi kwan foforɔ to baabi. Nti baabi a ɛni kwan sɛ ebie kwan biara no na abie kwan akɔto hɔ. Ɛna ɛma wɔn a wɔwɔ ulcer ne other conditions no wɔn sɛ wɔsi menom nsuo koraa me yafunu yɛ me ya. Na mmom nya abotire ma me nkakra nkakra. Na ɔka sɛ, Seke nkakrankakra. Ebi koraa wɔ hɔ a, sɛ nsukɔm de no a, sachet yi, ɔbaeɛ a, ɔnom baako a, na wasan agye baako aka ho. Ɔtumi gyina n'anam nom mmiɛnsa. Ɛnyɛ. Ɛno deɛ, ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Okay, okay. Enti nsukɔm, nsuo nso so, ɛsɛ sɛ nsukɔm de wo ansa woanom nsuo anaa? Yɛsɛ ideally, nka nipa, nipa biara wɔ hɔ yi, on a normal day, ɛyɛ normal day a, da a wobɛda no, ɛnyɛ too hot. Ɛnyɛ too cold, ɛyɛ normal one sɛ temperature no within 25 to maybe 30 degrees no, ɛnka ɛsi eight bottles of water, ɛdi wɛrɛ sɛ eight sachets of water, wanom koraa no sɛ ɔnom sachet water no mmaako mmaako eight ɛkɔ, ebi kwan sɛ ɔnom ɛno nso boro 20. Nti ano. But obi a obi a ɔyɛ adwuma obi a ɔyɛ adwuma yi anaa ade kye wɛda no mu wɔsɛ nsuo nsuo no koraa wontumi nnom nti ɛno sɛ kyinkyini akɔnom ɛna depend adwuma koraa a woyɛ. Okay. Nti ebi ɛka sɛ your your the weather the activity for the day and the profession that you have determines the number of uh, bottles of water na liters of water you take. Oh. Nti wohwɛ adwuma no a woyɛ na wohwɛ ɛda no weather a ɛwɔ mu ne baabi a wowɔ no na ɛbɛkyerɛ nsu dodoɔ a bɛnom. Obi wɔ hɔ a da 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 ne nyinaa no ɔbɛnom sachet water no mmiɛnsa pɛ efisɛ baabi a ɔwɔ no weather no mu yɛ nwununwunu enti dwonsɔ koraa no ɔnwonsɔ bi. Obi wɔ hɔ nso bi wɔ hɔ ne mu yɛ hye nti fifire firi ne saa saa nipa no obɛtumi anom more than 10 to bɛyɛ 15 but sɛ wowɔ baabi na ɛhɔ yɛ nwunu na ɔnwonsɔ bebree na ɔnti fifire bebree a na wote nsuo no nso a wobɛ nom no nso. Hmm. Alright, Doc, anɔpa yi, Sompa 90.7, yɛda ase papapapapapa ɛne nkɔmmɔ a wo ne abɔ ɛfa yɛn nsuo no ho. Nti firi nnɛ kɔ yi, kwan a yɛbɛfa so ɛbɛnum nsuo no, yɛasua na yɛbɛhwɛ na yɛadi so pɛpɛɛpɛ. Yɛda ase anɔpa yi nso biom. Okay. Wowɔ biribi a wode bɛtwa to anaa? Ah, yɛwɔ medase. Ne bɛtwa toɔ ne sɛ, Yɛse wonom nsuo bebree a too much of water ɛbɛma wo ɛbɛtumi ama wobɛtumi anya yafunu ɛbɛtumi ama yafunu ayɛ ɔya. Afei yɛse nsuo a ɛba no yɛn wese nsuo no ani ɛyɛ kɔnɔgya anaasɛ nsuo no ɛyɛ clean. Ɛnti na sachet water no koraa wobɛhu sɛ wobɛtɔ bi a wobɛnoa awie na emu ayɛ totootoo. Wohu saa no a saa nsuo no ntɔ biom. Pɛ deɛ ɛyɛ okay a wonom a papa biara nnim then Sɛ wohwɛ na ada w'adwene koraa a, woabɛtumi a nsuo pipe water anaa bowl water no, woba na woanoa mu na woabubu agu ɛɛ bottle mu na wode asi hɔ na ne wo mma ne w'abusuafoɔ na monom. Nti yɛwɔ sɛ yɛde gu cooler mu na yɛpow mu na ɛkum mmoa ne yareɛ bi a ɛwɔ mu. Nanso ɛnnɛ no, anidie nti ne ntɛmpɛ nti yɛntumi nyɛ. Ɛna yɛse avoid drinking more water when you are eating. Nti wobɛnya maximum of 500 mils anaasɛ sachet water baako. Nti anɔpa yi mɛsrɛ sɛ obiara nso mmɔ mmɔden ara sɛ nsuo, ɔbɛtaa anom nsuo na atumi ama w'abufuo koraa no atumi akɔ fam anaa akɔ. Meda mo ase. Ok, na wo wo san kaa biribi a mepɛ sɛ mekae atiefoɔ biom sɛ wo wo sɔre anɔpa a before sɛ wobɛdidi koraa no wobɛnom nsuo ɛyɛ anaa wokɔda so so a ɛsɛ sɛ wo so wonom nsuo meboa? Saa pɛpɛɛpɛ. Ok, Doc yɛda ase paa ne wo berɛ. Me nso meda mo ase paa. Sompa nie, ɛnwom nie, sompa nie, kaseɛbɔ nie, sompa nie, ɔsom papa nie, sompa nie, radio nie, yaba oo yaba. Sompa sompa, sompa sompa. Nti 90.7 ɛnɛ yɛ Friday adeɛ kye bi a ɛna yɛgu so no yɛne Doctor Gideon Baa ɛna ɛdi nkɔmmɔ yɛhwɛ nsuo a yɛnom sɛ yɛsua nneɛma bebree nana sɛ wasua biribi. Sure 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 nti nsuo no deɛ ɛyɛ. Na egyina sɛdeɛ wosi anom no ansa na woanya ho mfasoɔ. Woanhunu ne nom a, nsuo no deɛ wobɛnom but wonnya mfasoɔ biara, w'afuru na ɛbɛhyɛ. Kɛkɛ. Ɛno na sɛ wonam a wote sɛ wo yam no nsuo no woso wɔ wo yam. Woso wɔ yam, yeah, yeah. Nti. Sɛ wa obi na ɛsom bi te sɛ abawa Sarah mo som no, ɛɛ ɔmo menim sɛ ne ɔmo da so de yɛ adwuma deɛ a, so wodidi wie a gye sɛ wotwɛn 30 minutes ansa woanom nsuo. Ama wɔsɛ nokorɛ. Doctors bebree kyerɛkyerɛ sɛ wodidi wie a ɛwɔ hɔ wohu sɛ aduane bi wɔ hɔ a mu oduru nti sɛ wodi na wonom nsuo no a ɛma ɛnyɛ Mo mo deɛ deɛ ɛnyɛ saa na mo kyerɛkyerɛ mu. Mo sɛ wodidi wie a. For health nti a yɛkyerɛ saa. Ba sɛ woka sɛ. Adeɛ bi a ɛzi wɔn bɛka sɛ seeseesei no ɛfa yɛapɔmuden ɛfa nneɛma a yɛkyiri ne saa nneɛma. Mo mo deɛ deɛ mo se sɛ Wodidi wie a, ɛsɛ sɛ wotwɛn 30 minutes, ɛmfa aduane a woadi ho. Me deɛ me me. Ɛno wa woantwɛn 30 minutes a woayɛ bɔne anaa? Oh daabi. Ɛna meka sɛ ɛfa y'apɔmuden. Wohu sɛ aduane sɛ wodi na wonom nsuo a, wo sɛ adwuma sɛ wodidi wie na wonom nsuo a, ɛma w'afuru yɛ kapuu koraa wotumi hu sɛ wo ho kyere. Ba me medidi deɛ a, nsuo kuta me. Te sɛ deɛ dɔkta ɛka yi, sachets baako kuta ba gye sɛ wodum wonom ne nyinaa wonom no nkakra nkakra. Nkakra nkakra ɛno no wɔ hɔ na ebi nso wɔ hɔ a me me sei sɛ medi banku na me nom nsuo kɛse a me ho bɛkyere me saa me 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 nyɛ fine but Nti nsukɔm de wo sɛ ɛkyɛ koraa a kakra wonnom. ɛkyɛ kakra na me nom nsuo a wohu sɛ na aduane no asan ayɛ me te sɛ kɔm de me. Saa mmerɛ na woakyagye no. Ahaa Alright, nti aha nana ayi eh, presiding member na Yes. ketewa bi ansa yɛaba ɛnɛ Eh, Friday presiding special. member deɛ na na meka no. Ne advocacy no yɛ but ɔno nko ara n'ahoɔden ntumi nyɛ. Ohia support of Ɔde wei no ɛyɛ koraa nso asɛnde me. aha okay. Ohia support of nananom sɛ wɔn nyinaa de wɔn ano bɛtom bi na afei assembly no ayɛ resolution. Na saa ade no koraa nso mehuu sɛ aka akyi. Ɛwɔ sɛ nka assembly no a ɛtwaa mu anaa ɛretwa mu yi, wɔn na ɛyɛ sɛ nka wɔyɛ saa adeɛ no na yɛde bɔ kwan no ɛto hɔ ma assemblyfoɔ a ɛreba yi. Ɛɛ sɛ woka sɛ nipa no mmara nwie na yɛakɔ akɔyɛ saa resolution a. Me me sure sɛ wohu sɛ mebisaa no koraa sɛ nipa no peke forms a wɔn a wɔn apeke forms na wɔn pɛ sɛ wɔn kɔ no wɔn na wɔn bɛyɛ ama wɔn anaa wɔn ɛsɛ sɛ wɔn wɔn aso te ansa wɔn awura mu. Yes. Asɛ yɛato aba yi. Ɛhɛn nti a meka sɛ ɛsɛ nka assembly wei a ɛrewuo yi, wɔn na na ɛsɛ nka wɔn yɛ toɔ nti no, mo a mo ba no, ɛyɛ adeɛ bi a ɛda mo ti so. Nti no yɛnim sɛ assembly yɛ mfie nnan, nanso nkwansa yiyedie nti no, yɛrehye mfie mmienu agu na yɛne national calendar no, yɛne no nyinaa aba abɛyɛ pɛpɛɛpɛ na yɛn nyinaa yɛato yɛn aba pɛpɛɛpɛ. Sɛ yɛante aseɛ saa na yɛka sɛ yɛbɛkɔ mfie nnan no deɛ a, Ɛneɛ assembly Nkwansa North ne South yɛbɛka akyi two years abere Ok biaa. nti Nana ehm Nyame yɛ adom a first April ɛna ɔmo bɛkɔ akɔ picke forms no. Yes. Nti sɛ presiding member yi tie a quickly obetumi ne nananom, Nana Kwambafo ne Natrɛnkonwa mpaninfoɔ bɛkasa Aane. na ɛfiri saa bere ara nkɔpem berɛ a ɛbɛto aba no Aane. ɔmo nhyia Assembly members a ɔmo hɔ sisiɛ yi ɛmfa nto ɔmo anim eh, because ebia na obi bɛsan akɔ no bi bɛgyina yes nti ɔmo nyɛ ho nhyehyɛ saa bere a ɛkɔpem even ɛyi first April no na ɔmo ma ɔmo nya nteaseɛ na wɔn a wɔn bɛfiri mu wɔn a wɔn bɛba no yɛaka adeɛ no ato hɔ dada nti wo kura wokɔ wosan akɔ re-election a na wonim sɛ sei na ɛwom Me ne wo yɛ adwen. Because sɛ me ɛsɛ sɛ wɔn a wɔwɔ hɔ yi nya nteaseɛ ansa. Because me wɔ information bi sɛ wɔn a wɔwɔ kura mmerɛ bi wɔn traeɛ sɛ nka wɔn bɛyɛ saa adeɛ no amanfoɔ raise legal issues amanfoɔ ɛka na yɛabɔ kaa na yɛayɛ sei na yɛayɛ sei nti yɛntumi yɛmpene yɛbɛtwa yɛn mfie nan ɛne nea ɛkeka keka ho but ɛwɔ nsunsuansoɔ bebree. Ebi na ɔka yi. Te sɛ aha te sɛ training na wɔn yɛ no. Wɔn to aba last eh, last 2 years mm. 2023. Ayene wɔn ayɛ awie. Wɔn abɛyɛ training ama wɔn. Wɔn ba yɛ no wei mu wɔn wɔn ato wɔn deɛ dadadada. Ayene wɔn ayɛ ama wei mu. Ayene nti afi abɛyɛ ɛbɛto ama wɔn no. Ayene training no yɛn nyɛ mu. Yɛn nka sɛ nkwansa nko ara yɛ bɛyɛ mo ho training ɛno deɛ ɛmma. Na wɔn nka ho a. Nti wɔn bɛba abɛnenam mu saa na ɔyɛ adwuma no na onim biribiara but yɛnhwɛ the way Ɛne some sika bi forward. koraa wɔ hɔ a yɛse wɔn nya na wei mu aka akyiri. Aka akyiri yes ebi practical examples na naano na yɛredi ho nkɔmɔ no MCE sɛ nnɛ ɔmampanin bɔ MCE din wɔ Nkwansa ha a ɔbɛtena fie akɔpem sɛ yɛbɛnya the new assembly because ɛsɛ assembly wei no awu ɛsiane sɛ awuo no nti no ɛɛ ɛnnɛ edin no ba out koraa a yɛnnya assembly members wɔn bɛkɔ akɔ soɛ no gye sɛ after after 13 eh, May ɛna wɔn bɛ wɔbɛtumi yɛbɛnya assembly a wɔn bɛtumi akɔ soɛ no nti ɛwɔ nsunsuansoɔ wɔ nneɛma bebree ɛso nti no yɛtumi dwen ho na yɛba back a ɛbɛboa yɛntumi nso na sɛ yɛbɛka akyi mfie mmienu mfie mmienu no a ɛɛ na nso yɛyɛ nyinaa yɛsɛ mpa na afei adesua ɛwɔ mu ɛsɛ nkwansafoɔ yɛde tu yɛn ho fo no sɛ Ɛɛ, yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan, na ɛnyɛ ne nyinaa na ɛfata yɛn. Saa nneɛma no a nkurɔfoɔ bi yɛɛ ho demonstration, yɛmpene, yɛbobɔɔ ho dua, yɛbobɔɔ ho dua no, was it by force? Was it by force sɛ na obi nkɔyɛ saa investment no anaa? Na ɛnyɛ by force sɛ obi nkɔyɛ saa investment no. And in any case, Investment na ɛwɔ Nkwansa ha ba nkorɔfoɔ wɔ Wankyi yɛɛ bi nkorɔfoɔ wɔ Tekyima bɛyɛɛ investment no bi wɔ Nkwansa ha nom adɛn na wɔn de ato aba aene adɛn na wɔn de ato aba ɛma wɔn assembly ɛyɛ yie na Nkwansa ha deɛ yɛyɛ te hɔ sɛ yɛ deɛ yɛ nto aba adesua ɛwɔ mu ne sɛ nyɛ bibiara na yɛyɛ saa nneɛma no ɛwɔ ho nti no yɛkɔ yɛ anim no sɛ asɛm foforɔ bi ba bio a yɛnhunu kwan a yɛde bɛfa so because ahyɛaseɛ no yɛfaa no ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee ɛwieɛ no ɛyɛ hwee ɛno na ama nkwansa yɛaka akyi wohu sɛ presiding member ka asɛm bi ɔse nkwansa ɛba assembly abatoɔ a yɛyɛ agye nimo nti nkwansa yiyedie mu nti no wɔn pɛ sɛ wɔn hwɛ nneɛma din ma biribiara ɛkɔ. Hmm. Mate, meda ase. Afei, Eh ɛnɛ Friday special, Friday special, yɛredi nkɔmmɔ na asɛm a ɛda pono so ne sɛ woyɛ ɔbarima no yɛ saa ɛsɛ sɛ wo so woyɛ bi saa anaa? Abawa, akɔ aba. so adwuma. Na ɛte sɛn? Nyankopɔn Me blog bi wɔ hɔ o, nti yɛwie a yɛ ho adwuma. Ah, ampa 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 ampa. Yɛwie a na wakae. Kɛseɛ pa. Na brother ɛhwɛ wo so yie a. Brother, wopɛ sɛ wohu ade ko. Ah, blog ho deɛ na ɛyɛ. Ndra me yɛ fie. Blog deɛ ewu yɛ anaa meboa. Ɛno nso yɛ Friday no. Abawa. Ɛyɛ sɛ woyɛ ɔbaa, ɔbaa warefo, na wo kunu, wose wo kunu afa w'akyi nti, wo nso sɛ ɛyɛ sɛ wo nso woyɛ bi. Ɛyɛ. Yoo, meda ase, Aduma. Mɛkyea atiefoɔ ne Nkranaman. Tɛm biara wɔn tie Sompa, yɛda wɔn ase. Na asɛm wei deɛ, wei deɛ ɛsɛ adwuma wei deɛ ɛnyɛ Ɛnsɛ sɛ yɛyɛ yɛyɛ afotuo, ɛnsɛ sɛ yɛhyɛ da ka ho ho asɛm bebree ɛfiri sɛ yɛn ara yɛnim sɛ mmarima wɔn ara wonim sɛ mmaa yɛntumi nyɛ deɛ ho ho yɛ no bi. Nti mɛka sɛ ɛnyɛ. Ɛnyɛ sɛ baa wo kunu sɛ wo kunu afa w'akyi. Bɔne biara anaa wo kunu ka sɛ ɔno ɔnkasa wo ho anaa ɔnyɛ biribi a, ɔno deɛ woyɛ free sɛ wo nso wobɛtumi ayɛ no bi. Me me ne wo tena woyɛ me fifiw a, me nso mepa mɛtumi ayɛ dɛn ayɛ wo bi. But sɛ Wo kunu akɔfa akɔtwe mpena na wo se sɛ me kunu akɔtwe mpena deɛ ɛsɛ me nso meyɛ dɛn mekɔtwe mpena deɛ Mm, sɛ ɛndeɛ mo ɛdeɛ nyinaa moyɛ ɛnyɛ nnipa. daabi ɛ ɛ ɛnyɛ mmara mu saa sɛ Mmara bɛn? yɛyɛ abibifoɔ anaa akanfoɔ yɛdwen sɛ baa deɛ wo kunu baako baa ɔse bɛɛma wɔ ho kwan sɛ ɔtumi ware dodoɔ a ɔpɛ nti amma sɛ last yɛyɛ program a mekae sɛ ɛ mmarima wɔn anya saa opportunity no nti bɛtumi yɛ nea wɔn pɛ baa sɛ nka eh, yɛma mmaa nso saa opportunity sɛ oh, wo kunu kɔ na wo nso wotumi kɔ deɛ a, callers bebree bɛɛ sɛ deɛ meka no deɛ ba yɛnni saa right no sɛ wo kunu twe mpena a wo nso yɛ dɛn wokɔtwe bi. Nti ɛndeɛ mmaa yɛnni saa right no sɛ wo kunu afa w'akyi nti wo nso yɛ dɛn wokɔfa bi. Nti neɛ wobɛyɛ ne sɛ Na wode. saa right no hwan na ɛsɛ ɔde ma? Saa right no me Nyankopɔn amfa amma awareɛ mu sɛ Bɛ bɛɛma wotumi ware dodoɔ a wopɛ. Ba yaa nipa yi ara ya yakɔnɔ ne yɛwei na ama mɛ mɛɛma sɛ wowɔ wowɔ wo sika anaa wowɔ wo ho a wotumi ɛfa ɛware dodoɔ a wopɛ. Nti saa right no deɛ bi me baa me mma me kunu right sɛ kɔtwe mpena bɛka me ho. Ɛnyɛ obi na di ma bi ɛyɛ bɛɛma no a n'adwen ɛne n'akɔnɔ a ɔntumi nhyɛ so nti a ɔyɛ saa adeɛ no. Nti ɛnyɛ bi na di saa right no ma obi. Na Sɛ wokɔ Bible mu anaa wokɔ baabi a, baa wonni sɛ woaware awie na wo se me ndeɛ saa no wohwɛ na sɛ bɛɛma no akɔ fo akyi na wo deɛ ɛno mmom bɛyɛ sɛ wobɛgyae sɛ wo so me se mekɔyɛ dɛn mekɔyɛ bi ɛba saa a wo ba no ɛyɛ animguaseɛ de ma wo. Obi wɔ hɔ a, ne kunu no yɛ saa a, ɛɛ, sɛ ɛbɛyɛ a ne ho bɛtɔ no nti, ɔno nso kɔyɛ bi a, na wayɛ free, wayɛ a, me nso Oh, mayɛ. yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ saa. Mm, Ɛndeɛ, because ɛndeɛ me ɔbɛdi ankasa yaw me koraa saa, mayɛ ɔdi bi da yaw. sɛ, bɛ, me kunu ayɛ me adeɛ, me nso mɛyɛ obi atua ka, but ɛnyɛ ɛne to sɛn sɛ wo san yɛ, bɛɛma no atwe mpena, nti wo nso wo nso wokɔfa bɛɛma foforɔ, ɛne deɛ, adwuma, ɛ, ɛnyɛ sɛ baa bɛyɛ saa. Ɛndeɛ, oh, me ne wo te, woafom me, memfa nkyɛ wo. Mɛyɛ wo bi atua ka. Ɛno no wɔ hɔ, ɛwɔ nneɛma, ɛna mehyɛɛ ase kae sɛ nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ a, bɛɛma no Ebi bɛtumi aka koraa sɛ me wɔ nso hɔ a, ɛneɛ meyɛ deɛ bi. woka yi deɛ, Adeɛ bi wɔ hɔ koraa a barima no bɛyɛ wo a wo nso wobɛyɛ no, ɛnhu koraa kyɛn sɛ nka wobɛfa n'akyi. Woahu sɛ ɛno na ɛhu no, ɛno yɛ different sɛ baa wokɔ akɔbɔ adwaman anaa wobɛsɛe awareɛ. Bi nso nkyɛn bi deɛ Bɔne baa biara na yɛ bɔne. ɛɛ bɔ sɛ sɛ baa wo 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 wia adeɛ a, adwuma ɛno no yɛ different sɛ wokɔ akɔbɔ adwaman akɔ akɔfa wo kunu akyi. Yeah. Ɛ Ɛnde sɛ ɛde yɛyɛ da biara. Nti wahu, adwuma ɛno no, saa bɔne wei ankasa no yɛ adeɛ bi a woyɛ a, ba wode sɛ wo nipadua, wode sɛ w'ankasa wo nipadua, ɛna afei nso ɛde animguaseɛ brɛ abusua no a wofiri mu no. Nti biribi wɔ hɔ saa a, ɛno deɛ memfoa so sɛ me yɔnko baa wo kunu ayɛ obi nti wo so kɔyɛ bi. Ɛnyɛ. Adwuma, ɛnde ɛnyɛ. Ma menkɔ brɔda hɔ. Brɔda. Mm. Oh, tie. Eh, na nɔpɛ yi no, I think sɛ ɛnɛ deɛ mɛpirikyi kakra. Mm-hmm. Na yɛaboa ma. Bible mu. Yes, mɛpirikyi paa nnɛ. Eh, in the first place no, eh, deɛ mehu, yɛtɔ bi a sɛ meto adwene a na mede toɔ no, sɛ ɛtɔ bi na ɛtɔ fɛ no ahwɛ yi a, gye sɛ wowɔ hɔ no amanfoɔ twe abaa de ba wo so. But uh, that's the way I've been trained. Uh, one, ɛwɔ sɛ yɛyɛ very careful sɛ the reason awareɛ bebree gu no sɛ bebree no awareɛ no ɔmo nte aseɛ. Mm. Oh, metaa ma so, manyini na wakɔware. Sɛ amanfoɔ kora yi ɔmo se me sɛ kura me ɔkura ɔmo yɛ kura me yɛ gay no akɔ akɔware. Dabi dabi nti ɔware na me ne sɔfo bi di nkɔmɔ very ɔkɔ deep and I love people who are deep. Ɔse lady bi baa ne nkyɛn sɔfo wo preaching bebrebe yi nyinaa mente o me deɛ mehia ware o. Ɔse saa nti ɔkaa ne nsɛm nyinaa ɔso akɔ odiifoɔ odiifoɔ nse ne nana bi na ɛyɛ no n'abusuafoɔ sunsum bi di ɔmo akyi ɛna abayifoɔ te ne dɛm ɔkeka keka yɛ no ɔse maame ma me ma wo secret baako awareɛ to mmaa ɛyɛ som sɛ wonyɛ ready sɛ ɔbɛsom a ɛmfa w'asɛm nkɔ awareɛ so naturally wokɔ mu a ɛyɛ som no matter your class and your degree wokɔ mu a ɛyɛ som that is why a ɔbaa that is why ɔbaa I'm talking about ɔbaa no na ɔtu ne fo saa That's why ɔbaa ɔyɛ adwuma wɔ corporate sɛ deɛ koraa ɛduru anwummerɛ a ɔbɛkɔ fie akɔkɔnoa aduane. Sɛ wankɔ ankɔyɛ ɔwɔ maid koraa ɔna ɔsɛ ɔkɔ inspect no hu sɛ aduane a ɔmanoa no yɛ kama anaasɛ ɛnyɛ kama. Nti ɛyɛ som ma mmaa. Nti sɛ woanhu saa adeɛ na ɛbɛyɛ no ɔne girl no gonna ɔsɛ wonim when was the last time ɔsi wo papa ataade ɔsɛ me dabi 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 wo nana yɛ dabi ɔno deɛ ɔmo sɛ ɔyɛ bayifoɔ nti ɔno koraa deɛ me deɛ menkɔɔ koraa na ɔsɛ ɔnyɛ bayifoɔ ɔyɛ bayifoɔ koraa wo na ayɛ bayie no ɔsɛ dabi dɛn wo haw ne sɛ nti Wo papa ataadeɛ ɛyɛ sɛ wo si wo nana yɛ akɔboa no na ɔne no ka kaa nti lady no yɛ no ɔse obi a maba wo nkyen a me bɛpɛ huhum akwankyerɛ abayifoɔ bɛfiri me so no maware wo se me nkɔ so me nkɔ me nana no abayifoɔ no ɔno deɛ ɔmfii but ɔse ɔkɔɔyɛ no na adeɛ no still na saa voice no ɛkasa wɔ n'akoma na ɔba asɔfo no sɛ deɛ ɔka na mepɛ sɛ mɛyɛ baa mekɔɛ no biribi kasa kyerɛ m'akoma nti wo deɛ I will try it No nti day no ɔne didi nkɔmɔ no ɔkɔɔ ne nana nana nse ee akɔso ya nti one day koraa ma koraa mɛpepa me dɛm ma kakra koraa ma brɛ wa sɛ mentumi nyɛ hwee ne ade ade yɛ yɛ ɔsɛ ɔyɛ sɛ bayifoɔ mba bɛyɛ deɛ na mm but ɔkɔɔ sɔfo no hɔ second time na ɔso ɔbɛyɛ ti that day no ɔne nana wɔ hɔ a na opie no ɔse nana ne deɛ ma mesi wo nneɛma kakra ma ɔse ee akɔso ya na ɛyɛ deɛ deɛ na ɛbaa yi na asɛ ɔne na agorɔ agorɔ ɔsi nneɛma no a ɔhata no papa bi duru ɔse ei akɔso ya Na wo hwan nneɛma na ɔse ne nana ɔse ade wei deɛ menhu bi da in our time tete no ɛna na nkwadaa wɔn yɛ nkwadaa papa wɔn kɔyɛ saa madamfo yi mɛma ne ma ne bɛyɛ aba abɛware wo lady na ware no te America wow you don't understand so many so many people I look at them and say wɔn nte life ase ɛsɛ binom bɔ nnwuma na wɔn abɔ dam ɔno deɛ ne deɛ ne sɛ gyina stage ee wɔnim nneɛma ɛkɔ so underground wɔnim nneɛma amanfoɔ nom ansa na wɔn agyina stage this lady bi a owu yɛ wɔ ha ni ɔba atekyimi asɛ ɔbɛbɔ show no oduro kɔn ntumi ammɔ wabrɛ saa so they inject a lot of things and ɔnte nneɛma ase tɔ ɔmo te me da sɛ bɛrɛ ɛnkyɛ bi ɔno ne producer ɔne wɔn a wɔn ɔmo kɔnta metumi hwɛ ɔmo saa sɛ wɔnte life ase adwuma life wɔn yɛ wɔ ade bi wɔ kora you don't have to go for it but the time adeɛ no ne wobɛwie no na wo se nyinaa tutu nti me adeɛ a menyɛ bi dɛ yɛ aniberɛ me wonya wa me I don't have time me deɛ me track mu na megyina because obi wɔ hɔ na ogyina adeɛ ano bi a nana na gyina adeɛ ano a mɛtumi ayɛ sunsum ɛwɔ ne mu no wonya nhu wohwɛ nipadua no sɛ bi a nipadua no wɔyɛ tiatia wɔyɛ sei wɔyɛ sei ba sunsum ɛwɔ ne mu no wonim yɛde wo gyina no adwuma yɛde wo gyina no agbanyan na woda fam Nti sɛ wonte nneɛma ase a, wofa no nneɛma ɛti na wɔfrɛ wo awareɛ ho a metumi sere saa wonte aseɛ na baa nka baa no ɛna deɛ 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 wotena akura no ase no wonya wei kwa wonya wei kwa wonya wei kwa wobɛfa ho adi woba kɔhyia amaga baako ɔbɛbɔ koto ama afei ɛbɛba na ɔda hɔ nti one thing about saa nneɛma sei no deɛ me I'm very particular about this area. I destroy a lot of people because generations, ages, scriptural, Quran, Wo wura mu a, adeɛ baako pɛ a ɛha nnipa pa ara yɛ ɔbaa ne barima ntam awareɛ ne saa nneɛma no. Bobɔ wɔn nyinaa. Wɔ sɛ ɔde medical sɛ medical sɛ deɛ deɛ. Medical. No, ɔ ɔ wɔn ko. Ɔkeka ka sɛ look at this guy ofiri nfa. Onim onim deɛ fɛ na awareɛ no. He thinks it's a fashion. Awareɛ no nka mo fashion ne saa mo entertainment no ho. Okay. Ɛyɛ ɛyɛ mu ɛde. Na na mɛ mma amanfoɔ scripture. Bɛrima woyɛ bɛrima woyɛ ɔbaa o wonni ho kwan. Sɛ nneɛma bi wɔ hɔ no, wɔn sɛ mefrɛ bi design human design sin. Deɛ abawa kan yɛ. Ɔbɔ agya ha deɛ ɛgu abusua no anim ase. Agu wan? Wobɔ korɔ no agu wɔn anim ase. Deɛ woyɛɛ no kokoam ne deɛ woyɛɛ no wɔ pefee mu nyinaa yɛ animguaseɛ. Deɛ ɛhu wɔ kokoam no kura deɛ ɛhu kokoam deɛ no ɛhu wɔ Nyame anim kyɛn deɛ ɛyɛ pefee no. Deɛ ɛyɛ pefee deɛ sɛ nnipa nyinaa hu nti Nyame nyɛ ɔnyɛ interest. But deɛ ɛwɔ kokoam. Nti mesrɛ obi biara sɛ wɔn sɛ woaware a Woyɛ bɛɛma o woyɛ ɔbaa o be very very careful I'm telling you ɛnɛ ɔmo afutu afra hence yareɛ nni aduro ɛne saa nneɛma no nyinaa it's not a matter of sɛ no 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 nneɛma bebree ɛkɔ so no ɛsɛ as a result of nneɛma yɛbu yɛn ani gu wasi apanyin wadi di n'atɛm frɔkɔ woyɛ wan ɛnɛ deɛ deɛ ɛnyɛ yio na akɔ wafa ho adi wofa ho adi. Na ɔse, Di w'agya ne wo na ni, na wo nkwa aware wɔ asase so. Nyɛ sɛ wo nkwa no yɛ sɛ, sɛdeɛ wobu no no, sɛ mebu Nana a, ɛkyerɛ sɛ baabi a waduru no, mepɛ sɛ me nso meyɛ dɛn? Meduru hɔ. That's what it means. Enti sɛ woadi kan didi panyin no atɛm 75 years deɛ a, woakyerɛ sɛ hɔ deɛ deɛ you are not interested in that place. Baabi a na wokura wo yiedie kura wɔ 50 years to 75 years. Enti no, mebɛkan scripture, Hebrew chapter 13 verse 4, ɛna mbaa bɛkan. Na ɛɛ, menim sɛ obi bɛkan Twi no ama me a, ma menkan Borɔfo no. Ɔse, Marriage is honorable in all. I don't know Twi no, eh, ka obi wɔ Twi a, mesɛ ɔnka Twi no ma mpɛ sɛ amanfoɔ te paa. Ɔse marriage, English no deɛ manya ne clear paa. Ɔse marriage is honorable in all. Honorable. Nti that honorability no, uh, uh, Hebrew chapter 13 verse 4. Saa obuo ɛne anidie ne adeade ɛno ne yɛde peke ɔbaa. Ɛpeke bɛɛma na yɛde aware. Ɛno na yɛde hwɛ yɛn yere. You look at your wife with honourableness. Abawa bɛka twi no. Kan twi no. Hebrews. Ɔse, Wonni awareɛ ni adeɛ nyinaa mu, na wɔangu awareɛ mpa ho fi. Twi no deɛ na ɔkan no sɛ wɔn sɛ English no wɔ sɛ marriage is honourable I like that ɔna wɔ sɛ wɔnni awareɛ ni nyɛ sɛ wɔnni awareɛ yɛ anidie. In essence, that is what it means. Ɛnyɛ sɛ wonni awareɛ ni kɛkɛ. Ti English no ka sɛ marriage is honourable in all. Nti ɛsɛ awareɛ yɛ anidie so ɛsɛ wodi wo yere ani, wodi wo kunu ani. And and extend kɔ in other areas. Wotɔn adeɛ, wonni anidie. Most people ɔmo nkɔ no wɔnni anidie. Wogyina sɛ yɛtɔ adeɛ koraa ɔmfi wo koraa. Maa ne bebrebe ɔmo la ɔpɛ awareɛ ɔpɛ awareɛ. The way ɔsi yɛ ne business koraa wo koraa wonware no. Nti saa adeɛ no nyina sɛ wonni saa adeɛ wei sɛ wɔ w'adwene mu na wode nam no wofa nneɛma tra w'ani bɛba wo so adwuma na biribi abɔ tirim kwee na wo na ada hɔ because yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔwɔ ɛyɛ nyame ani ɛnyɛ because wɔyɛ ayi bi o mɛma sɛ Mary sei na ɔwɔ kura a na obiara nsusu sɛ ɛhɔ koraa anidasoɔ bɛtumi apue afiri hɔ aba ba na nyame ani wɔ no ho because na biribi bɛfiri ne mu aba obi wɔ hɔ nom a president obi wɔ abusua no ɔmo level ɔmo aduru now no ɔmo bɛkɔ the next phase in prosperity a egyina saa maame no ne yam adeɛ so sɛdeɛ yɛkɔ awareɛ no koraa yɛnkɔ because of sɛ yɛnkɔ because of sɛ bi a yɛkɔgye yɛn ani o ebi wɔ hɔ nom a yɛ a na yɛ daakye asɛm nti na yɛkɔ nti ɔsɛ marriage is honourable in all things na abawa sɛ ɔsɛ yɛni awareɛ ni mpakyɛ abawa to aso ma me. Ɔse na yɛngu awareɛ mpa ho fi ɛfiri Ngu sɛ. awareɛ mpa ho fi. Nnwamanfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ, Nyankopɔn bɛbu wɔn atɛn. Wote deɛ ɔkaeɛ? It means that yɛwɔ judgement too. Yɛwɔ judgement a some people they are judged to go to hell. Wɔn deɛ yɛbɛbu wɔn atɛn na wɔn akɔ hell. Ɛna yɛwɔ judgement a obi wɔ hɔ nom a ɔnkɔ hell o. But wonim because wɔgu na wɔre ho fi ɔyɛ sɔfo nti mehwɛ asɔfoɔ na wɔagyina hɔ yɛ gya me yere no aware foforɔ. Mehwɛ nsa so gyimi wei hwan na ɛfrɛ no sɛ ɔyɛ sɔfo no. Even when you enter heaven, ebetumi areke wo crown nyina. Wonnya crown biara. It's not a joke o. Nti sɛ mehu sɛ amanfoɔ de nneɛma redi agorɔ wɔ saa adeɛ no ho a, metumi hwɛ wɔn di na me yam hyehye wɔn ma wɔn. Nti yɛn anɔpɛ no ɔho, yɛ anyɛ hwee no, anyɛ hwee, anidie, anidie ma wo yere, anidie ma wo kunu, wo deɛ biribiara mu. Ma no anidie. Mɛntotototo n'ase ndidi n'atɛm nyɛ nneɛma disrespect ne ayi ne woyɛ sɛ ama ɔba bɛrima adeɛ a bɛrima hwɛ firi ɔbaa hɔ ayɛ anidie. Anidie respect. Wombu no nti ama ne mu nyɛ ha. Wohyia nipa a na wo kunu no wokɛ sɛ ɔka ka asɛm wo yere no abɛ sɛ no that is what the counsel. Bɛrima wofa wo yere akyi a. Ɛyɛ bɔne. Ɛnsɛ sɛ ɔno nso yɛ obi. That thing no kora na wokɔ kɔfa wo ho akyi. Nti wo bɛrima no. Ka ideally nka ɛni sɛ nka ɛba saa, aba, yɛma sɛ mfomsoɔ aba, na wɔ ɔbaa no nso wokɔ akɔyɛ bi. Ɛna wonim adwuma, yɛn nyinaa yɛwɔ yɛ track. Obiara wu a ɔtumi firi tɔ mfomsoɔ mu, biribi tumi ba, mistake ne ade ade, a whole lot, influence, yɛmfa ɛno nto nkyɛn. But obiara wɔ ne track. Wo, influence bɛn na ɛwɔ wo so? Pressure bɛn na ɛwɔ wo so? Obi wɔ hɔ a n'adwuma a ɔyɛ koraa de pressure ba ne so. But wo pressure biara nni wo so, na wakɔ akɔto mu a wo nso wokɔ akɔyɛ bi. Na wo ne no, ne, n'ayi na ɛsɛ. Wo ne ne truck nyɛ pɛ. Sɛbe sɛ mowɔ awareɛ mu deɛ, moyɛ baako deɛ, but obiara wɔ deɛ, sɛ moba fie koraa obiara wɔ deɛ ɔyɛ. Wowɔ adwuma sɛ wokɔduru fie a, wobɛkɔ akɔfa akwadaa sɛ bi a wonni time a woyɛ akɔfa akwadaa sɛ wodware no anaa wokɔhyɛ sɛ wonoa aduane wɔ gye sɛ berɛ a wonim sɛ wowɔ time a wopɛ sɛ woyɛ bi boa. But ordinarily saa time no koraa wonnya na wode ayɛ. Nti hwɛ wo truck no ɔbaa na gyina mu. Sɛ bɛrima no koraa na ayɛ mfomsoɔ a, Mpanimfoɔ sɛ obi fom kum a, obi mfom nwa. Hwɛ wo truck mu na yɛ deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ. Ɛnna mma bi wɔ hɔ nom ebi tumi wugye obi. Obi wɔ hɔ nom a yɛbia ne nyinaa na yiedie bɛba bohu sɛ pa na ɔkɔ. Saa nneɛma no ɔyɛ ne nyinaa ka judgement no ho, ɔbohu sɛ wabrɛ agu. Nti ɛwɔ sɛ obi ahwɛ ne truck mu. Na ɔdeɛ sɛ obi ayɛ a, kɛni sɛ nka wei yɛ, ni sɛ wei yɛ. But akɔ akɔ akɔtɔ mu a, ɛnkyɛ sɛ wo so so wokɔ akɔyɛ bi. Hwɛ wo deɛ mu na ɛyɛ. Obi wɔ koraa nyame bɛtumi ɔyɛ yɛ abo nso owuo na ɔtumi kɔyɛ ade na owuo koraa to no. Mm, but nti ɛwɔ Bible mu sɛ bɛrima deɛ wotumi ɛyɛ saa anaa wotumi ware mmienu? No, ade na meka ɛwɔ nti ɔse ɛyi undefiled ɛyi ɛɛ sɛ Dwamanfoɔ na aware sɛ. Ɛne ɔse deɛ bed no ɔse undefiled bed na ɔka ne sɛ ɔse Ɔse ogu. nhwɛ na wangu aware awareɛ mpa ho. Bɛrima na ɔbaa. That's how it is. Okay. Nti mɛ nipa. Obi soso betumi ɔbaa no wo bɛrima no bɛyɛ n'adeɛ bi te sɛ deɛ abawa kan ebi a woyɛ me fifi a me nso mɛyɛ obi mm. woyɛ sɛ mɛyɛ obi obi wɔ hɔ a deɛ prayer na ɔde bɛma anaa deɛ wowayɛ na ɔno woyɛ ho kɔ ɔde fa w'akyi ɔno nso yɛ sɛ ɔde fa w'akyi no bi a nka no koraa yɛ deɛ wayɛ wɔ no ɛkyɛ wuo sɛ wo no the, the discussion yɛ sisi ano gyina sɛ wafa n'akyi na ɔnso afa n'akyi if it's about other issues ɛna na about ɔnso about kana challenge ɛ ne yɛse yɛ wakɔfo obi nti nkwa na yɛyɛ ebi wɔ kura ebi kura ehu kura ti sɛ wakɔfo obi akyi ebi wɔ kura suma deɛ kura but deɛ na adwuma yɛ kan sɛ awareɛ is different from ugu mpa ho fi sɛ obi wɔ hɔ na ɔno awareɛ bebree wɔ gye ne ɔsɔ ware bebree a waware maa no. Ɛnkyɛ sɛ ɔne nyɛ mpenampena na yɛreka o, waware mmaa no anaasɛ ɔmfaa ne yere akyi. Ɔware a waware nti wɔn yɛ tu, wɔn yɛ tere koraa na ɔware ma ɔno deɛ waware. Nti ɔno deɛ ɔngu fi. Ba wei yɛ ne deɛ sɛ ɔno ne yere no wɔ hɔ na ɔne nanenam ho na ɔne nanam ho bia skirt bi ɔde yɛ n'adeɛ saa no deɛ deɛ no deɛ daabi. Nti wopɛ sɛ ɔyɛ yi na wopɛ sɛ ɔware tu a, wobɛti aware ɔbaa no aka yere ɛno deɛ wɔn mmienu nyinaa wayɛ dɛ waware wɔn ɛno deɛ ɛnyɛ problem. Aha nti ɛno deɛ sɛ bible anaa ɛyi no deɛ awaresɛm deɛ wɔn sɛ it goes beyond religion and stuff like that but oba religious ɛyi so ayɛ nti bi a meka sɛ kristosom mu no ɛyɛ yi sɛ so obi ware tu a he can't lead God's people as in a pastor that's what is in there mm. but as in sɛ obi ɔyɛ ɔ member ne ɛno so ɔbɛware ne ɛyi deɛ a ɛno deɛ deɛ wohwɛ bible mu a sɛ a lot of people married ɛyi nti ɛnyɛ no ne ɛyɛ ideally no Nka baako no because sɛ wohwɛ adwuma no yɛde ama wo no aka sɛ woyɛ a woanhwɛ a baako no koraa wo focus on deɛ yɛde ama no a baako koraa wontumi nware deɛ wɔn a wɔware yɛ deɛ but sɛ yɛka awareɛ na sɛ nipa no so aware nipa no deɛ ɛno yɛ different on defy ne bed. Thank you. Wo so wobɛba mu. Hmm. Adwuma meda ase. Bishop abɛbiri gyina hɔ. Apostle. Meda ase na Ɛyɛ paa sɛ nkɔmmɔ wei ɛnnɛ yɛredi wɔ Sompa, efisɛ bɛpem saa berɛ yi, saa asɛm wei hyɛ nnipa bebree ho. Mmaa no, ɛhyɛ bebree ho. Mmarima no, ɛhyɛ bebree ho. Ɔ, yɛwɔ mmaa bebree wɔ hɔ a, wofa n'akyi a, ɔbɛfa bi at ɛɛ ɔbɛyɛ bi ahyɛ anan mu de ate ka. Menim baa bi koraa a, barima no a ɔno ɛɛ wafa ɛɛ barima no a ne yere ne ne kunu sɛ mmaa no bi a wɔn kunu nso tumi yɛ saa, wɔn ne mmarima wɔn kunu tumi yɛ saa. Nti emu nsɛm yɛ bebree. Yɛa yɛ adwuma mu ha, yɛadamfo bi a yɛn nyinaa yɛnim no, memmɔ ne din. Ɔka ne pɛn sɛ ɔno woyɛ dɛn wofa n'akyi a ɔbɛfa, wokɔ a ɔbɛkɔ, woba a ɔbɛba. Ɛwɔ yɛyɛ adwuma mu ha yi a yɛadamfo bi a yɛnim no o. Ɔkɔ anaa ɔda so a? Daabi, ɔyɛ yɛadamfo. Adwuma mu ha yɛn nyinaa yɛadamfo a yɛnim no. Ɔka saa asɛm no sɛ woyɛ a ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ bi. Ɛno kyerɛ wo sɛ Sɛ ɔno dwen saa deɛ ɛkyerɛ wo sɛ mmaa bebree ɛte saa na ɔmo yɛ saa deɛ no but adeɛ baako a yɛni sɛ me personally mɛka sɛ ɛnni kwan sɛ ɔbaa yɛyɛ wo saa a woyɛ ɛfiri sɛ awadeɛ yɛbɛbu ho akontaa Nneɛma a yɛyɛeɛ wɔ awadeɛ no mu no, yɛbɛbu ho akonta. Nyame bɛbisa yɛ. Because Nyame wɔ reason nti a ɔde ɔbaa, particular ɔbaa bi, ɔde particular barima bi maa wo sɛ ware no. Nti wobɛbu awadeɛ no ho akonta wɔ Awurade anim. Na mmom, Awurade wommu wo kunu bɔne ho akontaa. Ɛna wommu wo yere bɔne ho akontaa, ba awadeɛ no a wokɔɔ mu no deɛ, wobɛbu ho akontaa. Mmaa nso yɛ nnipa a, Nyame hyɛɛ da bɔɔ mmaa sononko. Adeɛ nyinaa mu, Nyame bɔɔ mmaa sononko. Nidie, fɛdeɛ a ɛwɔ mmaa ho no, ebi nni mmarima ho. Yɛte ha yi, Yɛwɔ adeɛ bi a mɛtumi ayɛ seesei a mmaa a ɛwɔ ha yi biara ntumi nyɛ. Ɛnam fɛdeɛ sononko a ɛwɔ mmaa ho nti. Nti ɔbaa, sɛ wo kunu firi w'akyi kɔ kɔfa barima a, ɔkɔfa ɔbaa foforɔ a, ɛyɛ bɛka ne sɛ wakɔbɔ adwaman no a, te sɛ deɛ Brother Philip kaeɛ no, ɛnsɛ sɛ ɛba saa, but anya aba. Nti wo, hwɛ yie na wo nso woanyɛ w'adwene sɛ mɛkɔ akɔyɛ bi ate ne ka. Bɔ w'awuraba a woyɛ ho ban, bɔ w'ababaawa a woyɛ ho ban, bɔ ɔbaa no a woyɛ no ho ban sɛ, me kunu na ayɛ saa adeɛ no a, menyɛ bi ngu me me ho fi, menyɛ bi ngu m'awadeɛ ho fi, nti me deɛ mɛsonsɔn me ho. Yɛnhwɛ no mmienu. Yɛ, deɛ ɛdi kan yɛ society. Sɛ woyɛ w'adwene sɛ woyɛ bɛ, bɛ, ɛɛ, ɔbaa na wobɛbɔ adwaman a, wo kunu ayɛ nti wobɛyɛ bi a, ɛbɛwie aseɛ no, society no de blame ɛbɛma wo ɔbaa no. Bɛrima, te sɛ deɛ abaawa kaeɛ no, mmarima nni kwan Mmarima nni kwan sɛ wɔfa mmaa mmienu, mmiɛnsa ne nea ɛkeka ho no. Ɛyɛ adeɛ bi na yɛahyɛ da agye ato yɛn ho so ama ayɛ sɛ society na agye atom na aba abɛka hɔ. But the moment a wobɛware no, mmara a ɛkyekyere ɔbaa no, ebi kyekyere wo barima no. Nti no, ɔbarima no, sɛ ɔbaa no nte mfiri w'akyi deɛ a, barima no nso nte mfiri ɔbaa no akyi. But mpɛn bebree mmarima binom bu wɔn ani gu so firi wɔn yerenom akyi. But ɛno deɛ yɛnka. Yɛnka. System no na ama no akɔyɛ Yes, saa. ɛno nti na meka sɛ society no. Because ɔbaa kɔyɛ bi kim. Ɔbaa no wokɔyɛ bi pɛ, yɛbɛkata barima no deɛ no so de blame no ama wo ɔbaa no nti ɔbaa sɛ ɛbɛyɛ a wobɛgyina on a safer side no, ɛnkɔ ho koraa. Number two, yɛmfa no sɛ wo se wo kunu ayɛ nti wo so wokɔyɛ bi. Saa bosome no a wo kunu kɔyɛɛ na nso wo so wokɔyɛ bie no, sɛ bosome no hyia na woankyima a, wafa afuru a, wode saa nyinsɛn no bɛkɔ he? Wo kunu bɛti. Ɔbaa a ɔnyem n'anim ne kunu. Ɔbaa a ɔnye n'anim ne kunu, ba bɛrima no so anya ahunu no. Bɛrima no so anya hu sɛ wayɛ bi, wayɛ saa deɛ no de ate ne ka no, sɛ ɛyɛ ɔno mpo a, obɛgyina deɛ wayɛ no so aka sɛ ɛno nti akwadaa no a wonyem no no, ɛnyɛ ne dea. Ɛde ahokyerɛ kakraka bɛba abɛto wo ɔbaa no wo so koraa kyɛn bɔ no a wo so. Wohu sɛ mmaa bebree sɛ, me, me nso wɔbɔ a mɛyɛ bi sɛ ɛbɛyɛ a me kunu ɔbɛtena fie. Ɛɛ, ɛna nyamesom mu nso, yɛawie society no, yɛnhwɛ nyamesom mu. Hmm. Ɛnneɛ ɛbɛyɛ sɛ wo kunu afa w'akyi a wobɛgyae awadeɛ mmom. Because Bible no sɛ, sɛ nyɛ adwamammɔ nti ɛna obi gyae ne yere a, nti ɛkyerɛ sɛ Bible mpene awaregyaeɛ so, na mmom sɛ adwamammɔ ba mu deɛ a. Ɔse ɛno koraa no, wopɛ a. Ɛno, hɔ na mereba yi. Ɛhɔnom nso koraa no, Adwamammɔ no nti, wobɛtumi agyaa no, nanso ɛnam bɔnefakyɛ nti, ɛsiane sɛ ɔso yɛ nipa na wayɛ bɔne pɛn nti, wobɛtumi de ayɛ dɛn akyɛ no na wa, wa, wo ne no asan atena biem bɔkɔɔ ama biribiara ayɛ. Enti adwuma, merebɔ ne tɔfa atwa ne tia sɛ, ɔbaa w'animuonyam sɛ ɔbaa nti, wo mudi a wokita sɛ ɔbaa nti, wo kunu firi w'akyi bɔ adwaman a, anka wowɔ ho kwan sɛ wobɛtumi ayɛ bi, nanso nneɛma a wowɔ no, akwanya no a wowɔ no, ɛmfata wo. Ɛfiri sɛ Bible sɛ yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan, nanso nyɛ ne nyinaa na ɛfata. Enti no, ɛnsɛ sɛ wo kunu ayɛ, wowɔ ho kwan, wobɛtumi ayɛ bi, nanso ɛnni kwan sɛ woyɛ bi de tua ne ka, ɛfiri sɛ ɛmfata ɔbaa sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no. Afia. Deɛ ɔbɛpirikyi apirikyi, deɛ ɔbɛka aka. Yɛnda yɛtiefoɔ ase na yɛnkyea obi biara. Na menda eh, me nuanom, eh, me kununom ne wɔn a wɔkeka ho, obiara kasa. Deɛ ɔyɛ me kunu nim, deɛ ɔyɛ me nua nim. Deɛ Fa ho bere. Fa ho bra. Eh, adwuma asɛm wei emu emu odu. But the way a esi ka no, yɛnhyɛ no nso sɛ kame ayɛ sɛ yɛka sɛ mmaa wo kunu fa w'akyi a, ɔbaa wo kunu fa w'akyi a, na yɛmbisa mmarima no nso sɛ sɛ woyɛ barima na sɛ wo yere mfomsoɔ mu ɔkɔfa w'akyi a. wo nso wobɛyɛ bi atua ne ka Bɛrima anaasɛ deɛ ɔno ɔyɛ dada na wo anaasɛ deɛ. wobɛka sɛ ɔmo no mmarima de ato ɔmo tiri mu sɛ mennim mennim baabi a ɔmo kɔfaa saa quotation no firiiɛ. Ɔmo se bɛrima deɛ mmɔ adwaman, bɛrima ɛfa ne yere akyi a ɛnyɛ adwaman bɔ, ba ɔbaa deɛ fa ne kunu akyi a wabɔ adwaman. Mennim bible korɔ a ɔmo kɔnyaa saa quotation no firi mu a yɛatwerɛ sɛ bɛrima deɛ ɔfa wo yere akyi a ɛyɛ normal ɛyɛ ɛnyɛ adwaman bɔ. Ba yɛn hunu sɛ ɛ bɛrima ɛne ɔbaa, ɔbaa agyae n'awofoɔ de ne ho abɛbɔ bɛrima, ɛna bɛrima nso wagyae w'awofoɔ de wo ho abɛbɔ ɔbaa, nti mo nyinaa moayɛ honam baako. Moayɛ honam baako a mote no, there's no right sɛ bɛrima anaasɛ ɔbaa ɛwɔ no hips anaasɛ ɛtoɔ bi na Aha wahu. o, na wanhu na aware no. Ɛno na meka sɛ ebia Wohu ɔwaree yɛ na no wie akɔware wahu nti sɛ wopɛ. ebia wakɔhu obi a ɔkyɛn ne yere no. Nti wahu Ɛno deɛ nti ɛkyɛn, nyɛ adekodeɛ a excuse. ɛwɔ ɔbaa no ho a ɛkyɛn wo yere no, fa bi brɛ wo yere no. Na hwɛ sɛ wo yere no dresse saa a, ɛnyɛ wo fɛ a. Enti me no, ɛnyɛ right sɛ mo ware a, obi mpo try mpo sɛ ɔrefa ne yere anaasɛ ne kunu akyi na kampɛ sɛ wo nso woayɛ bi. Ba ɛnam sɛ ah, ɛyɛ warning, ɛyɛ warning, ɛnni kwan. Wo warning mmarima no. Ah, me warn, ɛnyɛ, ɛnni kwan. Sɛ na barima deɛ, mmarima no, ɛyɛ adeɛ a mode ato mo tiri mu. Ɛwɔ sɛ saa adwene no ɛtumi firi, yɛnnim kwan a ɛbɛfa so ayi afiri mo tiri mu deɛ, but ɛwɔ sɛ, ɛɛ, ɛwɔ sɛ ɛfiri mo tirim. Because Bible from Genesis to Revelation, menhuu baabi a yɛatwerɛ sɛ barima deɛ, wo deɛ wowɔ kwan sɛ wofa wo yere akyi. Menhuu da. Sɛ quotation no wɔ hɔ nso a, mmarima no mofra a, mesrɛ mo ara momfa mma yɛn na yɛnkɔ readi na yɛnte aseɛ sɛ Ae, Bible mu koraa yɛatwerɛ sɛ barima wowɔ ho kwan sɛ ɔfa wo yere akyi. Ɛnyɛ adeɛ a moanya aka mo ho abɔ mu no deɛ, modwene ba, mo, mo adwene yɛ baako, mo biribi a moyɛ yɛ baako. Nti menhunu adeɛ a ɛboro so ara a wobɛkɔ akɔhunu wɔ nipa foforɔ ho a wo yere nni bi a wobɛtumi afa n'akyi. Adeɛ a saa ɔbaa no wɔ biara, tam a wohuu no foforɔ koraa na ɔkyɛn saa baa no a wokɔhuu no no. Ɛna sɛ ɔbaa nso na ɛbɛfa barima no akyi a, ɛno mpo ɛntaa nsi. Ɛnsi mmaako mmaako. Ɛneɛ ɔbaa a ɔbɛyɛ saa no na yɛmfa no sɛ ɔbaa a ebi mu wɔn a wɔnom nsa, ɔbaa a wɔnom nsa ma no boro so na wanom nsa, wɔn na at times wɔyɛ saa. Na ɔbaa a n'ani da hɔ a ɔmfa nsa nka n'ano, ɔnyɛ, ɔntumi mfa ne kunu akyi. Ɛyɛ fɛleɛ koraa ma yɛn nso mmarima deɛ mo deɛ ah. mo mo nfɛle wɔ ho ɔmo ebi koraa de bɔ ne ho mmara na me deɛ a me mehwɛ me me wonni wonni mpenafo a mewɔ wɔ me yere akyi ɔmo de bɔ ɔmo ho mmara ne ba mmaa deɛ saa de ne deɛ metu kyɛ maa mmaa no yɛde mmaa hundred si hɔ a emu bɛyɛ sɛ yɛ ebenya bɛyɛ sɛ 2% a ɔmo timi fa ɔmo kunu no mu akyi ba mmarima yɛnyi mmarima hundred nsi hɔ emu 88 fa wɔn yerenom akyi ɛnam sɛ wɔn quotation a ɛda hɔ sɛ barima mmɔ adwaman nti no, ɛnneɛ ɛno deɛ wɔyɛ. But yɛ yɛmfa nto yɛn tiri mu sɛ barima nni right, ɔbaa nni right sɛ ɔfa ne kunu anaasɛ ne yere akyi, ɛnni baabiara. Na sɛ mfomsoɔ no ba na sɛ barima no kɔyɛ saa, mmaa deɛ yɛnyɛ nti yɛmfa mma mmarima no. Mfomsoɔ ba na sɛ wo kunu ɔfa w'akyi a, mesrɛ wo, ɛnka sɛ me me nso mɛkɔ akɔyɛ bi. Yɛn mpo yɛnyɛ. Awaregyaeɛ na yɛde yɛ yi, ba awaregyaeɛ no koraa yɛka sɛ yɛdi ɛno akyi a, ɔbaa biara bɛgyaa ne kunu. Yɛka sɛ yɛdi akyire sɛ me kunu afa m'akyi, megyaa no a, ɛnneɛ Ghana hanom mmaa bebree yɛbɛgyaa yɛ kunu nti yɛdeɛ mmaa sɛ da biara yɛde kyɛ wɔn no yɛmfa nkyekyɛ wɔn saa wɔn fa yɛ kyi a yɛmfa nkyɛ wɔn na yɛne wɔn ntena saa yɛbɛyɛ no dɛn ɛɛ da biara wɔn de yɛ yɛ nti saa na ɛbɛkɔ mmaa deɛ yɛdeɛ yɛ yɛdi yɛ ho ni saa de ne deɛ yɛnyɛ yɛ yɛdi yɛ ho. Mate maame anan so me line no na ebi abawa ɔde ketewa bi bɛka ho 0598 994 994 0598 994 994 ɛnɛ Friday special yɛhwɛ ɛɛ ɛɛ topic ɛda dwa yi sɛ woyɛ ɔbaa na wo kunu ɛfa w'akyi a ɔho kɔpɛ ɔbaa bi wɔ w'akyi ne adeɛ a ɛsɛ sɛ wo so woyɛ bi tua ne ka anaasɛ ɛsɛ nka woyɛ bi ɛsɛ woyɛ bi tua ne ka anaa ɛsɛ nka woyɛ nti ɛɛ wo so wobɛtumi aba na wɔbɛkyerɛ wade abawa yɛgu so a yɛfa kɔɔ so no ɛɛ yɛnhwɛ um, uh, brother Philip ɛka biribi sɛ yɛnni awareɛ ni sɛ wate ase but bɛrima no anim sɛ yɛdi awareɛ ni but wakɔyɛ wayɛ. Adwuma ɛna. 0598 994 994 0598 994 994 wobɛtumi afrɛ na waba mu. Ɛna me nua fie a ɛka no sɛ nka ɛsɛ sɛ nka woware a waware efisɛ wohu sɛnea ɛbaa no si teɛ ɛna woware no sɛ mmaa nyinaa wei na mahwɛ mu ayi no sɛ meyɛ dɛn meware no nka saa na ɛteɛ sɛdeɛ eh, Hebrew eh, quotation no ka no nka wɔse yɛnni awareɛ mpa so ni nti ɛmfa ho sɛ baa anaa barima mmaa ne mmarima nyinaa ɛkɔ ma yɛn biara nni ho kwan sɛ woware wie a wosan fefa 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 akyiri ba yɛn na yɛka sɛ yɛhwɛ Bible mu a na yɛahwɛ eh, yɛ yɛ yɛasetena mu anaa yɛ yɛ social yɛamammerɛ mu so Okay, Nti. mama, mo de ma yɛn yɛn peke course no. Hello, good morning. Good morning, adwuma. Me nua, wo din ne baabi afrɛ fi? Mpakyɛ eh, ɔsɛe ne Nkoranza. Yo, ɔsɛe yɛn tie o. Eh, adwuma, eh, yɛkyea ma nɔpɛ yi, mo ne adwuma nso. Eh, m'adwene ne sɛ, sɛ woba yɛn Ghana ha yi a, yɛwɔ aware ahodoɔ mmienu, yɛwɔ ordinance ɛna yɛwɔ traditional. Sɛ wokɔfa ordinance no a ɛnnɛ ɛyɛ nea Kristofoɔ ware no deɛ a, sɛ woyɛ barima oo, sɛ woyɛ ɔbaa oo, wonni ho kwan sɛ wokɔware ebi ka ho anaa wofa wo partner no wofiri n'akyi. Na mmom sɛ woba ɛyɛ traditional no a, ɛno deɛ sɛbe mmara biara nkyekyere mmarima no, ɔpɛ sɛ ɔware pɛ a ɔbɛtumi aware, sɛ ɔwɔ sika no nko ara deɛ a ɔbɛtumi aware. Mpo sɛ ɔne ɔbaa no te hɔ na ɔfiri n'akyi a, adeɛ a nananom yɛ ara ne sɛ yɛbɛma wapata ɔbaa no. Ɔpata ɔbaa no wie a, asa. But under traditional no, ɔbaa no deɛ nni tumi, ɔnni akwanya biara sɛ ɔbɛfiri barima no akyi. So it depends on awareɛ no, deɛ ɔbɛkɔ akɔware. Te sɛ Nkramofoɔ deɛ sei, ɔnya ware wo na sɛ sɛbe ɔpɛ sɛ ɔware bi ka ho a, he has the right to do it. But wo ɔbaa no deɛ, wonni kwan sɛ wokɔware bi ka bɛɛma no ho. But in other jurisdiction, wokɔ kuro bi so a, eh, sɛbe sɛbe woaware ɔbaa koraa na w'adamfo bɛsra wo a, wotumi de ɔbaa no, ɔbaa no a ɛyɛ wo yere no a wo woaware no no o, wode no ma wo bɛ, w'adamfo bɛɛma no na wɔne no ada. Ah, wo se, wo se sɛn? Wa, wo, sɛ adwuma, me, me yere. Aha. A m'adamfo ne wo yi a me ne mo yi, sɛ ɛkɔba sɛ wobɛsra me a, Wɔn amammerɛ ne sɛ, ɛwɔ sɛ mede me yere no ma wo na wo ne no da. Tribe bɛn no no? Ɛɛ Swahili ana sɛ sɛ mɛ mɛ mɛpɛ country no de akyɛ bɛ ɛ ɛ ɛyɛ amammerɛ a wɔn practice. O ti ase aha nti ɛhɔ no wɔn nso amammerɛ no no ɛna yɛn ha nso no either sɛ wɔbɛkɔ ordinance anaa wɔbɛkɔ traditional nipa no fa traditional deɛ a. Ɛneɛ wɔpɛ sɛ ɔware 30 koraa ɔbaa no wonni ano but wo ɔbaa no deɛ wonni ho kwan sɛ wofiri n'akyi either ordinance or eh, traditional nti me nso m'adwene no no. Nti na ɛsɛ sɛ eh, bɛrima wofa wo yere akyi a ɔbaa no nso nni kwan sɛ ɔbɛyɛ bi, nyɛ saa? No, Sɛ ɛnni kwan sɛ ɔyɛ bie. Sɛ ɛyɛ traditional o, sɛ ɛyɛ ordinance o, ɔbaa no wonni ho kwan sɛ wo nso woyɛ bie. Oh, okay. Hwehwɛ country no a wɔn se sɛ wokɔ hɔ a na w'adamfo no no a wotumi de wo wo yere ma no no ah obi pɛ sɛ ɔkɔ hɔ. Ah ya wo de ɔbaa mɛ mɛkyerɛ no mɛma no direction no sɛ me ma kɔ hɔ aba. Ɛnea wokɔ woyɛ ho bi. And sɛ ma madamfo bi wɔ hɔ nti wo pɛ sɛ wokɔ wo wo ne ne yere no da a na wahyɛ da akɔ sra no nti wowɔ nnamfofoɔ bɛyɛ ɛ. Nti woakɔ hɔ dodoɔ sɛn? Me me makɔ bɛyɛ ten seesei a. Ee ɛne ɛne wakɔyɛ ɔho bi wɔ hɔ. Ɛɛ daa saa. Ɛne ɛgye sɛ yɛn nyinaa de yɛn ho gyim. Yɛbɛba bɛhwɛ country no na. Ɛhɔ ɔdɛ paa ɛhɔ ɔdɛ. Ah yɛbɛkɔ yɛn nyinaa yɛbɛkɔ bi. Alright alright. Yɛda ase paa. Eh, okay 0598 994 994 saa country no deɛ mehwɛ sɛ Papa Toast ɛbɛpɛ sɛ ɔnso bɛkɔ akɔhwɛ hɔ. Eh, 0598994994 wobɛtumi afrɛ na wo nso wode wo deɛ aba deɛ ɛbisa ne sɛ wo kunu woyɛ ɔbaa na wo kunu fa w'akyi a ɛyɛ sɛ wo soso woyɛ bi woyɛ deɛ ɔyɛɛ no bi woyɛ bi tua ne ka na wo ho tɔ fam mmaa no bi wɔ ha wo so ɔyɛ saa na ne ho atɔ no sɛ fam abawa na wɔ so kasa. Ah, na meka sɛ mmarima cheating no deɛ anaa mmarima awareɛ mmienu ne mmiɛnsa no deɛ ɛyɛ ɛyɛ adeɛ a yɛamammerɛ mu ayɛ normal ama yɛn. But sɛ baa so wobɛka sɛ wo kunu acheat nti wo so wokɔfa n'akyi deɛ ɛndeɛ ɛnyɛ right sɛ baa wobɛyɛ saa. Bi neɛ titiriw nka nka ɛsɛ sɛ nka yɛyɛ. Ɛsɛ sɛ nka yɛyɛ mmom efisɛ bɛrima no ɔno wandwen wo ho wamfa n'ani anto biribiara na ɔkɔyɛɛ. Nti nka baa wo so ɛsɛ sɛ nka woyɛ dɛn woyɛ bi baa sɛ Nana kae no seesei baa wokɔyɛ saa wa nyinsɛn baa wode bɛma hwan? Okay, hello, good morning. Yeah, good morning. Yeah, me nua wodi ni baabi a. Ah, wodi ni baabi a fefi. Pàṣẹ mi di jo papapa. Wo kasa firi? Kasa firi Yo. Afi fito ba. Yo, ma yɛn tie o. Mpakyɛ mpakyɛ maa wokɔ wokɔ ayi awura ɛnyɛ nneɛma deɛ yɛtumi yɛ nea yɛpɛ. Aha. Nti no ayi baa deɛ wokɔ twa ho ɛnyɛ nneɛma deɛ wotumi tɔ nea wopɛ. Bɛrima deɛ wobɛtumi afa nea wopɛ. Ayi nkyɛn mimie bɛka tumi o mimie bɛka tumi baame. Sɛ meware wo seesei na woyɛ baa na mayɛ wo ho ade a, wode me kɔ baabiara. Baa me de mɛtumi ayɛ nea mepɛ. Ɛno no yɛ mo amammerɛ anaa? Ae, ae, meyɛ Dagatini. Ah, okay. Nti ɛno no, wo deɛ wobɛyɛ nea wopɛ no, wo, sɛ yɛ mpena twe anaa aware asɛm na woka yi? Ae, ae, mɛtumi aware ɔbaa na masan akɔfa obi, baa wo baa no wotumi mfa bɛma. Nti wo wo waware ɔbaa na wasan akɔfa mpena deɛ wopɛ biom ɛwɔ baabi. Ɔbaa no deɛ ɔni ho kwan. Mese waware no na wasan akɔfa mpena sɛ mmienu anaa mmiɛnsa a wotumi yɛ. Mo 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 ayi. Nti sɛ wo wɔ sɛn? Ah me me sɛ mpena ɔware tere baa hwɛ obi abɔden agyae. Ɛna ɛna me so me me wɔ baako de ba. Twa fa ho. Wo twa fa ho. Ayi. Waware nso still a woda so twa fa ho. Ah, hwɛ ne sɛ yɛyɛ ntiri. Ba baare deɛ wo wo twa fa ho a, wo ne owuo ne nam. Okay. Ɛno nti na wo so wogu so a woyɛ ne saa no. Ayi sɛ ɛnɛ ɛyɛ yɛ amammerɛ dada. Ah, yɛ mo amammerɛ. Oh, okay, okay. Nti sɛ woso wɔ sɛ mmiɛnsa anaa nnan? Bayɛ ɔde. Woso mpena no wɔ sɛn? Ah, ɛyɛ on and off wɔ hwɛ. Wo deɛ. Ah. Okay. On and off. Okay, okay. Yɛda ase paa. Kɔ so a. Why? Eh, kɔ so a. Okay, hello. Good morning. Good, good morning. Hello, good morning. Hello. Morning. Mpacho odi ni baabi afro fi. Ɔkyɛ frɛ me Rosina me fɛ Kofodua. Wo ka firi Kofodua yo ma nti o. Na saa ɔyɛ na ɔmo se sɛ bɛl mfa sɛ bɛrima ati mu fa ne yere akyi no ɛwɔ ɛwɔ Bible mu ɛwɔ kɔ ɛwɔ baabi ne yɛ nim ana. Because yɛ a sɛ meyɛ frafrani wonya ware wo kunu Ansa wofa wo kunu akyiri a, ɛyɛ wuo ne wode nam. But barima no tumi yɛ deɛ ɔpɛ. Nti ɛwɔ mmara mu saa? Anaasɛ ɛwɔ Bible mu? Oh, okay. Bible mu deɛ anim o na. Hmm. Na yɛ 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 pɛ na yɛde yɛ. Aye. Oh, dabi, ɛmmoa. Because ɛwɔ sɛ wode buo ma wo yere na ɔbaa no nso de buo ma wo. Because ɔno ntumi fa w'akyi na ha na ɔsɛ wode wotumi fa. Ɛna na me sista no ɛka nhwɛ biribi ne woahunu ne mpena no ho a. Sɛ ɔma yere no na ɔno nso nhwɛ sɛ ne ho bɛyɛ fɛ te sɛ baa no a ɔkɔhuu no abɔnten no a. Nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ nneɛma bi so because ɛno ɛya ɛya sɛ wonyɛ na bɛrima na ɛyɛ ɛne ma ebi mu woyɛ ba ɛnyɛ fɛ sɛ baa so aware a wotumi fa wo ɛnyɛ fɛ bi. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm o yɛda ase paa yɛda ase. Hello good morning. mpakyɛ wo din ne baabi a wofɛ fi ya wo din ne baabi a wofɛ fi yo ma nti o mpakyɛ mmarima na yɛ ahofa wɔn yere n'akyi no mhm. ebi wɔ hɔ a na ɔbaa no ne suban bi wɔ mu na mmarima ayɛ saa suban bi sɛ ɔbaa bi kura wɔn bɛrima no akɔfa no sɛ ade bi a wɔyɛ bɛrima no aka wɔgyae Sɛ okohyia ɔbaa bi na ɔsɛ baa no na yɛ fɛ n'ase yɛ ne kasa koraa baa no kasa anyɛ. Nti sɛ okohyia ɔbaa bi na ɔsɛ baa no ahobrɛaseɛ no de wɔ ɔsi a, obi ka sɛ ah me yere a me ne no te paa wɔ mu mɛ bɛ baa wei ne kasa ara sɛ sɛ tia me ne bɛtena. Abraham ne yere no ngyae o. Na ɔbarima bi nso wɔ hɔ a, ne yere te sɛ dɛn, ɔyɛ dɛ ɔbɛfa n'akyi, barima no ɔnyɛ papa, ɔyɛ mmaa asɛm, ɛnde ɛwɔ hɔ. Ah, nti mmaa no suban. Ɔnyɛ ɔbarima no nso, ne yere te sɛ dɛn, ɔbɛfa n'akyi. Nti mmaa no suban. Mmaa nso yɛ mmaa no suban bi a wɔn wɔ mu na mmarima bi yɛ dɛn, ɛyɛ saa. Bi a wɔn mu adeɛ, na de buo yɛ dɛn, ɛnwie pɛyɛ, na nsifo wɔn mu wɔn, wɔbu barima no ankasa, ɛma mmarima bi yɛ saa. Okay. Yɛn nso wɔ asekyerɛ. Okay, nti ɛyɛ mmaa no suban na ɛma mmarima no yɛ saa ɔn? Ah, mpakyɛ ɔfa yɛ mmaa no suban na bɛrima bi so a wɔnyɛ ne yere te sɛ dɛn nka ɔbɛfa n'akyi. Okay, okay. Yo, yate yɛda ase paa 059 8994 994 0598 994 994 wobɛtumi afrɛ no nso de wode aba. Ɔpanin ne se Ɛdeɛ nti a mmaa mmarima no yɛ saa dodoɔ no ara yɛ mmaa no wɔn mmu adeɛ. Nti ɛwɔ sɛ wɔn mmu adeɛ koraa. Ɛhɔ no deɛ ɛɛ me me mpɛ sɛ mɛ mɛ mɛka sɛ ɛyɛ nɔkorɛ anaa ɛnyɛ nɔkorɛ. Mpatsɔ me ba hello good morning oh too bad. But ɛɛ hello good okay. morning. Yeah good morning me mpatsɔ okay wɔntumi anyina so ɛnti wosɛ ɛhɔ no deɛ. Me mpɛ sɛ mɛka sɛ ne deɛ na ɔka no yɛ nɔkorɛ anaa ɛnyɛ nɔkorɛ. Ba na eh, abaawa no afie ɛka sɛ sɛ wo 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 wohu baa bi mmarima wohu baa bi na ne ho yɛ ɔfɛ no kɔ nɔkorɛ paa nneɛma a ɛma mmarima afiri wɔn yere akyi kɔ ɛkɔpɛ bi no ɛnyɛ ahoɔfɛ ntia ɛnyɛ ɛnyɛ sika ɛnyɛ ahodeɛ nti na ɛma mmarima ɛkɔ ɛɛ bɛrima ansa na bɛrima bi bɛsi gyinaeɛ sɛ ɔbɛfiri ne yere akyi no ɛɛ sɛ ɔkyerɛ mu a wonhyɛ dɛ nhunu tangible adeɛ bi atitiriw nti a ɛwɔ sɛ ɔkɔ because ohun obi kura ne yere ho ɔfɛ sene ne mpena nti sɛ ɛyɛ ahoɔfɛ no nko adeɛ a nka ɔnkɔ aha nti ɛyɛ ɛyɛ nneɛma bebree sɛ wɔn yɛ dɛn ɛɛ ɛba nti obia wɔ nea ɛma ɛɛ wɔn yɛ saa baame deɛ technically speaking ɔbaa deɛ ɛne kwan sɛ okunu yɛ koraa ɛnsɛ sɛ bɛrima no yɛ. Na sɛ onya kɔyɛ a ɔbaa, mɛnka sɛ woyɛ bi atua Hello, good morning. Morning. Mpakyɛ wo din ne baabi afrɛ fi. Basirodi Masaba so. Me me foa me me bra na ne ka na yi na wɔka because bi wɔ so a mo esi ya ɛlɛ wo nneɛma hyɛ mu like ɛtɔ me because bi wɔ hɔ a baa wo nni wo ho ɛno nso ka ho because ebi a wote bɛrima no wowura dan mu a baa nyan ɛɛ hwɛ ɛno so ɛna wo nneɛma hyɛ mu ebi ta hyɛ mu ɔho abɔnten na ɛyɛ ne fɛ nti bebree ma no ayɛ a yɛ ho nneɛma yɛ ho siesie so ho a yɛ ho wɔ saa nneɛma no ne nyinaa ka ho bi. Ahosiesie no. Ah, because hwɛ bɛrima bi wɔ hɔ a opie a ɛsɛ ne brɛ yi ka ɛnyɛ ahoɔfɛ ɛnyɛ biribi aba ne nneɛma no a ɔhyɛ nti ohu a ɛyɛ no fɛ. Oh. Na ebi a meka sɛ obi wɔ hɔ ba wontumi no sisi ɔno bɛrima no kɛ wɔho ne nyinaa ka ho. Oh, okay. Yo, yɛda ase Rosina. Afei yɛde ba awieɛ. Ntie ntie obiara ma wadeɛ wode twa. Okay, yɛmfa wei. Hello, good morning. Hello. Yeah, me pa cho wodi ni baabi afrɛ fi. Me din de Fatima. Me frɛ firi Nkwanta Zango. Yo, mind you. Eh, yɛda mo ase ne eh, afotu a mode ma yɛn. But me me ti asɛm no sɛ sɛ woware na sɛ wokɔfa mpena a, ɛne kwan sɛ baa no so ɛde ɛbɛkɔ akɔfa mpena. Kyerɛkyerɛ sɛ Bible ama yɛate ase sɛ ɔse yɛnka tete atempɔn no na yɛmfa so na yɛma home ma yɛ kra. Sɛ wohwɛ Bible mu a, ɛɛ adiyifo a anaa nkurɔfoɔ a wɔkɔfaa baa foforɔ afi USA ɔdɔɔso but yɛanya baa foforɔ a ɔkɔfa bɛrima wɔ ne kunu akyi bebree. Nti yɛyɛ example bebree wɔ Bible mu but ama mmɛ ɛwɔ ɛwɔ mmarima afa. Ada deɛ ɛnyɛ bi saa da. Wote aseɛ? Nti wɔn a a wɔyɛ saa deɛ no, ɛno wo mmom na ɛkyerɛ sɛ woyɛ dwamanfo. But sɛ wo kunu kɔfa mpena anaa yere wɔ w'akyi a, wo nso ma in fact gyae no. Ayɛ bi a asotwe bi wɔ hɔ a, Nyankopɔn na ɛbɛma no sa asotwe no, ɛnyɛ wo baa no na ɛbɛkɔ akɔyɛ atwena so. Nti me nso me gyidie no no. Yo, mate, me nua, meda ase. Eh, aha, yɛde bɛsi ha. Eh, abawa. Eh, na ayi eh, um, country no a yɛse wokɔ hɔ a na w'adamfo aware a na ɔde n'adamfo no eh, ɔde ne yere no de ama wo na wo ne no ada no yɛsɛ yɛ Namibia mm, nti sɛ yɛ Africa country nti ne kɔ koraa nyɛ den nti yɛn nyinaa obiara bɛkɔ akɔ akɔhwɛ. Eh, nti yɛn nyinaa yɛbɛkɔ hɔ na yɛakɔ akɔhwɛ. Mm. Abawa. Adwuma kakra a meka atwa toɔ no sɛ, me nua mo mma bɛmfa nto wɔn ti mu sɛ, ɛntɔ yɛ ti mu sɛ, mmarima no deɛ, Nyame yɛ w'adom na wunya papa a, na wanya neɛ wɔmfa w'akyi ba. Mmarima no deɛ ɛyɛ natural sɛ, ɛmfa ho ne sɛ baa no siesie ne ho, ɛmfa ho sɛ wobu no, ɛmfa ho sɛ wo nuadua ne ma nidi anaa wo ne ne da anaa no ne nna, adwuma ɔbɛkɔ a ɔbɛkɔ. Nti ma yɛmfa nhyɛ yɛ ti mu. Nti ɛnsɛ sɛ saa baa no nso wo so woka sɛ ɔɔkɔ nti wo so woyɛ dɛn wookɔ. Ɛyɛ saa a woagu wo mma a woyɛ no anim ase. Nti ɛntɔ yɛ ti mu sɛ mmarima no deɛ ɔyɛ dɛn a wɔn bɛyɛ dɛn wɔbɛkɔ. Mma gye adeɛ a wɔde to group mu no sɛ obiara ahunu. Ba a wayɛ n'adwene sɛ wɔɔkyerɛ akɔnkyene ama ne kunu ayɛ dɛn agya mpena twe no ɔne wayɛ sɛ skeleton na ɔyɛ dɛn ɔna ɔda hɔ no. Nti yɛntumi nsi saa adeɛ no ho kwan. Tam no so sɛ Nyankopɔn ɔba ne mprenu so a, ɔno abeyi saa ade no afiri hɔ. Ɔresi ho kwan. Ɔresi ho kwan na n'ahwɛ nea wayɛ a ɔdɔ ɔdeɛ obiara mmra Facebook na ɔmmɛhwɛ. Ɔresi ho kwan. Woyɛ dɛn a wontumi ɛyɛ mmarima no ɛyɛ wɔn su ɛyɛ natural nti wo wontumi nsi ho kwan nti ɛsɛ sɛ yɛ so yɛka sɛ yɛ so yɛde yɛn ho toto wɔn sɛ yɛ so yɛbɛyɛ saa bi ɛmmoa yɛn nti ma yɛnyɛ saa. Matthew de din working. Working no kyerɛ sɛ sɛdeɛ wɔka ɔbaa woyɛ pastor yɛ sei a wokunu bɛgya wo. Me koraa mɛgya wo. The reason being sɛ woyɛ sei no na wohu sɛ mmarima no wɔ nneɛma a wɔhwɛhwɛ. In as much sɛ yɛwɔ sɛdeɛ na na yɛka no yɛwɔ ade bi ɛwɔ inside a ɛno no wontumi describe no ɛne nsuo a wɔde nam nti Sɛ obi wɔ hɔnom a ohyia ɔbaa a, deɛ attracte no paa ne yere na ɛyɛ ne fɛ. Na ɔyɛ a sɛ yɛ pass na ɔso ɛfɔn sei a, sɛ ɛneɛ ɛmu nso na ɛwɔ so. Because ɔnhu ada ayi ayi. Nti mmaa no bebree no, na ɔmo nya encounter, ɔbaa yɛ no na ɔsu na ɔsu. Na me sister, wosu wei nti waware no bɛgu na ɔse ah, na me se ah sɛ na woyɛ sɛn na na wotete. Wotete na ɔbaa no nso akɔ akɔfa no no, afei na Tolompulos, wohu sɛ ne nneɛma no sɔɔso so nti da biara na n'akɔnnɔ ba. Nti now, ɛno nti na bɛrima bɛtumi gyaa ɔbaa. Ɔbaa no kɔ, afei obehyia na ne ho asa ayɛ fɛ no na ɔsɛ kɔtaa no. Nti sɛ challenges ba a, mɛmma challenge no ɛn swallow. Ɛsɛ wo swallow challenge na wosɔre gyina wo nan so. Mɛɛma pɛ development, mmaa no nnim. Ɔne wo tena a, ebi ayɛ normal, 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 men don't want normal. That is why ɛma mmaa no, wohu sɛ ɔɔ no mpenti penti, ɔmo yɛ yɛ ɔmo ɔ da bia they want to add something. Naturally saa na ɛyɛ ɔmo. Nti sɛ ɔne bɛma no te hɔ, ɔno ama no sɛ aware no ɛyɛ normal. Tete yɛ nana no tete wo woyɛ wo nana wonyɛ wo nana ɛnyɛ biribi huhu bi a ɔbaa you need to develop bɛrima bi wɔ kɔ hu sɛ ne yere ɛɛyɛ adwuma na sɛ bia ɔna ɛtɔ biribi ɔna ɛtɔ bia na ɔtɔ afɔ mu sɛ ne yere ahyɛ adwuma ase ɔhyɛ adwuma ase di um, wei ne deɛ yɛ agya ama me sɛ deɛ gye ne me na ɛno nko akora wayɛ nko atumi kanya biribi wɔ ne mu na ade wafa nneɛma nyinaa flat mɛɛma na ɛwɔ sɛ ɔmo sika mɛɛma na ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ yi Mɛma biribi ayɛ mɛma fɔ nkɔfa ɔbaa deɛ ɔsɛ nea mɛma ntumi nfa na ɛno deɛ nea nka ho sɛ wate ase nti yɛwɔ nneɛma ɛwɔ sɛ wo develop wo ho yɛwɔ nneɛma sɛ woyɛ wo ho adwuma ɛni sɛ wode bɛɛ ne to nipa so saa ɔbrɛbrɛbrɛ no kɔnyɛ obi a ɔbɛyi bi afiri no so a ɛyɛ problem sɛ a lot of them no a lot sisi ɔba okay a lot of them aba a lot of them ɛnɛ mmaa no yes ɛmaa no a lot of them ɛna na wɔn de wɔn to mɛ nɛnɛ koraa mmaa yi wofrɛ no koraa na wo mpena tweɛ koraa frɛ no ɔsɛ maame kɛse kana mfa mmerɛ fie yɛn na wɔn yɛ social media ne yɛ gu si ah awareɛ ne ade ade awareɛ no obi wɔ korɔ no korɔ wɔ sika o ɔbaa no wɔ sika ɔnyi bi nyɛ nneɛma da adwuma deɛ ɔwoto ya bebree ɔnyi oyi omeni obi a mene no yɛ sɔfo kɔla ne firi sukuu ba a Agye sɛ sɔfo no awie honhom mu adwuma no aba abɛma yɛ sika ansa na yɛadidi. Ne wife no ɔyɛ ayi table top shop no bi. Sɛ wɔ mmara a wɔn ahyehyɛ. Sɛ wate ase enti no sɛ me me te ase na me ka saa I don't say things a yɛatete o yɛwɔ a lot of meti woyɛ meti abɔ bobi din meti abɔ ne din sɛsi ya nti no yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nom a sɛdeɛ yɛka no sɛdeɛ afie yie no adeɛ baako yɛ mɛma akyiwadeɛ no no one when you are retorting ɔno kyerɛ adeɛ na wɔhu wɔkɔ outside wakɔ akɔhu adeɛ ɔno wɔka no ɛna ne ɛna ɛna ne ɔnka hwee no problem next time no wɔnka bio wobɛhu a na ɔde ba baako ɔba because ɔkaeɛ no waso mmie wonte ɔno na akɔhu adeɛ na ɔka kyerɛ wo wobɛ sɛ ɔkyerɛ nsɛ deɛ ɔka nka ɔnim deɛ ɔka wo so wonim adeɛ da bia wote fie Ɔno nso ɔkɔ outside ba no onim nneɛma a ohu. Nti ɔbɛpa so no oyɛ aduane no ɔyɛ a mɛnsɛɛbo ne sei. Wo deɛ da biara ne ɛnɛ da biara next time wɔnka bio. Wɔ hɔ a na ɔde ba baako aba. Ɛnso sɛ problem biara ni hɔ. Ɛno ano no. Ei! Aha, saa nneɛma nketenkete na na ɛka no. Ɛno na mo mu hu no. Mayɛ biribiara, woyɛ deɛ biribiara. Ɛyɛ deɛ bia mayɛ biribi a meyɛ style bia bi style bia baabi. Woyɛ style bia bi wano wotumi kasa bɛyɛ 20 no ɔka wano aka 20. Woka sɛ Na nya wo nso make. bɛrima no wobɛtumi de style no bi aba. Oh yeah, I'm, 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 I'm just saying Wokɔsua about no wɔ that. he? Na ɛsɛ Yes. waku waku Dabi style bi o. wɔ baabi na Me deɛ ade nyɛ ba. no na meka ho asɛm. I'm just citing an example. Example. Hey, hey, abawa social media. Hey, abawa. Ɛdi ɛnyɛ mene ma no nsi no deɛ mene ma no nyina si ne sɛ ɛnyɛ ɛmaa no nko ara. Mmarima nso so yɛ ɔkwan a yɛfa so yɛyɛ ho adwuma. Sometimes ɔbaa bi wɔ hɔ a yɛ a na n'adwene no wɔ fam. Ɛba saa na mbu no animtia. Ɛyɛ sɛ wotumi ba ne level na wo ne no yɛ yie ara kɔpem sɛ kakrakra ɔbɛte nneɛma ase na waba because ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ nti ɛtɔ bi a w'adwene yɛ faster. But obi wɔ hɔ no ɔnyɛ saa adeɛ no but ɛba fie so adeɛ koraa na yɛgyaa ma a ɔwo so ebia wontumi nyɛ. Nti duru time bi a Sɛdeɛ wɔyɛ wɔn ho adwuma no, yɛso yɛnye yɛn ho adwuma no, ɛbɛsi ani a, ɛbɛboa ma nneɛma atumi ayɛ kama. But ɛnkyerɛ sɛ wokɔfa wo kunu akyi because wafa w'akyi. Gya, deɛ obi yɛ bi, obiara nyɛ no deɛ, Nyame bɛbu yɛn nyinaa atɛn. Okay, Nana. Right, eh, adwuma quick one, eh, nea mɛka ne sɛ, nɔkorɛ paa ne sɛ ɛma wɔn nya abotrɛ. Wo kunu fa w'akyi a, ɛmfa n'akyi bi. Ɛfiri sɛ ɛwɔ nsunsuansoɔ bebree a ɛbɛtumi de aba. Na Wahu, adeɛ baako ne sɛ, wotumi di, wotumi yɛ adeɛ baako bi, wo nkwa nna a aka w'anim nyinaa no, ɛbɛyɛ akam, ɛbɛyɛ kotwa, ɛbɛyɛ adeɛ bi aka wo ho, woyɛ no hwee a ɛnyɛ yie. Wobɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi koraa bɛka sɛ, ah, mehuiɛ a anka manyɛ adeɛ wei, nso na aka hɔ. Mmarima no a wɔtwe mpena no, wɔnka ntia. Wɔsɔfa bebree. Bebree akɔtwe mpena anu wɔn ho. Ohunuiɛ a anka wantwe mpena no, nso ɔde ne ho bi a ɔde ne ho anya ahyɛ mu awie. Enti ɛnnɛ yi, ɔyɛ ho biribiara a ɛnyɛ yie. Ɛɛ gain biara, me broni bɛ, ma menka no sɛ broni bɛka sɛ gain, mfasoɔ biara nni mpena twe mu. Mfasoɔ biara nni mpena twe mu. Ɛde additional cost ɛna ɛbɛka wo barima no ho. Nti sɛ wonya adaagye na wo ne wo yere tena ase nteaseɛ mu ne nneɛma kwan so a, te sɛ deɛ eh, na brada ɛka no, eh, ɛwɔ sɛ woba to ɔbaa no level. Nnora na yɛyɛ topic na yɛka na yɛ contemplate sɛ eh, yɛhwɛ mm, mmara, tumi ne nteaseɛ deɛ wɔ na ɛma awadeɛ gyina. Ne nyinaa, saa nneɛma wei nyinaa ɛsɛ wo apply wɔ awadeɛ no mu ne asetena no mu. Nti sɛdeɛ wo yere teɛ no, wo yere yɛ wo wo shadow. Wate aseɛ, wo yere yɛ wo shadow, wo wo sɛso. Wo kunu yɛ wo shadow, wo sɛso. Nti obi ne obi tumi ware tena ase ara duru baabi ɛɛ. Obi kura tumi ka sɛ, ah, wo nua ni anaa? Oh, naturally, ya na. Aine. Uh, truly, ya na ɔmo sew, ɔmo tumi sɛ. Aine. Ɛnam sɛ, yes, the, the way a mo tena, mo adwene yɛ baako, mo yɛ biribiara ɛbɔ mu ne adeade no, ɛnyini ɛkɔ saa mpɛmpɛnsoɔ no. Eh, sɛ woanyɛ careful na woma ewiase nneɛma ɛba w'akwan mu a, especially Ɛnnɛ social media aba yi, sɛ wotie nneɛma bebree wɔ social media a, wobɛyɛ nea ɛnni kwan sɛ yɛyɛ. Ɛno nti na meka sɛ obiara nyɛ ahwɛyiɛ because nneɛma a wotie da biara no, ɛbɛyɛ part of wo, ɛbɛ influence wo. Aha, because ɔse nipa mmienu bɛtumi anante a wɔn nyɛ adwene baako anaa? Nti da biara wo ne social media a wote so no, w'adwene bɛkɔ akɔdi hɔ na ɛno no bɛkyerɛ wo nea ɛyɛ. Nti eh, kakra a mɛka no adwuma. Mate Afia. Eh, meda ase na ma menkyea manager. Ma menkyea manager ansa na matoa so. Eh, me deɛ kakra a mewɔ ka ne sɛ ɛsi a ɛyɛ mmaa yɛnya agye ato mu sɛ ɛyɛ dɛn nya a mmarima no eh, woware a no matter how it is wo na wo se wo kunu sɛ ɔyɛ dɛn dɛn yɛkyɛ mu a me se yɛyi 100% si wɔ ɛmu eh, 2% na wɔn mfa wɔn yerenom akyi. Nti yɛ deɛ ya yagye ato mu sɛ mmaa yɛnhyɛ yɛn ho so. Wɔn kɔba a, wo deɛ yɛngye wɔn. Wɔn kɔba a, pɛ nsuo ma no na ɔndwale, ma no aduane na ɔndi na ɔmbɛda. Yɛ wo deɛ yɛnyɛ yɛnyɛ yɛn nyameso adwuma na yɛngyae ma wɔn na wɔnyɛ deɛ wɔbɛyɛ. Na sɛ wɔn wɔn wɔyɛ a, sɛ ɛbɛboa wɔn a, fine. Na yɛngyae deɛ aka nyinaa ma Nyankopɔn. Nyankopɔn na ɔbɛbu atɛn. Yɛ deɛ. Ɛnni kwan sɛ wo kunu kɔ a wo nso kɔ bi, daabi, ɔbaa, ɛnyɛ, ɛnyɛ animuonyam hyɛ mma yɛn, nti yɛngya wɔn na wɔn nkɔ na yɛntena fie na Nyankopɔn nhyira yɛn. Amen. Amen. Awareɛ yɛ adeɛ yɛ adwene mu nnɔrɔyɛ paa na yɛde ware. Issue bi wɔ esi ɔ, menim maame bi a ne kunu ɔyɛ sogya nipa ni o, na ɔso ɔkɔ asɔre adwuma o, maame yi tɛni akɔ asɔre saa akɔ yi afrɛ ne mpena ba abɛte hɔ. Afei deɛ maame yi agya na ayi wɔ hɔ, nsɛ nea ɔfrɛ no ɛyɛ barracks, nso ɔmo te barracks. Da no so nko ara na obegya n'adeɛ wɔ hɔ. Ɔɔ adadeɛ no nko ara, ɛna ɔsɛ ɔwɔ afa, ɔbaeɛ a ah, na esi amiko, wankasa. Ɔbaa papa no ɔpɛ ayi ɛɛ abɛnkwan paa. Papa no pɔ abɛnkwan ɛne fufuo ne nneɛma ne adeade krakye ne fifiri efiri no. Ɔbaa se ah ɛne na ɔne di na me meyɛ ɔdɛ yi na ɔde ɛdeɛ na bɛtia na ɔkɔ a me no na ɛbɛkɔ na ɔyɛ ya. At a point bɛrima no saa yi ne nyinaa te n'ani so. Ba no wuiɛ koraa nkyɛ ɛte n'ani so. Kɔ the way a maame no si handle ade no ɔno ahu sɛ wanyɛ no heihei o. But waa wohwɛ wo tirim nneɛma a ɛkɔ so ne wo yere aware no sɛ ɔyɛ good a nti sometimes ayɛ ana adeɛ bi asi a wohu sɛ biribi si a na wakɔko ntɔkwa biribi si a na wakɔ ɛnyɛ bia na ɛko ntɔkwa ebi wɔ sɛ ɔko ntɔkwa mm. ebi wɔ so a ɛyɛ din nti that time woanhu the application ɛhɔ na problem ne ba no sure aha bɛrima bi wɔ hɔ a ɔmpɛ sɛ abɔnten wobɛyɛ ne heihei nti wonya kɔyɛ ne heihei pɛ bɛte afa so nti ɔbaa bi ɔhu ne kuru hɔ hwem ɔkɔ fie a ɔbɛnwonwan dan ne ho saa ne yere nso sɛ mmɔ no wɔ so na ɔnwonwan nti yɛ ana adeɛ no duru hɔ a Hwɛ kwan a wode bɛfa so. Ebi wɔ hɔ koraa sɛ wokɔ panyin bi hɔ, adeɛ wei ne wei wei asi, wosusu sɛ menyɛ dɛn? Obetumi ama wo biribi. Ebi wɔ hɔ nso a ɛsɛ wo ara na wo handle, wofrɛ no. Movie bi sei, finally, a barima no wafa ne yere na ebi a lubo na ɔde no watra bɔda because ne ɔdɔ ne yere paa nti ɔde ɔbaa no atra bɔda na ɔkɔ hɔ. Ne yere sɛ ɔkɔfa nneɛma. That day na ɔbɛɛ no nneɛma no atra fa deɛ sɛ ɔkɔ lubo hɔ. Ɔkɔyɛ a ah Ne kunu ka de wura baabi na ɔkɔeɛ. Ɔkɔeɛ ne kunu de nsa to gay bi kɔn mu, ɔne no yɛyɛ ɔduru hɔ ɔse, ah darling! Wankasa o, hɔ a na ɔyii ne kunu nsa na ɔyi firii gay no hɔ se, go and get your own husband. Na ɔde ne kunu ɔse, darling let's go. Na ɔne no tenaa car mu na ɔbaeɛ. Barima yi, nati kɔ esi ne moma no afiri akɔ akɔhyɛ ha. Ɔkɔɛ wo deɛ ɔnyɛ ɔbaa de na ɔbɛsu guu no so. Bɛsu guu no so, bɛsu guu no so, ɛfiri hɔ afei deɛ wɔhyia ɔbaa koraa na ne to hɔ koraa wɔnhu no. Ɔnti issue biara wɔ kwan a yɛ tackle no, woanhu a ɛhɔ na yɛ a na ɛde problem no ɛba. Nti yɛ maa no ɔmo nhwɛ saa. Right, adwuma quick one, yɛawie ɛno yi deɛ ɛɛ ɔkyena Nkwansa MP di dwuma bi ɛwɔ Nkwansa NTI. Ɔmo yɛ amaneɛ deɛ ba nanso menim sɛ ɛyɛ Nkwansaman asɛm nti ɛyɛ adehia. Ɔse Russian Higher School of Economics in collaboration with Bono East Regional Educational Directorate under the auspices of the Minister for Special Initiative presents Educational Fair for SHS students and leavers Saturday 15th March nti no eh, Nkwansa nti anɔpa 8:30 nti ɛyɛ adehia This is part of uh, this is part of the in special initiative nnwuma no bi ɛno no and sɛ yɛwura gyekum ɔyɛ adeɛ na ɔde hyɛ aseɛ firi ɔno ani fie a it give us an indication sɛ daakye wɔ anim nti yɛn build on this yɛn leverage on this na yɛkɔ yɛn anim no, ne nneɛma biara, n'activities bi a ɔbɛyɛ no, yɛnhwɛ sɛ yɛbɛ lobby dodoɔ no ara ba ha because anyɛ hwee ɔkyena sɛ ahɔhoɔ koraa kakra bi ba a, anyɛ hwee obi yɛbɛba store bi abɛtɔ nsuo akɔ, obi bɛnya sika afiri mu, nti this is how we will Nti Saturday ɔkyena? Eh, saa na eh, flyer no a me mahunu no ɛreka. Mm. Okay. Alright. Ayi Monday soso yɛkɔ Nkran. Ɛyɛ nɔkorɛ. Sompa. Ɛnora wahu sɛ me na meyɛ announcement na meka sɛ yɛtiefoɔ mfa nkyɛ yɛ saa sɛ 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 yɛ news no ayɛ on and off twitwiri twitwiri kakra wom ɛnyɛ biribiara ɛyɛ new setup a yɛyɛ from Techiman to Kumasi to Tarkwa to Takoradi to Accra new changes bi a ɛreba no Ɛno nti na ɛma yɛhunu saa adeɛ no. But beginning Tuesday a ɛwɔ yɛn anim yi na biribiara da ne kwan mu a yɛawie a eh, biribiara bɛ nti yɛma atiefoɔ nhunu na wɔn nhyɛ no nso sɛ sesei FM no nso aba decoder no so. Nti obiara nscanne ne decoder. Wo scanne decoder no a TV no wobɛnya. Na wokɔ baabi a radio no wɔ no nso ɔn sɛ wofa remote no a ɛyɛ TV radio. Nti womia ɛno no so a. ɛbɛkɔ TV, womia a ɛbɛba radio, ɛɛ radio no. Radio no Sompa FM ɛwɔ so. Nti efi nnɛ ɛkɔ yi, wobɛtumi atie Sompa FM ɛwɔ radio no so. Wobɛtumi ahwɛ TV no nso. Yɛ programs ahodoɔ nyinaa, ɛfiri programs ɛyɛ no Kumase, ɛfiri programs ɛyɛ no Sunyani, programs ɛyɛ no Nkwansa, Nea yɛreba abɛyɛ no Techiman Tarkwa Takoradi no, ɛɛ, nea ɛsɛ ɛba TV so ma obiara hunu no, obiara bɛhunu. Nti no, nyɛ sɛ sompa no na ebia ɛɛ, nnansa yi deɛ wokye a wonnya. Ɛyɛ adwuma kakra na yɛyɛ wɔ ho. Na menim sɛ hwie bei benada na adwuma no asi. Biribiara bɛtɔ ne kwan mu dinn. Te sɛdeɛ anaa no yɛkɔ bie Kumase deɛ no ano no, saa na adekyeɛ nso yɛbɛkɔ akɔbie Nkran. One radio station, ɛna fam. Yɛahu bebree, yɛakyini nti yɛnim nea yɛreka firi sɛ menim obi a okita one radio station but management of radio station no sustaining radio station no koraa yɛ den. Ebi koraa ntumi mfa workers koraa a ɛwɔ sɛ ɔfa wɔn mo. Nea atumi afa so koraa mpo a sɛbio sɛbi ɛso akatua koraa mpo yɛ den ɛwɔ kwan bebree so. Enti sɛ wonya eh, parent company te sɛ Terra One Media na within a space of bɛyɛ bi a 3, 4 years sɛ ɔ expande ne base sei a, ɛkyerɛ ɔde eh, big brains a wɔyɛ behind the whole success a yɛhunu ɛno nti no eh, yɛmɔ Terra One Media mpanimfoɔ aba so because ɛnna fam because Ghana ha so far Ɛyɛ about 2 or 3 institutions pɛ ɛna wɔn wɔ multimedia. Meka multimedia nyɛ station bi a wɔn agye ato wɔn so sɛ wɔn yɛ multimedia no. Yɛka multimedia, media houses a ɛdɔɔso na ɛhyɛ ba nipa baako aseɛ no ɛna yɛka bom yɛfrɛ no multimedia. But ebinom agye ato wɔn ho so sɛ wɔn na ɛyɛ multimedia foɔ. Ghana ha yɛka sisi a, I think sɛ yɛbɛtumi aka bɛyɛ three. Baatere no koraa tuu ne ho ɔdene kakra, wɔn ho ɔdene. Baako ayɛ sɛ ɔno koraa ɔhinhim kakra. Nea ɔreba abɛka ho ama no ayɛ tere a ɔde force ba a ebia Nyame ma yɛn nyinaa nkwa a yɛbɛtumi abɛtu tuu no yɛ Terra One Media. The speed a Terra One Media ɛreba no ɛrehu, ano ɛden and we need to pray for them because yɛhia basa a mu ɔden, yɛhia adwene a mu ɔden na wɔbɛtumi adwen apagya nneɛma no a wɔn repagya no so eh, yɛmmɔ mpanimfoɔ aba so nti sɛ Nyame yɛ adom adekye kɔ bia Accra deɛ no ano wie a yɛatiefoɔ bɛhunu changes bebree titiri wɔ yɛ news, wɔ yɛ sports, wɔ yɛ morning show ahodoɔ no nyinaa so yɛbɛhunu changes bebree nti wɔn nya adagye na wɔn ntwɛn yɛ. Alright, ma me nna mo nyinaa ase na Nyame yɛ adom nso so a. Nti Accra no sɛ wobɛkɔ bi ɔho? Abawa deɛ wɔyɛ absent. Sɛ Accra no wobɛkɔ bi? Accra no medam. Accra no medam. Adwuma sɛ Accra wei deɛ wankɔ bi koraa ɔbɛyare. Dabi wa dabi wa yɛ yɛ busa yɛ no. Mɛteɛ no. Sɛ Accra no mekɔ bi ɔte. Ɔde Accra wei deɛ wankɔ bi koraa ɔbɛyare. Bible bɛbɔ dua. Because ɛnyɛ agodie but sɛdeɛ adwuma sɛdeɛ deɛ ɛka no nana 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 deɛ very analytical paa. There's by prayer sɛ obenya institutions ɔbɛsɔ ne mu na watia nneɛma bebree. Ɛɛ sɛdeɛ ɔka no even now koraa with the two now wɔn yɛ strong no when it comes to owning our own radio stations we have gone ahead of them. And wohwɛ yɛ yɛyi no so a yɛ yɛn fa urban no nko ara yɛba the grassroots so a yɛnya the grassroots level where somebody nti ɛyɛ leather grassroots naa kɔpem soro hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara nka mu ah which is very unusual. Obi yɛ hyɛ aseɛ wɔn hyɛ aseɛ firi Accra hɔ ara ansa na wɔn aba ba yɛ hyɛ aseɛ firi ana yɛ kɔɔyɛ ɛsɛ yɛate nipa n'ase. Na adeɛ baako a ma doctor meyɛ ma asɛm no me na mayɛ sɛ radio nka megyae ɛne ne yɛ adwuma sɛ me ne ne di nkɔm mehu sɛ ɛnyɛ mfasoɔ bi ne sika bi a yɛde radio pɛ because na na obi ayi bi so paa yɛkɔ Accra na obi ayi bi sɛ Kumasi radio station no nneɛma ɛsɛe wɔ hɔ ansa na yɛtu akɔ Ahwea no yɛtumi bie radio station 5. Wow. Nobody no businessman bia ni hɔ no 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 ɔnyɛ ɔbɛboa bɛyɛ and wohwɛ mu a na nka ɔwɔ ho kwan sɛ adeɛ no koraa nka offload ɔtɔn and it was millions of dollars but ɔsɛ no. Nti wohwɛ a nipa nya adwuma ayɛ nipa ɛfa wei so na watumi akɔ soro no yɛ adeɛ a ɛda n'akoma so paa. Na ebi ɔmɛki statement so dabi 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 wei deɛ menye ntom sɛ o yɛ hɔ akoraa ne yɛ build ya na obi ɛtumi yɛ adwuma na stations akɛseɛ akɛseɛ no ne outside foɔ no bɛfa no koraa no a. Ɛyɛ nkuranhyɛ na mese dabi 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 yɛbɛyɛ ama bi yɛabɛfa bi ebi nso bɛtena na wɔayɛ adwuma yɛnyɛ ne nyinaa mmom nti saa adeɛ no na mehwɛɛ wɔ n'akoma mu na mu nso okay this is the right place a because yɛnom bi no like nana wɔn nyinaa bɛdi adeɛ sɛ na yɛ ready yɛyɛ na ɛnyɛ mfa so yɛbɛnya nti a ɛyɛ the impact na yɛnya wɔ nipa so ɛne sɛ nimdeɛ no nyame de ama yɛnya baabi a at least obi bɛtia ti yɛ na ɛno na yɛmeyɛyɛ banka yɛyɛ aba na anka cash yi nka wowɔ hɔ anka wo sesa wadeɛ no ba nti it's not about the, the, the monetary aspect Ɛno nti no, adwuma eh, yɛbɛbɔ dɔkta aba so, yɛbɛbɔ mpanimfoɔ aba so, yɛbɛbɔ yɛn nyinaa ho aba so. Na sɛdeɛ waka no, menim sɛ after Monday, oh Monday deɛ surprises bebree wɔ hɔ. Mm. Monday deɛ adwuma, even to you, ɛyɛ paa nti na ɔka sɛ wobɛkɔ bi sɛ ah, adwuma wɔ honhom mu, wɔ honhom mu ayɛ bie pa because surprises bebree wɔ hɔ a Ghana bɛ shake ankasa. Efisɛ yɛ yɛatoto nneɛma a yɛreba. Names ne voices. Names correct. Ne deɛ na Eh, mɛka ɛbɛ na ɛbɛ surprise. Ɛbɛ surprise amanfoɔ a yaba sɛ yɛba abɛyɛ adwuma yaba sɛ ɛma sɛ yɛbɛtwam kɛkɛ. Yaba I like that. Ahaa. Ɛnti no obiara bɛyɛ proud sɛ ɔyɛ part of ɛyɛ eh, Tarawan Media. Efisɛ yɛyɛ sɛ yɛde so ɛnɛ ɛnɛ yɛ da bɛn? Ɛnɛ yɛ Friday. Ɛfiri nnɛ kɔpem Monday no surprises bebree wɔ mu. Aha yi ara nyinaa kɔ soro hɔ nyinaa obiara wɔ ne surprise obiara ɛwɔ surprise a wonya bi a sɛ ei mhm afei woba hɔ a ɔnanteɛ koraa sɛ nyɛ sɛ ɛne na mo deɛ yɛyɛ mpanimfoɔ na nka na yɛ mmerante berɛ mu no a ka yɛba koraa nka yɛnanteɛ bɛsesa because surprises me koraa mekɔ Accra over the weekend I was there yɛkɔyɛ ayi bi Me ba no koraa no doctor surprise me nka ɔmu ni girl kaka me yɛ fira toɔ koraa ne adeɛ nti menim sɛ surprises bebree wɔ mu nti yɛsrɛ atiefoɔ sɛ sɛdeɛ Nana kaeɛ no ɔmo ahu twitwiritwiri kakra but after Monday biribiara bɛyɛ streamlined nneɛma nyinaa bɛtɔ mu pɛpɛpɛpɛpɛ na yɛbɛhyɛ nkoransa bono animuonyam na bi aka Ghana so so ahu sɛ yɛfa adeɛ no Mpaninfoɔ se asan sɛ ɔfa adeɛ a ɔde kyerɛ. Meda ase. Na wo kɔɔ nkran no wo na wɔdeɛ wakɔ wakɔ wura studio hɔ. Yes. Yɛse Kumasi deɛ no koraa mma. Ah yes nkran. Wei san twa Kumasi Kumasi deɛ no a. Ah Kumasi deɛ akɔ mu. Obi sɔfoɔ bi yɛse ne studio. Aye. Ɔkɔ bubu yɛ bɛyɛ Kumasi deɛ no bi. Aye. Accra deɛ no twa no. Etwa no. Ɛna wohwɛ mu koraa so a premises no premises yɛ very cute promise eh premises. Na wohwɛ a wotumi sɛ nneɛma a ɛkɔ so no. Wei na yɛfrɛ no sɛ state of the art. Art, yes, state of the art. State of the art. Ah, Enti ɛyɛ nneɛma wɔn na mɛka sɛ surprises bebree wɔ hɔ. Adwuma surprise bebree wɔ hɔ na dog deɛ ɛ mahyia forces but ɔyɛ another force and Nyame ahyira no na megye di sɛ obiara sɛ ɔka ho biara Nyame ahyira no. So mo ne adwuma wɔn ne ayi ɔ Nana so so in fact moabɔ adwuma paa over the period no. M'ani koraa me monitor nneɛma and I believe sɛ Eh mo de nneɛma ɛkɔ another level wɔ Nkran ansa nti menim sɛ yɛnya ahyɛ ase yɛsrɛ Nyame adom ne n'ahummɔborɔ nko ara biribiara bɛyɛ kama. Meda ase. Alright, enti eh, ma yɛn na ɛyɛ brother Philip ase yie. Yɛbɛkɔ dwa so na yɛakɔ akɔtɔn adeɛ kakra nti mate asim deɛ a na ɔboɔ hɛba asoɛyɛ na mekɔ. Dr. Ɔboɔ se abibiduro hoi ɛkasa, ɔtutu nnubra no de nhahamma keka bom a na ɔde ayɛ aduro. Nti ne sɛ wo ti na ɛyɛ wo ya, eh, wowɔ pressure, wowɔ diabetes, eh, typhoid, afei wowɔ ɛnam nsanyare bi a, ɔboɔ hɔ na ɛsɛ wokɔ. Adehyeman plot number 91, annex no ɛwɔ Holland Bridge junction hɔ no, frɛ no 0249 761 508. Yikyerɛ Herbal Centre, Sɔfo Maame Esther na ɛda ano, ɔkaakaeɛ sɛ ɔde nnupa no aba. Ɛnnɛ yɛ Fiada, bɛtɔ nnuro no bi na wanya adagye atena fie eh, weekend yi mu ayɛ wo ho aduro. Ɛbɛboa papapapapa. Wɔde nnuro no nyinaa bɛgya abaawa Sarah wɔ yɛn adwuma mu. Kooko deɛ wom, ulcer deɛ wom, stroke deɛ wom, w'anum ato ntim nnidi wom. Na nea ɛwɔ mu a eh, akɔmkyene berɛ yi mu koraa wonya bi a ɛbɛboa wo paa ne sɛ, yikyerɛ special cream no wom, wosrasra bi na agyina so de bɔ mpaeɛ a, Ɛboa ma mpaeɛ no duru akyiri paa. Wada Roma, anɔpa yi wobɛfrɛ 0246 775319. Vibrant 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 oo vibrant vibrant se bra printing ho nneɛma biaa sɛ ɛyɛ large format printing, DTF printing, photocopy ahorow bɛn na wopɛ sɛ woyɛ fa kɔ na wɔnyɛ no kamakama ma wo. Deɛ ɛfɛ ne sɛ wokɔ na wɔaprinte nneɛma gu hɔ a asɛ sɛbi ɛde firi Nkran na ade aba fɛfɛfɛfɛfɛ ani da hɔ Nti nkwansamam ha nyinaa obiara nneɛma bi a ɔprinte no ɔde kɔ Vibrant. Adɛn na wo nso womfa wo deɛ nkɔ hɔ na wonkɔhwɛ printing mu printing? Wɔwɔ Edwam aborosan kɛseɛ so, mekyerɛ Old Market, wɔne NDC office no di animhwɛ. Room number 20 ɛna 21, ɛhɔ na wobɛkɔ no na nnipa gu hɔ pii, obiara printe n'adeɛ ɛsiane sɛ ɔyɛ adeɛ dodo. Frɛ no ɛ na ne no nni nkɔmmɔ, 0245 46. 3216. Divine Winners Company Limited wɔn na ɛfrɛfrɛ yɛ wɔ sɛ anɔpa yi eh, yɛbɛkɔ afuom nti yɛkɔ a yɛde Vital 05 na ɛkɔ aduro yi ano ɛnam ɛyɛ ma nnɔbaeɛ nyinaa ɛyɛ ma mmoa yɛn awuduro biara nnim ɛyɛ liquid eh, organic fertilizer aba dwa so. Ɛsɛ sɛ akuafoɔ no ani agye ho pa ara ma nnɔbaeɛ so dɔsɔɔ. Woyɛ kyingyefo a, wo deɛ w'afuo no one acre no, twa mu mmienu na fa ɛfa no fa Vital 05 na ɛfa no a aka no nso no, fa aduro nkaeɛ no a ɛwɔ dwa so no yɛ na wo ankasa wo na abɛba abɛtɔ airtime abɔ dawuro de ama Vital 05. Kɔ Francis Tawia hɔ Alpha and Omega wobɛnya bi ɔno abɔntwi asia ko hɔ wɔ asua no na ayerɛ dɛ agya sɛe 0243 852751. Cocoa master deɛ wa wo nim ɛyɛ 3A co capsules cocoa master no no na sɛ wo yam yɛ wo ya ɛɛ ɛnka ho wo ti ɛnka ho ɔno deɛ no deɛ nneɛma mmiɛnsa kooko paa baabi a ɛfifiri wo biara sɛ ɛte wo so bɛ mfie dodoɔ nie. Mpakyɛw hwehwɛ 3A cool capsules wo yam na ati mu 607. Nwomasua a ɛdi mu fapem yɛ Kwabis Educational Complex. Anɔpa yi wɔto nsa afrɛ wo sɛ tu mmirika na bra wɔn nkyɛn, wo ne wɔn mmɛdi nkitaho a ɛbɛma wo ba anya kwan akɔ adesua. Wɔn adesua no, ɛyɛ secondary school adesua, ɛte sɛ secondary school biara. Wɔkyerɛ General Art, Business, Home Economics ɛna General Science. Yɛgye Form One, Form Two ɛna Form Three. Woba transfer nso deɛ a, wo deɛ wo deɛ no koraa deɛ ɛɛhare kyɛre obiara deɛ. Yɛrekae wo sɛ, wɔn wɔ Nkwansa Techiman kwan no so, Magazine mu, Shalom hɔnom no ara ɛna wɔnom wɔ. 0248 87 6028. Who knows tomorrow ɛrefrɛ wo sɛ woanya ayie a bra na bɛgye bosea. Bosea no ɔma no hundred million kɔpem 200 million na ɔde ma wo a ɛɛ wowie ayie no a na de abɛto hɔ bɔkɔɔ. Ɛno akyi no wɔ ayie ho nneɛma sɛ wobɛkɔfa wo funu de no akɔ mortuary anaa wode no kɔ asieeɛ ne nyinaa wɔ kaa wɔ hɔ a ɛyɛ ambulance ɔde no bɛkɔ de no aba kamakama de ama wo. Ɔsan wɔ canopies ɛne nkonnwa nso so wɔ hɔ. Ɛno wobɛgye bi a wode kɔyɛ yie na wode aba asomdwoeɛ mu. Na nea ɛdɛ ne sɛ, ɔyɛ obi a wayɛ nneɛma nnidisoɔ nnidisoɔ kama. Sɛ wobɛgye nneɛma no a, sɛbi wontua sika bum biara, kakraa bi na wobɛtua. Enti ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛnnɛ Nkoansa kuroduam ha ne ne pɔtam bunu nhyia baabi a obiara yɛ ayie a, who knows tomorrow ɛna ɔbɛgye nneɛma kɔkɔyɛ. Wɔ Nkoransa Nkwaben. Frɛ no 0249 11 399. Tu mmirika na kɔ Nana One Collection anɔpa yi ara, ntaade mono ɔde aba, yɛnyɛ ayie T-shirt anaa yɛnyɛ T-shirt a wode bɛbɔ life biara, yɛnyɛ mfa ma wo a, Nana One Collection ɛbɛyɛ ne nyinaa ama wo. Nkwansa run about so baabi a Kofi Tom gyina no, ɛhɔnom pɛɛ, NPP foɔ nkyɛn, ɛɛ wodan wo ho a, baabi a wɔto dame no, ɛhɔnom pɛɛ. Frɛ no 053 266 3264. Berekum Star Senior High School na kyerɛ sɛ ɛɛ sukuu a Nkoransaman ne Bunu East nyinaa obiara ma ne baage so a ɔde n'ani kyerɛ no no. Sukuu yi baeɛ akyɛ, menim sɛ dodoɔ no ara nim no. Na wɔwɔ abakɔsɛm. Abakɔsɛm ne sɛ afe biara wɔsi no bɛba abɔnten no na wɔkuta 100%. Yɛyi schools mmaako mmaako 20 wɔ Ghana ha a, Star Senior High School ka ho bi. Wei deɛ ɛnyɛ me na mɛka, ɛsiane sɛ dodoɔ a wɔfiri Nkoranzaman mu ne Bunu Yisa kɔ no, wɔn ara na ɛdi adanseɛ. Nti ɔwofoɔ, momfa mo mma no nkɔe na ɛmmoa wɔn ne wɔn daakye. Woduru ɛyɛ Berekum a, bisa obiara sɛ wopɛ Star Senior High, wɔn bɛkyerɛ wo. Nti frɛ Madam Joyce wɔ 0243 643 251 anaa Mister Agyeman wɔ 0244 141 215. Yɛfiri Berekum reba yi deɛ, yɛnyina Kumsa Dom ase. Ɛhɔ na ɛyɛ Emmanuel Remedial Institute wɔ. Wɔkyerɛ sɛ General Science, General Art, Home Economics, Agric, Visual Arts ɛna Technical. Wɔreka abom akyerɛ wo adeɛ na ade akɔ akɔtwerɛ wo asi. Wobɛpaase kama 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 kama. 0247 66 0221. Wo ne wɔn nni nkɔmmɔ. St. Mark Natural Health Clinic, St. Mark foɔ se yɛmfa nto w'anim sɛ yareɛ no ɛhenfa na ɛwɔ, woakyini akyɛ, woapem so apem so apem so a nanso so deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ, ɛneɛ brɛ, woba a wɔbɛtwa wo scan, afei baabi a ɛsɛ yɛde wo kɔ na yɛhwɛ hu yareɛ no pɔtee a ɛhaw no, wɔn de wo bɛwurawura baabiara na wɔhu yareɛ no a wɔama wo aduro. Nti nnɛ yi sɛ wo sisi na ɛyɛ wo ya, sɛ wɔ typhoid, afei wowɔ diabetes, wo kidney no problem wɔ ho, mmaa, ɔbaa, bɛrima, moakyina akyɛ, awoɔ na mohwehwɛ, moakyina baabi a w'anidasoɔ wɔ yɛ St. Mark Natural Health Clinic. Wɔwɔ New Market Nkoransa ha, na baabi a Desmond aborosan no, aborosan no mu pɛɛ na obutu. Frɛ no 0592 928 786. Ɛnnɛ yɛ Fiada, ɛnkyɛ biara na yɛasi Homeda mu. Bɔgyebɔ Ventures sɛ bra bɛgye sika. Ɛyɛ sika no obi na ɛde ama no na wokɔyi anaasɛ wo nso na wode kɔ ma ne bank a. Ɛɛ yɛbɛkɔ akɔdidi na adidie fie deɛ ɛno ara ne Perfect Kitchen and Pub. Na da biara meka sɛ ɛɛ hɔ no fie aduane na wɔyɛ. Sɛbi wobɛdidi na adeɛ bɛkye na sɛbi deɛ wodiiɛ no nyinaa no wofi aguo. Wodiiɛ no wo ankasa wotumi sɛ wo bo fono. Daabi, Perfect Kitchen nte saa. Nti dodoɔ no a wɔadidi hɔ no di adanseɛ ka sɛ Perfect deɛ wɔyɛ fie aduane. Jollof rice, fried rice, indomie, fufuo, banku, aduane biara wokɔ a wo nsa bɛtumi aka bi. Na wokɔ a Wɔ pap no nso so wɔ hɔ. Kakra na wopɛ sɛ wonom, sɛdeɛ ɛ ɛ ano ɔden deɛ ano nyɛ den ne nyinaa bi wɔ hɔ. Wonom a woatumi de woadidi. Na wɔyɛ adwuma firi Monday kɔpem Sunday. Anɔpa nnɔnwɔtwe na wɔatena ase ɛɛ dubaako na wɔde aba awieeɛ. Nti hyɛ no nso sɛ Y junction no so hɔ ara, wofiri Old Magazine hɔ ɛbɛ abɛhyia mu wɔ junction no so no, ɛhɔ na wɔwɔ. Wobɛfrɛ no a ɛyɛ 025 60 31 901. Afei. Um, clinic deɛ ɛɛ abusua abu abu sɛ etwa Ghana ha seesei a yɛrekasa yi. Nanso papa a ɛwɔ mu no ɛho asɛm na meka ɛno yɛ 21st clinic. 21st clinic nkoa ne clinic a Onyame adom ne din a ɛboro din nyinaa so ɛwɔ clinic ayaresa mu. Na nɔkwasɛm ne sɛ Nkwansafoɔ ne Ghanafoɔ mo ne madansefoɔ ɛfiri sɛ 21st clinic sa yadeɛ tu aseɛ ntini mu yadeɛ 0540 311 311. Yɛrekɔ na taabea na mede regya wo sɛ naawɔtwe yi sɛ wowɔ problem ne nyinaa ne sɛ sɛ ebia wontumi nnidi yie afei wo honam baabi yɛ wo ya honam twetwe twetwe a w'aduro yɛ taabea taabea Herbalfoɔ aduro a wɔde aba nyinaa yɛ aduro a ɛbɔ adwuma yie papaapa. Nti wo a wontumi nnidie, woyɛ ɔbarima, mpam agorɔ, woayɛ mmerɛ, ne nyinaa no wobɛhwehwɛ taabea na atumi aboa wo. Na taabea yi wokɔ baabi a yɛtɔn aduro biara a ebi wɔ hɔ. Wokɔ Emusefa, Aduagyei, Aduanaba Pharmacy ɛna afei Asomafo. Wo deɛ wose wohwehwɛ taabea. Sɛdeɛ yareɛ no si teɛ biara, wononom taabea baako, mmienu, mmiɛnsa a, wotumi sɛ yes, woanom aduro. Taabea aboa amanfoɔ bebree wɔ akwannuasa mu. Nti nnɛ yi sɛ wotie me a, wobɛfrɛ 0243 6868 61 na woanom taabea na atumi aboa wo ama wo yareɛ no nyinaa ase. Nyame yɛ adom a, Eh, Monday yɛbɛkɔ Nkran na yɛde deɛ ɛwɔ hɔ nyinaa de abrɛ mo. Na ɛno akyi no, sɛdeɛ yɛadi nkan abɔ mo amaneɛ no, sɛ firi Tuesday ɛkɔ no, yɛn news no, wobɛtete voices ahoroɔ bebree ɛwɔ mu a wobɛhu sɛ yes, eh, Sompa no, yɛka sɛ yɛabɔ o yɛabɔ a, na kyerɛ sɛ akyinnye biara ɛnni ho. Ɛnti, eh, maame nkyia eh, me yɔnko baako, Evangelist Kosame. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yes, nokorɛ. Evangelist Kosame, ɔno nso retie. Kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛretie Sompa no, ɔno nso ɔtie ɛwɔ ɛyɛ dɔn ɔno no ɔte Dɔnkorɔ Nkwanta san te Salam kurom. Nti ɔwɔ baabi mmienu. Nti worehwɛ no ha no wanhu no a, wokɔ ha a wobɛnya no. Nti Evangelist Kosame, ɛɛ mema wo good morning, good morning. Ɛna me ara me maame Maa Julie nso so wɔ Brɛman. Eh, menim sɛ biribiara ɛrekɔ so yie paa. Yɛkɔ, yɛkɔ, yɛasɔre. Abrame, what's it?